Ifo a. Wɔfo nsuo bɛma kontonkyibu ohia kuma nana. Walande full landing. Ɔno so mentumi nhu sɛ yɛmfrɛ no tɔda bi a yɛmfrɛ no fada. Yɛmfa Roman no nso so because ɔntumi anyɛ Roman fada. Nti yɛfrɛ no fada nso nkɛyɛ. Ah, bɛma wo su kantankranka ma wo nni ba. Ah, deɛ ɛha adwene ne sɛ ma wo nkwadaa ne nni no. Ɛno nko ara na ɛha adwene. Ah, ɔno so aba. Ah, katakyɛ bɛma apa from ɔtafiri gya. Ɔso adɔtɔ ahum ne ahahen ɔte anankaduro fɛntɛmfrɛ bɛma. Tete piripi kɔdwo. Betwani fɛdɛ fɛnwono fɛdɛ nwono. Me so malande. Yɛahyɛ dwumadie no ase ara no no. Ah, mpaeɛ no yɛbɔ no dɛm ne aba ha. Ah, nti na yɛwɔ hɔ no no. Ah, ayere o. Agyiramoa mma ne nkura mma. Ɔsi nkura mmra, mommra menkɔdi agorɔ no, ɛnɛ deɛ agorɔ no bɛyɛ dɛ akyɛ daa. Ɔte hwɛɛ sɛ maame atufo a, yɛsɛ maame atuafo o. Ɔho. Agyinamoa na ɔrepie no, ɛna ɔbɔ mpaeɛ sɛ Awurade, mesrɛ wo ɛnɛ mekɔ yi, ma me daadaa aduane. Ɛna akura so ɔrepie akɔdidi no ɔsɛ ɔdɛɛfoɔ wadaworoma o agya nyame dɛɛfoɔ a ɔhwɛ nnipa ne mmoa nyinaa so agya mede me kra hyɛ wo nsa o agya ma me nkɔ nsohwem ah, obi abɔ no mpa yi awie ai ɔkra so ɔpie ɔne akura sarara ɔnom abɔ mpu ne mpu ai na hyiam Akure dwane speed ɔkra so dwane paa na akure dwane no ɔkra ɛkyɛsi akura no asɛm a ɔka sɛ awurade ma me daadaa aduane ma me daadaa aduane kyerɛ sɛ wɔma akura no nyɛ no aduane dɔhwere no mu ɛna akura so dwane na ɔnso sɛ awurade mfa me nkɔ nsohwɛm mfa me nkɔ nsohwɛm Ɛna yɛbisa sɛ, hwan na Nyankopɔn ɔbɛtie no mpaebɔ? Uh, ne tie mu ara sɛ wo a bɛyere wo ho akura wo yere wo ho a you can escape ɔkra so yere ne ho a ne nsa bɛka kura enti ɛtɔ da bi a Nyame wɔto yɛ yerem. Wo a bɛyere wo ho. Wotena faako de wo nsa hyɛ ɔdam nifa mu a, sɛ Awurade mmoa me a, me nua meka kyerɛ wo sɛ Nyame wɔnka banku ngu so, ɛmfa beans ngu so, mfa nkurumankwa nka ho, ɛmfa mmɛsi w'anim sɛ di soa mpa nni. Hmm. Na saa ne Nyame hwɛ nipa. Hmm. Yesu kyerɛɛ asuafoɔ no mpaebɔ no, ɔse, Awurade, ma yɛn daa daa aduane. Nso wɔyɛ aduane ho adwuma. Wo deɛ tena hɔ. Hmm. Na wobɔ mpaeɛ sɛ Nyame ma ɔbaa nware a, na kyerɛ sɛ woyɛ apɔn adwuma yi wobɛkɔ wobie wo pono a ne Nyame abɔ ɔbaa powder na ɔda wo mpa so hwɛ wo. Aboa toriwa. Hmm. Gye sɛ ɔyɛ adwuma. Ɛna meka kyerɛ wɔ. Enti akura ne ɔkra no, deɛ ɔbɛyere ne ho biara, nkunim bɛyɛ ne dea. Mm. Dam na ɔte. Ɛnɛ yɛ Buronya bosome ɛtɔ so enum ne da ɛtɔ so nan. Bosome baako pɛpɛɛpɛ ne nnɛ ɛna yɛhyɛ adwuma aseɛ. Nɔnso abɔ apa ho simma du. Mmom, asɛm a abɛtɔ dwa ne sɛ former boxer, boxer Mike Tyson, uh, ɔse ne babaa, ne first born, bɛsi na wɔnwaree. Abaayewa no yɛ virgin. Na ɛteetee no sɛ ne ba no nya ekunu. Nti barima bi a bɛba forward sɛ wobɛware ne yere no nyɛ kantan cross o. Ne ba no sorry sɛ wobɛware ne ba no no ɔma wo ten million dollars. Ah. Sumpa 93.1. Sɔfo so wobɛkɔ. Sɔfo kama obi ante bi wo so wobɛkɔ. Katakyɛ bɛma. Asɔfo, wo gyidie nsi pi anaa? Nana wadaworo ma sɛ ɔmaka ɔsɛ wobusa mi me nua baako wɔ nwale. Ah, wo sɛ wobɛkɔ? Mesi ɛbɛkɔ. Wo ne hwan? Nana me ne me nua na ɛbɛkɔ. Ɔsɔfo hwɛ sɛ wohwɛ na wo gyidie nsi pi a. O dabi hwɛ yɛ yɛ ne wo nɛteɛ aha ne yɛne wo bɛhyia yɛ o. Ɛna wo so woyɛ sɔfo yɛne ankasa koraa so wahyɛ asɔfo taadeɛ na wogyina mu daadaa wo nsa ne to nwom menhunu da. Gyidie. Saa de no kora mato nsa frɛ oh. sɛ ɔmmra. Gyidie gyidie ɛna tie masa tie deɛ meka no yie. Gyidie ne yɛde gyidi sɛ mpapa ni. So ate ɔno maame hyia na ani hɔ. Mm. W'ani frɛ deɛ ne yɛ sɛ wo papa ni na wafrɛ no papa. Mm. Nti gyidie ne yɛde ahunu yɛ papa. Na nyɛ sɛ bi a adansedie. Hmm. Nana wode kyerɛ me kɔ na menkɔ na mpɛ sɛ mekɔ mekɔ me nua wɔdi m'akyi ɔnwale wadaworo ma. Hwɛ ewiase nneɛma nketenkete ne yɛde sɔ nipa gyidie hwɛ o hmm. Asɛm oyi a meka yi. Ah! Oh yeah, ɛyɛ ɛyɛ real ɛyɛ ɛ story o. Mike Tyson ne babaa no ɔso wa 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 wayeyere sɛ ne papa pɛpɛɛpɛ o. Na nka ma yɛn a yɛmfa kwate bi ato yɛn ho so nka yɛn na wa wo asɛm bi ada akɔ sɔfo sɔfo yɛn yɛn nkora yɛn yɛn nkora wɔ afidie yi so oyiri ti oyiri oyiri tiɛ o. Sɔfo yi mɛsrɛ wo mɛsrɛ wo dabi sɔfo in fact wei deɛ kase bi a efu ne mu maa nwene ho. Nana mi si mi yɛ bɛ kɔ hɔ a. Ɔ dabi dabi wa ɔ dabi dabi ɛno kura deɛ sɛ sɛ mɛ ba sɛ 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 wɔka sɛ wɔka sɛ yɛ bɛ kɔ hɔ a ɛne yɛ saa deɛ nka ho bɛyɛ mi ho akyɛn sɛ wɔka sɛ wɔka sɛ wo a bɛ kɔ hɔ wɔsɛ mɛ kɔ hɔ. Mi si mɛ kɔ hɔ. O nana sɛ mɛ kɔ hɔ no ma sɛ mi wa dawuro ma sɛ mi kɔ ka sɛ mi kɔ hɔ. Na nka nka yɛrɛ wokɔ hwɛ no. Mi nwi a. Nka akɔ yɛ dɛ. Wokɔ US. Wokɔ US akɔhwɛ no. Na me menkɔ saa awadeɛ ma me nua no. Atiefoɔ mu ntie bi. Atiefoɔ sɛ mo. Hmm, hwɛ atiefoɔ yɛ a motie Sompa 93.1 ɛbɔ na ɔtwe yɛde mobɛkɔ TV so na mɛka kyɛ ho sɛ da biara sɛ mu meka radio so hwɛ Asɛm bi a ebepue ma no wɔ radio so no, me me diagnose nneɛma yie paa o. Hwɛ, mese nipa a wapaase sika sɔhwɛ, ɔno na mebu no papapapapa. Nipa a yɛde sika to no ayerem, yɛde sika to no akyerɛ, na watumi apaase sika sɔhwɛ no, I highly respect that person. Ɔn sɛ sɛsi a sika sɔhwɛ sɔfo wantumi ampaase. Mebɔ 10 million dollars so sɛsi a ɔn sɛ wafei ni. Mɛho afɔ katakyɛw. In fact, sɛ nyɛ adwuma paa ne aba nka mɛsrɛ kwan. Ah, because aba adwuma. Dabi asɛm na ase wɔ bi a ɔwɔ dɛm ha o. Ɛtumi yɛ papapapapa. Abla wo yere tie o. Sɛ mɛkɔ sika ne nti. Oh, na obi sɛ ɔpɛ na. Na ɔmpɛ sɛ. Ɛnyɛ pɛ ho asɛm na yɛka. Oh, masa stop. Mark Tyson se. Katakyɛw se Mark Tyson se sɛn. Ah, wo se ne ba ba. Aha, wo wa wo abɛ wa wa. $10 million. Oh, dabi. Yɛbɛkɔ hɔ, mbɛkɔ hɔ. Waka no bebree. Be specific. Na na baabi agye ma no akɔsi deɛ. Me na megye wa no. Dabi, deɛ woka deɛ sɛ deɛ obiara bɛka sɛ na mesi mekɔpɛ no. Wei deɛ ɔse yɛbɛkɔ hɔ. Mesi yɛbɛkɔ hɔ. Menim nipa ko a ɔne ne bɛkɔ. Dabi dabi dabi, wɔse mɛkɔ hɔ. First, mpanyinfoɔ mo ma yɛ ma play back. Mpanyinfoɔ mɛ ka asɛm ni wiye no asɛm a ɔka yɛn sɛ wɔka wɔka sɛ yɛbɛkɔ hɔ. Ah, wɔsi mɛ kɔ hɔ. Oh. Tie tie. Ni yɛ bɛ kɔ hɔ kura de o kɔ ka yɛ dɛ. Ni nua wa ni nua nana ya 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 wa yɛrɛ yɛ kɛ yɛ nim nipa ne yɛ ne de kasa jai. Mi na mi nua no. Oh, o nye wudi. Mese mi na mi nua no. Mi na mi nua no mese jai. Jai. Sika ne baa mu no. Sika ne baa na afidie na yi no. Sika na ba mu Sika no kura no mpie studio ha. Mpie kura studio ha. Ankyɛ yo. Ankyɛ pa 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 Ghana fo kyɛw. Pa Ghana fo kyɛw. $10 million. Ɛyɛ bɛ yɛ meya sɛ na $10 million nyɛ sika ketewa o. Na sika ketewa dabi o. Na sika ketewa dabi o. Asɛm a yɛ ka no mo yɛ ka ni o. Ɛnna gye tum sɛ ampa mi ka saa. O masa na mesi yɛ bɛ kɔ hɔ. Ahɔ ne mpa de papa. Wɔne wɔn ɛkɔ. Wɔne wɔn ɛkɔ. Wɔne ne nua. Ano ka so afei de wɔne mi. Yɛ ɔka so kuta adwene kɛseɛ sɛ waboa sika ne ba mu na fidie na yi no. Sɛ ɔsɛ mɛkɔ hɔ. Ɔsɛ yɛ bɛkɔ na na ɔda no ma. Sika deɛ yɛ. Ɔsɛ yɛ bɛkɔ. Bɛkɔ. Yɛbɛyɛ. Nana wɔdaworo ma. Ɔhene yere. Ɔhene yere. Dabi dabi. Ɔn ɔn. Hwɛ. Tie. Na yɛ na ɔka yɛ na ɔpɛ sɛ ɔka no. Wo na wakɔka w'asɛm wo ne yɛka bi. Ɛnkasa. Mesi yɛ bɛ kɔ. Yɛyɛ adwuma o. Woyɛ adwuma sɛ. Yɛyɛ adwuma o. Oh, masa. Wama sika wɔ ayi. Ɛyi mi sɛsɛ. Ah, kwate bia wɔ sika. Sika paa enya maa yɛ. Sika enya maa yɛ. Nana, wɔsɔ di ahomakye ɔba ha, enye sika ntira yi nyinaa ɛbrɛ. Ɛyi, ɛnti gye tum sɛ. Ɛnti gye tum sɛ. Ɛnti sɛ mesi yɛ bɛ kɔ hɔ nom. Wɔn ne hwan? Wo kura dɛ, wo kura dɛ. Ɔne ne nua bɛ kɔ. Nana o de kyerɛ mi. Ɛkɔ ano mɛ kɔ hɔ. Wogye ho mi na. Wogye ho mi na. Ade papa bɛ fie sɛ yɛ mu tugu. Ade wɔ fie oye. Ade wɔ fie ye. Meti wei na obi afrɛ m na ɔsɛ odiifoɔ ɔka atantan wei bɛgye bɛns mu no da mu a ɛtika me nkɔ. Ɛmɛ yɛ advert bi a ɛde na woyɛ yi. Nana wɔda wo passport kura ihu baabi ɛda o nso sɛ wobɛkɔ wobɛkɔ na ne wobɛde na wakɔ. Ɔba deɛ ɔba bɛfa me. Okay nti abusuafoɔ Mike Tyson asɛm a wɔde ato dwa. N'ase wɔ ha. Mike Tyson ase wɔ ha. Yɛ a na yɛ keka keka no sɛ santini kɔ ware anwonani a ɛsɛ kwaa no wa nso ɔkɔ aburokyire no wɔde buroni ba abaade a ee asɛm ɛsɛ na deɛ mo awie wase yɛ buroni na ɔsrɛsrɛ so ahono na aburokyire Kwame Nkrumah ware Egypt, obi anka hwee. Bushi aware Naamɔkɔ, obi anka hwee, Nkrani. Ah. Afei deɛ. Ɔsɔ ayɛ ɔte ahwe. Wabɔ fam. Mactasin asew. Dabi sɔfo hwɛ o ma sika no huna wo ntɛm dodo. O ma sika no o ma sika no. $10 million $10 million ɛnyɛ sika ketewa o. Wɔpɛ sika sakatuma bomi sanam sankwana sanam ɛna ayɛ ɔsaa no. Ate de bia meka kyɛw. Despite bɛyi a ɔkɔfa young gay ne ne wale yi. O san bɛyɛ kwam despite ase o. Asɛm yi na kàmi sɛ despite ba bɔ yi a ɔkɔ wale gay gay sɛ sɛ bi o ne papa ni bi sa sɛ. Wọ́n wale nti sase mu okura deɛ nkɛm. Ah wasa wale. What are you talking about? Ah mi kàmi sɛ sɛ. Wọ́n wale nti nkɛ bi koraa. Yɛ ka yɛ ka ba. Dabi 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 wọ́n wale. Òfin mpadeɛ ni wọ́n nya no. Ti don't go there. Hwɛ ayi despite boy na ɔware ne ba no ɔno nso n'akyi wɔ bi o. Ayi hwɛ. Efi a ɔmo kɔ efi a ɔmo kɔ yɛ ayi ne wɔ mu no ne nkorɔfoɔ fie no wobɛtumi apake cars bɛyɛ 250 wɔ hɔ. Hwɛ sika kɔ sika mu. Na ɔka sɛ hia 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 kuturu yi tie. Dabi dabi yɛn fa bɔ ɔmo bɔ. Ayi akoa bi ne ne nhwɛ so ni kasa ɔsɛ yi. Hɔn na ɛbɛ poɔ. Hɔn na ɛbɛ poɔ. Sika deɛ katakyɛ ɔbɛrima koraa se sɛ wonni sika sɛbeɛ sɛ ɔsɛbeɛ korɔ ntɔ. Ɔsi yɛ pɔn yɛ bɛ kɔ fie. Yɛ pɔn yɛ bɛ kɔ fie. Sika deɛ ɛyɛ. Ɛnam si yɛ pɔn yɛ bɛ kɔ fie. Ebu sɛ sokuro kɔ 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 ne. N'agye si asɔfo yi sɛ ɔba wale mienu. Ɔba wale mienu ne si ne Mike Tyson ɛna ne yere nso asɛm so wɔ. Okay. Na na sɛ mi kura sɛ mi si mɛ wale na ɛyɛ mi tuma wale mienu. Ye. Agye agu. Agye agu. Ɛtiɛfoɔ. Asɛm na ɔda hɔ. Eyi na ɔkyerɛ do. Ɔde asi. Yɛsi. Ɛyɛ wɔ bɛrima. Wɔ bɛrima mu. Tyson ase. Masa nana kasa nkasa. Mi na ɔdi mi wa gulɔ no. Nso akɔtɔ amina mu. Sɔfo paa yɛ kɛse. Eyi na ɔkyerɛ do. Ɔ sɛ edurum na bi a Yesu twe aba ehunahuna mu ebi ni kasa ni Yesu twe aba na dabi o. Ɔ sɛ eduru bere bi a ɔ sɛ wokyerɛ wo scripture power. Ɔ ne mekyerɛ ɔ sɛ meka sɛ yɛbɛkɔ hɔ asɛm ɔso mama nana kora ɛka bi sɛ meme sɛ mɛkɔ. Sɛ deɛ wode asi. Sɛ wɔasosɔ so a anka nana kɔ. Ɔ sɛ sɛ deɛ wode asi nti ɛnkasa. Wode asi sɛ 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 no wode asi sɛ wobɛtumi awale mmienu. Asɔfoɔ no dodoɔ no awale more than two. Yaba Sumpa 93.1. Nana. Sika deɛ yɛ. Yɛbɛka sɛ sika nyɛ bi a wɔboa. Sɔfo mma a wɔn kɔ asɔre sisi obi anwale two because mo leader ɔwale two. Wɔn na wo preach akyerɛ mi nsɔre ma. Wɔn de nɔmba kan ho ɔyà mi nfa ma wo. Nana sɛ ma ka kyerɛ sɛ o de mi kɔ a. O dabi o de nyame na mi de o mɛ se nɔmba kan ho mi nfa nɔmba na ma. Ɛni di nfa nɔmba na ma. Sɔfo yere. Na nyame adu na sɛ ababaawa yɛ bɛ wɔ ne mfe ne ntasa yɛ adwuma a mɛtumi ada fie bɛ bosomi nan na me megye ma ho me nko a. Ɔda bi dabi sɛ sɛ deɛ wosɛ wa wode yɛ yɛ wo ho wa de fɔre. Ɔsɛ na na ɔnkɔ dɛ gya. Ah wa wa so de fɔre. Yɛ kyɛ wo. Ipa no na ɛdɛ paa. Sompa 93.1. Okay. Abusuafoɔ mo ma yɛnkɔ yɛn anim tɛntɛntɛntɛm. Ah, sika so ntudua no no. Ah, sika sɔhwɛ deɛ ɔbɛ paase no. Wo na wapaase nsɔhwɛ kɛseɛ paa. Deɛ ɔbɛ paase sika sɔhwɛ no, ɔno wapaase nsɔhwɛ kɛseɛ papapapapapa. Sika yɛde gyaw na wotumi hwɛ so aa. Yɛbɔɔ so aa sɛ fa bra no aa. Na sika no, Nyame na ɛbɔɔ sika na nneɛma bi wɔ hɔ nom a megye di sɛ bonsam na ɛde hyɛɛ mu. Me na meka kyerɛ wo. Hwɛ! Wo deɛ obi sika wɔ hɔ nom a, haa, ɛda hɔ a, wofa tafere sɛ gona. First, second, third day. Na nipa no bɛbisa ne sika. Asɛm a meka me nkwadaa yi a me ne wɔn wɔ dan mu ha yi, wɔn nyinaa nim. Sika twi fa wo a, sika wase sika fa so ɛte sɛ deɛ train afa so. Train wase sika nka ɔde kɔgye dwom apata. Ah, me yɔnko bi yɛ hot. Wɔse, ei, ɛno a mefrɛ wo a woamfa no, me maame se ne sika no wɔgye o. Na ɔse sika bɛ, ah, ne sika na mede maa wɔ. Ei, ɔse da bɛn? Wɔse hwɛ, wɔde kɔgye dwom apata na pata wura no se onipa bi aba ho nti sɛ wamfa ne sika no amma kyena a, ne nsa nka. Ama me maame ani abere. Yee! Ɔkɔ nkɔ, ɔbɛ mma. Na sɛ sika mfa wo so paa ma yɛntaataa wo da a, Ah, agya kɔ wura bɛrima yɛ a ɔwɔ sepɛ buo kurom madamfo akɔ wura car dealer. Hmm. Ɔsɛ wo mmoro nsa nyera ada na yɛ ka kɔwe nsa afo ase meka ho. Ɔsɛ wo a waboro nsa ayera pɛn no. Anaa wo a wawe nsa ama wo sɛn hɔ a woto ɛka fam no. Aha, wo no ɔsɛ wo kotodwe anaasɛ wo nsa wo nsa teɛ ɛtra wo kotodwe a ɔsɛ aha. Anaa Wo deɛ da koro mede ne bɛba ha. Anaa wohu wohu safo wodan safo a ɛkwan no. Ah. Ɛno nso yɛ na gesi. Ɔsɛ wo nwe nsa nyera yɛ ase ma mɛwe nsa. Wo yera paa wɔsɛ kaa kaa wɔn a de kɔ bɛ pake yɛ. Wa pɛ wɔn hunu baabi yɛ pake no. Afei wɔne maame bi hyia ntɛm wɔsɛ ah Mr. Kowi a wo na mepɛ wo yi o. Na adɛn na moyɛ saa? Mode mo kaa bɛsi me container yi anim paa firi anɔpa mayɛ a memmie me sɔɔ koraa adɛn na moyɛ saa? Sompa 93.1. Wɔsɛ ah agya fitafoɔ yi paa yɛ nkwaseafoɔ enti wosɔ wo container no anim hɔnom de kaa no bɛsi yɛ wɔsɛ ah bɛsene kɔhwɛ bɛsene kɔhwɛ me mefɛre wo paa bɛsene kɔhwɛ wɔka na no tu bukom wɔde wɔn korɛ pɛ kaa no siaa wɔsi ɛno ne yɛfrɛ no borɔ na wo borɔ fɛkyerɛ fɛkyerɛ na wo boro na ɛɛ wokɔka aduane yɛsi gya so gu a wei wei yɛ borɔ Sompa 93.1. Enti. Sɛ nka wei ne koraa no nka yɛ pɔn a nka ohun chambers na nka ɔno nka ne bɔkɔɔ. Oo ɔmo no wonya ama asɛm wei ntwam. Ayo okay. Asɛm no sɛ. Ah mmom nka saa na ɛsɛ ba. Na nka ohun kyɛ. Wɔfa. Ɔmo amanfoɔ na text text message ɛba ma. Wɔsɛ wɔfa. Ayi na na aka na me wɔ na me wɔ interest. Na me wɔ interest but na ɛyɛ ɛyi program so ntoma ntumi anka nti. Ntoma nka. Na nka ayɛ fɛ. Fama. Na sɛbe wodi dɔm anim o. Sɛ me ma ɔnim anim. Wodi dɔm anim. Adeɛ bia nso adanseɛ bɛ mu ayɛ a na ɛyɛ. Adeɛ bia adanseɛ bɛ mu yɛ. Ɔsɛ nka wo bɛka. Ɔyɛ sɛ ɔkɔ fa ma mi de mi gya mi nua mi gya mi nua. Bebe obu asɛm na fa. Asɛm no wagya gye awie dada o. Asɛm de waka wie. Nti wa wa woka ho asɛm bi awie. Waka wie na sɛ. Dabi waka wie. Sɛsɛ deɛ adi ho adanseɛ sɛ ɔno na di nka kɔ. Ɛsɛ ano ntwa nsi akyiri. Dabi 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 sɛsɛ deɛ ɔno deɛ wafa. Wɔso ɔtumi ɔtumi wale mmienu. Ɛna me mekyerɛ sɛ ɔno ɔda dɔm ano. Tia na ɔne me challenge a wɔnyae. Ɔda ɔbɔ yi kwankwa lobi. Me me mɔ kwankwa lobi. Silipi. Wo deɛ mfa nwadawada. Me deɛ hwɛ, me ankasa woyɛ nokwafoɔ nti, wo deɛ siripi sɛ ade no. In fact, hwɛ $10 million a yɛka no, me koraa me na me host program yi nti, meka biribi ɛnyɛ yie. Nti mesrɛ wo, wo deɛ siripi, ada ɛsɛ asɔfo bi ware tu. Nana nyɛ me na mepɛ o. Ah, yɛ mɛka wie no, wo nua no wafrɛ. Wo nua no wafrɛ wo aka kyerɛ wo sɛ wanya ebi kura wo nua no wanya baa no bi a wonim. Oh nana sɛ me ne teɛ me fie na teɛ. Wo fie no wɔteɛ nti nti onya ɔbaa no bi ada no abɛhunu ebi a nnora kora wanya bi. Nana sɛ sɛ yɛ girl no yɛ hu no edi sɛ bi a woka ne afrɛ na me so mabɔ me nua no amane manya ɔbaa no bi o na wɔ sɛ wo me kora manya bi a. Na ɔbisa sɛ ɔwɔ hene. Ɛna gye a mɛgye ho ama no no. Sompa 93.1. Nokorɛ ho. Sikani ba me fie o. Ɛne ɛgye ho fa prɛko ɛ. Wote wiase a nokorɛ hwɛ nokorɛ woka nokorɛ a ho tɔ wo asɛm bi baabi a wonwanwa fa nyina wode asi pi. Sɛ 75 billion old cedis. 75 billion old cedis. Ghana cedis ɛnɛ ɛnɛ deɛ. Ae sɛ billion cedis no yɛ old one no. Ae ae ae. Ae sɔfo ayɛ yie wayɛ yie o obi ankɔ hɔ n'asɔre dan no ɔbɛyɛ no kama Mark Tyson ase na ɔkasa. Sika a yɛka ho asɛm no hwɛ Azuma no panyin bi na ɔte kyerɛ a sunya kyerɛ a yɛfrɛ no panyin kookyerɛ na panyin kookyerɛ ne ba paa yɛ Azuma no ɛsena adamfo nti panyin kookyerɛ wu wɔ kyerɛ ano yɛn nyinaa yɛkɔ ayie no bi. Azuma na ɛsen baa yie. Adeɛ kyee Kwasiada a ɔrekɔ no, na ɔreto sika gu, na nkwadaa ne mpanimfoɔ afum. Na ɔfiri kuro no mu baa soro ha no, ɛhɔ na Presbyfoɔ asɔredan wɔ. Presbyfoɔ reyɛ asɔre Kwasiada no, nti ɔduruu Presbyfoɔ anim hɔ na ɔgyaa sika no bi guu hɔ, na nkwadaa a yɛasoma wɔn no ato kyɛnse no atwene na wɔgu so na Ɛhɔ ara na ɛkɔ Master kɔhwɛɛ secretary. Na secretary akɔhwɛ asɔmpanyin anim. Sompa 93.1. Asɔmpanyin ne ho herɛ. Wɔn na odi nka pie. Hwɛ asɔmpanyin no yɛ wɔn man o. But otumi biti kwa master ne secretary no. Wɔn kora ɛyɛ mmabun. Afei deɛ kɔ afo yi. Kwa ntaadeɛ yi a yɛahyira so yi o, mfuturo yi mu, yere yera, yere yera, yera. Hwɛ! Wode asɛm a ɔyɛ a meka yi kyerɛ ani ba biara bɛka nokorɛ a ɔbɛka deɛ meka yi akyerɛ wo. Nti nyɛ wo fault. Nti nyɛ wo mfomsoɔ. Ɛnyɛ wo mfomsoɔ. Why? Sika wei a yɛabɔ din sika wei yɛ sika ba. Sɛ wɔhwɛ a mena kɔ kwa. Nyɛ wo mfomsoɔ. Hwɛ. Wayɛ ade mom. Waka waka. Waka waka. Sɔfo waka waka. Ah, sɛ ɔbɛwale mmienu. Waka waka. Ah, na woka no sɛ. Ɛsɛ osi ka deɛ asɛ deɛ woka kyɛ amanfoɔ sɛ me mese mɛwale mmienu o. Ei, asɛm bɛ koraa ni. Ɛna wadaworo ma mese yɛbɛkɔ hɔ. Katakyɛ yɛnkɔ yɛn yɛnkɔ yɛn yɛnya yɛnyi nto baabi. Wadaworo ma. Oh, ɛde no sɛ wiase ɛyɛ o. Na wei paa sɛ na na wo nya na ayɛ biribi o hwɛ sɔfo asɛm wei sɛ yɛfrɛ asɔfo ɛwɔ Kumase ha asɔfo ɛwɔ Kumase ha sɛ yɛfrɛ wɔn from my calculation asɔfo 9000 asɔre asɔfoɔ mako mako 9000 ɛwɔ Kumase city only ah na yɛfrɛ sɛ Nana mpakyɛ ɔsɔfo ka ho bi ɛna ɛsɔ saa no. Ah, sɛ ɔmo redi by churches. Aha. Nti sɛ well bi a ɔmo yɛ saa statistics no na ebi a yɛn hyɛ ne sɔfo de account na saa bɛ no nipa a yɛahyɛ wɔn sɔfo no it's 9,000 plus. Sompa 93.1. Ɔhene yere na ebisa sɛ, Ɛnam sɛ woka ho bi a wonim, wonka ho bi nso a wonim, ɛyɛ me anaa? Daabi. Ɛyɛ wo anaa dabi saa deɛ keka no. Deɛ nka me menyɛ sɔfo. Yo. Ah, Nti na ɛyɛ to da wo ɛyɛ. ti asɛ wo bobɔ me sɛ bofrot na wode mato anwa mu yi. Ka kyerɛ kɔ keka w'asɛm a na asɛm te yaw a. Eti mpanimfoɔ mo adaworoma ɛɛ sɔfo sɛ woka koraa na na ayɛ biribi. Sika ho anika. Ɛsɛ amankwa tia. Amankwa tie nyɛ na ayɛ biribi. Sika ho anika. Ɛɛ abusuafoɔ nɔnso ne fa bɔ na mɔmɔ yɛn kɔ yɛ futusɛm no so. Na ɛbɔ nnɔnwɔtwe a wɔbɛprɛ yɛ atom wɔ Sompa TV na agorɔ no aso. Ɛnɛ nsɛm wɔ fie ha papapapapapa. Nsɛm wɔ fie ha na yɛbɛtase ne nyinaa kamakama. Ɛnora bɛrima no a ɔbɛka n'asɛm yayayayayaya no. Ah, ah, anɔpa obi frɛ mo sɛ, ah, mmerante ahene ɛsɛ asɛm bi pie mo afidie nso no ayi manya kwantie. Ɛnɛ mobɛsan aka nam so ɛnɛ yɛbɛtoa so. Etuo mfoa so na ekum aboa. Ɔsɛ okay, nnɛ deɛ mɛgya deɛ mɛyɛ biara na mabɛtie bi. For the sake of people who did not listen to the program yesterday, yesterday night no, yɛbɛsan arepiti. Na amanfoɔ nyinaa ate bi. Na afei ne ntoasoɔ no yɛde aba. Ah, na eh, tɔntɔnfe tɔnfe, yɛnom nsa no ne yɛfa adwene. Na yɛana nsɛm ha. Na wiase nipa bɛ wiase no, ɛnyɛ nea ɛbɛkɔ no so pɛɛ ni abenedi amanehunu wɔ yea. Okay. Ɛnnɛ, afotu a mede rema atiefoɔ ne sɛ, onipa dasani biara, adeɛ bi a yɛde bɛhyɛ wo nsa biara, hwɛ so yie, yɛ no yie. Oh. Ah, owura bi ka kyerɛ kɔntrata bi sɛ ɔnsi dan ma no. Ɛna ɔkɔtɔɔ plywood a ehunu na ɔde siiliiɛ. Eei, cement no ɔsɛ o, ah, momfa one bag mfra anwea sei. Yɛ no basaa. Kɔtɔɔ penti basaa bi na ɛde pentiiɛ. Wowiee panyini kɔhwɛɛ dan yi a, ɔhwɛ gyen na ɔsɛ owura, ɛdan no mede kyɛ wo wai. Sompa 93.1. Mpanyini sɛ woyɛ ɔkora aduane a, hwɛ na yɛ no yie, bia na wo ara na wotwa ho akɔfa die. Onipa dasani biara, woyɛ baa, bɛɛma, woyɛ panyin, akɔdaa, anaasɛ aberewa, kɔkora, abranteɛ ne ababaawa, asɛm a meka yi si so dua paa. Adeɛ biara a onipa bɛ trust wo na ɔde ahyɛ wo nsa sɛ hwɛ so ma me no, hwɛ na hwɛ so yie paa na bu ho nkonta yie, ɛnka sɛ wei deɛ ɛɛ ɛnyɛ me dea, enti sɛ mɛyɛ no biara ɛbɛbu abɔ wo. Mekɔsraa me yɔnko bi wɔ TUC. Nkɔmmɔdidie mu a, mehwɛ sɛ ne driver yɛ a wɔka ne kaa Sprinter duster gu no kɔɔ ho na wɔreba. Wɔsɛ ahaa, akɔ wei na ɛka me kaa no. Akɔ wei dwuma a wɔdi me no, ɛwom wom no ɔbɛyere me de kɔ, ɛwom no ɔbɛkyɛ. Ɔbaeɛ a, ɔkye a, obie n'ano a, hɛ. Ɛde asɛm, ɔse masa hɛ, ɔse kɔ kotu car no bra. Kotu car no bɛsi hɔ nom. Ɛfiri nɛ korɔ koraa mfa car no nyɛ adwuma bio. Yɛawie. Wɔse obie n'ano, wɔse mese kotu car no fa bra bɛsi hɔ. Sompa Kwaseɛ ne ti agorɔ agu. 93.1. Ah, fɛ akoa yi gyina hɔ aa. Ɔse masa na, wɔse hɛ, wonte twi a meka no, mese kɔfa car no bɛsi hɔ. Ɔhwee mu ara, ɔwɔ hɔ ara wɔmfa mma da. Ɔfrɛɛ no, Masa, kaa no wode reba anaa? Ɔse, Ah, boss, eh, mede akwasi fitam. Ɔse, wode akwasi fitam? Me, menni sika mede bɛyɛ kaa no o. Enti mese fa bra bɛsi hɔ. Ɔse, oh boss, eh, mpakyɛ wo dɛ mɛpɛ bosea yɛ. Ɔse, me me kaa no yɛ bebree. Wei bɛsi hɔ a biribiara nka me. Sompa 93.1. Saa akware ano abɛgye no wɔkɔ twa no srarara. Afei deɛ adeɛ kyeɛ ɛ kaa na ɛwɔ hene wɔse masa makɔyɛ ɛyɛ ho aka wɔse me a meka woa wo ka nti na abɛnya sika yɛ fa kaa no bra bɛsi hɔ ɔgye kaa no si hɔ ɔse nyɛ sɛ yɛ sɛ yɛ no koraa na mede gye asi hɔ nyɛ wonya sika kɔyɛɛ no Bɔ a bɛbɔ ma amane a wonya sika kɔyɛ no na mede regye asi hɔ. Abusuafoɔ, nea mereka ne sɛ, adeɛ biara a yɛde bɛhyɛ wo nsa biara yɛ Sompa nokwafoɔ wɔ mu. 93.1. Ɛfiri sɛ Bible kaa sɛ, Mo akoa pa ne nokwafoɔ, woadi kakra yi so nokorɛ, mede wo bɛsi pii so. Woadi kakra yi so nokorɛ, Mede wo bɛsi pii so. Akyerɛ sɛ, sɛ wodi ketewa mu nokorɛ a, hwɛ store no a obi yɛ maa wo a ɔse tena ano no, sɛ woyɛ nokwafoɔ wɔ mu a, mese ɔbɛbie store kɛseɛ de ama wo sɛ tena ano. Nnipa bebree ayɛ yie a, ɛyɛ nokorɛdie. Na wotwa ketewa mu nkontompo a, kɛseɛ bɛbɔ wo. Sompa Ɛnɛ na meka asɛm wɔ yie. 93.1. Obiara wɔwɔ experience wɔ deɛ meka yi ho no, wɔbɛfoa me so. Wote m'ase a, dwene me. Sɛ wonte m'ase a, deɛ ɛbɛto woɔ no, wobɛhunu. Akoa pa ne nokwafoɔ, woadi kakra so nokorɛ, mede wo bɛsi pii so. Nipa bi wode no tena sika ho a, first month ɔnka hwee, second month, third month na wɔplane sɛ ɔde bɛsi woɔ. Enti ɛno na mekae. Sɛ nnipa bebree a wɔabɔ sesa nenam Kumasi abɔnten so a, wɔnenam n'ani ani no, ebinom wɔ hɔ a Nyame ma no gyinaberɛ paa. Nkontompo ne ndo ayi nabraba. Ebinom we sika te sɛ biscuit. Ae, wo deɛ wode wo sɔ ahɛ ne nsa no, yɛ follow no na kɔ sport na kɔhwɛ mmaa a wɔne yɛ te sport. Saa wate aseɛ. Mmaa yɛ tu mpuduo sɛ titie ni. Sompa 93.1. Ɔde bɔ hwɛ ma mfa ho bɛn. Yɛ bɔ anim to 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 to. Hwɛ. Wi nam bo na numa na kirewa. Abusuafoɔ. Sɛ so na obi de bɛsa wo nsa. Afuo na obi de bɛsa wo nsa sɛ merekɔ baabi hwɛ m'afuo ma me. Hwɛ sɛ ɔbɛba no wobɛtumi abu afuo no ho nkontapa akyerɛ no. Na ade baako a mehu ne sɛ, sɛ wode wo biribi gye obi na sɛ ɔyɛ no yie paa a, na ɔka kyerɛ wo sɛ wofiri kɔ a ɔtee sɛ waba no a na ɔbɛhwehwɛ wo ama wakɔ aba. na ɔne wo adi amanneɛ, na wokɔ kɔkyea no na wodi mɛmo akɔ aba da na kyerɛ sɛ asɛm aba. Ah, mekae sɛ me store baako eh, n'ano store girl no frɛ me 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 yere sɛ ɔmmra me ntake stock. Ebi nsi da, ɔno ɛte sɔɔ n'ano no. Dwirim. Huh. Biribi esɔɔ no, the ninth sales girl yɛ a ɔbɛtena deɛ ɔtɔ so nkron na abɛtena no yi. Hmm. Ɔse ɔmmra na yɛn take stock. Ampa yɛkɔ take stock no na wayɛ n'adwuma yie. Woyɛ w'adwuma yie a wonsuro adwuma wura. Yɛde sɔ gya wo na sɛ wotena no yɛ nokwafoɔ paa. Wo koraa na yɛ a na wopɛ sɛ store wura no mmra na ɔmmɛbisabisa nsɛm bi ɛfa store no ho. Enti fie na obi de bɛgyaa sɛ hwɛ so a, wonim advance no di sɛ ɔno a ɔsii fie no. Nipa bi a ɔde fie hyɛ ne nsa sɛ wɔhwɛ so a, nipa bi a n'adabanse bɛwuo bi a wɔgye abam. Anumpraban, anumu bi wɔ hɔnom a ɛwe sika te sɛ biscuit. Sɛ kaa na obi de ahyɛ wo nsa a, hwɛ kaa no so yie na ɔbɛtɔ kɛseɛ de ahyɛ wo nsa bio. Hwɛ, ha, wiase abrabɔ, woanhwɛ ne yie a wohu ne yie. Enti anwummerɛ meka kyerɛ wo sɛ adeɛ biara wɔ bi agye wadi na ɔde ahyɛ wo nsa no, Obi gye wo di na ɔde ne babaa ma wo sɛ, Barima yi, mepɛ w'asɛm, ware me babaa no a, hwɛ baa no so yie. Gya nkwaseasɛm a wodie no. Sɛ woate aseɛ. Ebinom apue. Ebinom apue. Ok abusua dwene adwempa na adwempa na abɛdwene no ɛbɛboa wo papapapapapapa nokorɛdie de binom asi yie na kontompo ne nabraba ne dwirim azan frakadam wayo ahwie binom agu fam sɛ yira dada Wantumi ansɔre bio. Fi sɛ obi bɛdom wo akyire kura sɛ ee akoa wei angenam wapira wapira wiɛ ah, mom yɛnane ho na yɛnkɔ abadwafoɔ so na kakra kakra bi a abadwafoɔ wɔka no Ɔmo nfa mmra na tiatia na bɔ toa ɔmo. Ɔdɔkyɛw yɛda ase ɛnɛ nso yɛ da foforɔ a asɛm foforɔ a de ama yɛn a ɛhyɛ nkuran paa ɛtu fo yie. Yɛbɛkyerɛ yɛ tiefoɔ ne yɛahwɛfoɔ yɛahwɛfoɔ deɛ megye di yie sɛ ɛbɔ no ɔtwe no a ɛnɛ nso ɔmu tie. Katakyɛw ka asɛm bi sɛ ɔpanin bi a sɛbe obi si ne dan ma no. Ɛhɔ saa story no mate pɛn. Yeah, nneɛma yɛ fake nko ara na ɔde yɛ. Fake nko ara owie ya na ɔsɛ o. Ɛɛ nipa a osi dan mentumi nyɛ wadi m'akyi akyɛ. Nti saa dan wei deɛ hmm mede kyɛ wo. Nti saa dan no a ɔno susu sɛ hmm wɔreyɛ no aborɔ no ɛno nso na ɛyɛ dɛn yɛde kyɛɛ no. Abɛdi ne hɔ. Ɛɛ megye di sɛ man no na ɔwɔ dan bebree. Ahaa na Asantefoɔ bu bɛ bi sɛ ɔbofoɔ nim sɛ ɔbɛwe Adoatiri a adoatiri a kɔhwɛ nka ɔhwɛ ɔhwɛ hɔ. ahu ho yie. Ɔho deɛ ɛkɔ soɔ yi ɛɛ. Katakyɛw, ɛnnɛ obi abue store ɛna ɔhwɛ nipa no a ɔtoɔ sɛ akwadaa no sɛbe ɔkɔ ba ɔni obiara na sɛbe mpanifoɔ sɛ gye aduane hyɛ w'ano piripiripiri mu a sɛ yɛka saa kyerɛ wo a ɔnyɛɛ wo. Ɛnnɛ nipa bebree te ebi mo store ano a ɔno koraa twa susu kyɛn deɛ obue store no. Nanso mpanifoɔ sɛ ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔ no a sɛ kɔm de wo a yɛmfa yɛn nsa bonkum ne nifa nyinaa yɛ dɛn ɛnidi. Saa nnoɔma wei rekɔ so wɔ yɛ Kumasi ha, saa na mɛka no. Sɛ amanfoɔ nya, ahu yɛte ha ne yɛ da biara yɛka sɛ kurom hɔ a sɛbe wɔn a biribi wɔ wɔn nsam, ebi wɔ hɔ a ne tirim wɔ den. Ɛwɔ deɛ wahunu pɛ nti. Wabie adwuma ma ɛfa wo fie mmeranteɛ bi ne Saa. mmaayɛ bi meɛ nkɔtena hwɛ. Ɛwɔ deɛ wahunu pɛ nti. Wapira wo. Obi wɔ hɔ a sɛbe ɔwɔ aburokyire, krataa a ekuta ne sika a ekuta ebetumi abɛfa nipa a ɛwɔ aburokyire ɛ Ghana ha kɔ paa. Nanso obue factory bi, ne fiefoɔ no, mmarima no ne mmaa no ammoa no. Kyɛn na nipa bebree wɔ hɔ a ne fie, wayɛ abɔnten so yie kyɛn ne fie. Nti na da biara yɛ a na kasa bi sɛ ɛnyɛ obi biribi ne obi, Obi biribi na ne obi deɛ wayɛ biribi ne ne deɛ yie. wayɛ ne yie. Kama. Nti nnɛ, yɛn mmerɛ no nti no, ɛnnɛ afutusɛm no so. Sɛ obi a woretie biara nso, obi ayɛ dɛ atete ne mmɔwerɛ ayɛ biribi ketewa ma wo. Ɛnnɛ wohwɛ, obi atɔ kaa. Nipa no aka akyerɛ sɛ kaa no mekɔbɔɔ besa na metɔe, na wonam fie nti na makɔbɔ besea de ama wo sɛ sɛ ɛbɛyɛ a wobɛnya bi ayɛ dɛn de ahwɛ wo yere ne wo mma. Ɔkɔeɛ a nnoɔma gu hɔ na ɔhu sɛ owner nni hɔ nti, watu seat no a ɛwɔ akyire no, wabu agu so ɛna waloodu ade no ma bankye. Onim sɛ that day no ara sika a obenya no ɛbɛboa no akɔsi awieɛ. Ɔpanin, mesrɛ wo, mpaninfoɔ sɛ adi daa na ɛyɛ na ɛnyɛ adi prɛko. Nnoɔma wei rekɔ so, yɛbɛsrɛ yɛn nuanom a wɔtie yɛn na wɔhwɛ yɛn sɛ sɛ wote saa na obi abue biribi na wokuta adwenbɔne sɛ wo deɛ wo nko ara wotwa susu, obi wɔ ha a store kakra a ɔte ano no ɔno nko ara twa susu bɛyɛ mmiɛnsa na store wura twa baako. Yɛsrɛ. Sɛ ɛkɔduru mmerɛ bi a wotwe wo botae da bi a maka mese katakyɛw mese yɛreka asɛm anaa asɛm wɔ hɔ hɛ nkontompo bɛtumi aka adi anim ara ba last minute na nokorɛ yɛ dɛn abɛbi ti no nti yɛbɛsrɛ ɛnɛ afutusɛm yi yɛmfa bi nto yɛ tirim na obi a wote saa Yɛnsesa na mmom yɛ a na nipa bi nya pɛ pa a nka ɔbɛya aboa ni nanso anwu bi pɛ nti na aboa serewa sɛbe ɔgyegye ne ba agorɔ a na wayi n'ani ato nkyɛn. Katakyɛw meda ase. Me nso meda wo ase paa sɔfo. Eh, Katakyɛw bɛrima, eh, yɛnkyerɛ eh, atiefoɔ na menkyea eh, Sofolafoɔ nana wɔn mu hwɛ ɔpaa tie o Sofolafoɔ ah, drabafoɔ eh, da bia wɔn duro no wɔn se wɔn kyea paa na eh, meda ase so ne afutuo a yɛ ana wadaworo ma nyame ma wo nkwa ma w'ahoɔden a wobɛbiem sɛ yɛn nyinaa yɛnkyerɛ yɛ adwene na afoforɔ bi ɛso nyɛ because obiara bie adwuma sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛreka no Anaa obi atɔ kaa bi a ɔtete ne mɔwerɛ mu, ɔdɔ kookoo saa ma ne nsam nyinaa yɛ pipirisii, ɛna wo deɛ woyɛ driver ɛna wɔde ama woɔ. Sɛ nka bɛyɛ a wobɛdidi na wo nua so wɔn nso a ɔno brɛeɛ no nso anya bi adie no, wode te Kumasi. Ɔfrɛ wo a, wohwɛ phone na no yɛ number a, na wadane ato hɔ, womfii no. Na na ɛkɔba saa na ɛyɛ na ɛya. Bere a wabere wɔ kwaeɛ nim, ɔwɔ a akyɛ no, ɛɛ subosu a akye n'anɔpa, kakahini ne kakahini nom ne kekapɛ nom, ah. ɔtumi dɔ ara na sɛ ɔkɔnoa aduane kora mpo na ayɛ akaw ɛne mako because ɔnim sɛ daakye nneɛma bɛbie ɛna nyame so ayɛ n'adom ne ne kokuo na abie sɛ yam na watɔ trader trader no wokɔfa ɔba no ade no akɔto trader no akyi wɔbɔ nipa no fam na da bi ataya apae obi koraa tumi kɔkɔtwe diesel efiri tank anim na watɔn na watɔn wakasa kaa na nom yes kɔkɔtɔ pɔmp na ɔno asa akɔtɔ pɔmp ɔde sika na ɔde pɔmp foforɔ aba abɛkyerɛ wo na ɛyɛ papa wei deɛ megye di ɔho saa nneɛma wei nyinaa ɛkɔ so no yɛ obi deɛ yie na wo deɛ ayɛ yie. Sɛ woyɛ w'adwene sɛ wo nkoa wo yam kom na wopere di akatakye, ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛboa wo. Abrabɔ no, Onyankopɔn de si obi so na obi aba abɛboa wo. Sɛ Nyankopɔn boa obi na sɛ onya sika na ɔsɛ ɔde bɛboa wo a, ohiani wɔ mmɔborowa na nka wasonsɔn ho na nka wososo hu sɛ obi na ɛbɛboa me sɛ me soso m'akyi ɛnyɛ kama. But wo deɛ wosɔɔ kaa no mu first day, second day, third day, ɛni bosome koraa na wo number no asate busy. Ɛna kaa wura baabi a na menam no na me na menya service. O kaa wura baabi a na menam no na menni credit. Network no na nyɛ. Na nsɛm basaa. Bra, sɛ obi yɛ biribi ma wo a, sista, boa ho o na yi no yie. Obi de ne ba bɛgya wo anaa obi awu agya ne ba, ɔde no abɛgya wo. Ɛnni n'ani, ɛnteetee no. Ɛnyɛ w'adwene sɛ ebia wei deɛ ɛnyɛ me yafunu mu ba nti, deɛ mpɛ biara na mɛyɛ no. Ɛbɛduru mmerɛ bi no, na obi na ɔwo ne ba na wawuo no, na wo ba te hɔ, na ɔno no, akora no ayɛ agya wo. Yɛ obi deɛ yie. Yɛ w'adwene sɛ ɔba asase soɔ no, woboa obiara, nipa biara wo nsa bɛso ne so biara no, wo deɛ bɔ mmɔden na boa no. Na Onyankopɔn, ɔhwɛ nifa na ɔhwɛ bonkum, na ɔhwɛ akoma hwɛ adwenem. Deɛ wodi w'adwene bɛsi so a ɛbɛyɛ no, ɛna ɛbɛ Nyankopɔn aboa wo. Mesrɛ wo afotuo yi, Fa, na ɛbɛboa wo ama wo nso so woatumi agyina wo nan so. Ɛkɔba no saa a, obi ma wo kwan si a, wobɛtumi atɔn anaa wobɛtumi de ayɛ adwuma sɛdeɛ na Bible no ka no. Ɔkyɛɛ mu o, ɔma obi kɛseɛ, ɔma obi ketewa, ɔma obi mfimfini, but deɛ ɔsua ntumi de yɛ adwuma na kɛseɛ no ahunu nyansa tutu fam de ahyɛ hɔ. Kyerɛ sɛ wɔka kyerɛ Nyankopɔn sɛ ɔnim nyansa. Ɔdɔfoɔ, kakra yi a yɛde ma wei, fa. Na sɛ obi de ade ketewa gya wo a, wotumi ama no ayɛ kɛseɛ, na woabɛyɛ akoa pa nokwafoɔ. Meda wo ase. Nana, meda ase. Me nso meda ase paa, Ɔhene yere. Kɛtɛkyɛw mpakyɛw meda ase ɛɛ ɛnɛ afutusɛm yi a wode ama yɛn megye di yie sɛ ɛbɛtumi aboa adasa biara na yɛkyea atiefoɔ nyinaa na Nana wohwɛ ɛɛ mɛbusɛm etie du nkyɛmu nkono no a ɔka asɛm bi wɔ hɔ ɛyɛ me dɛ paa ɛɛ mɛbusɛm etie du na ne nkyekyɛmu nkron no, na na ei, na ɔse deɛ ɔnam pɛyɛ mu no, ɔnam dwoodwoo. Deɛ wɔnam pɛyɛ mu no, ɔnam, mm, ɔnam dwo. Ɔnam dwoodwoo. Sɛ ɔnam pɛyɛ mu a, ɔnam dwoodwoo. Ahaa. Deɛ obi a abere biara no, ɔnante pɛpɛɛpɛ yɛ. Ɔtoto ne nsɛm yie. Toto ne nsɛm yie. Wamma atorɔ nni n'anim kan. Na ɔyɛ biribiara pɛpɛɛpɛ wɔ ne kwan soɔ no, abere biara no, n'akwan mu nyinaa yɛ dwoodwoo. Ɔnkɔfa bɔne biara nyɛ dɛn? Mmɛka ne ho. Ɛno nti deɛ mereka nyinaa ne sɛ nnɛ, w'afotusɛm yi a wode ama yɛn yi, ɛwɔ sɛ yɛsɔ mfi sɛ nnɛ wohwɛ nneɛma a ɛrekɔ so wɔ nnipa asetena ne nnipa abrabɔ mu a, nneɛma nketenkete yi a atorɔ batabata ho no, dodoɔ no ara na nnɛ ayɛ akwansideɛ de ama ebinom nhyira. Ama ebinom nanteɛ no ɛnyɛ dwoodwoo mfa mma wɔnom. Ɛmma wɔn abrabɔ nyɛ dwoodwoo mfa mma wɔnom. Adeɛ bi a ebia wɔayɛ, obi wɔ hɔ koraa a nneɛma rekɔ tia no, wɔhu sɛ n'abrabɔ no nkɔ yie, nneɛma ayɛ bisi basaa, wɔreforo a na wɔrete san, wɔyɛ sɛ wɔrekɔ n'anim a afei na wɔresan n'akyi, nneɛma ayɛ bisi basaa, wɔnhu ade korɔ ntia. N'adwene kɔɔ so sɛ nokorɛ bi a wɔndi anaasɛ wɔandi amma obi a wɔyɛɛ no papa anaasɛ wɔkaa sɛ wɔresɔ ne mu mmerɛ bi no, ɛno na ɛko tia no nnɛ no. Enti yɛsrɛ sɛ nnɛ afutusɛm yi a kɛtɛkyɛw barima de ama yɛn yi, da biara yɛ a na meka, nyɛ nyinaa na sɛbi ɛsɔn. Yɛwɔ nkɔkorafoɔ ne mmerewafoɔ, mpanyin wɔ yɛn fie a wɔn ba abɛto yɛn foɔ. Obi wɔ hɔ koraa a wɔtee ne ho na ɔsua. Nso yɛse wokɔto sɛ obi reto ne ba foɔ a, na ade bi abɔ wo kotodwam na wo nso wode abɔ wo bra. Ɛno nti ɛnnɛ kɛtɛkyɛw asɛm a wɔde rema yɛn afutusɛm yi, yɛnsom. Yɛnnante wɔ nokorɛ mu, yɛnnante wɔ pɛpɛɛpɛyɛ mu, na yɛn akwan nyinaa nyɛ yɛ dwoodwoo. Yɛn kwan no nyɛ sɛ ebia ɛkwan bi, paafo bi a wokɔ akɔ wokɔ akɔfa so o. W'abrabɔ mu journey no ankasa no, anaasɛ wɔ bra kwantuo no a wonam mu no, sɛ nneɛma bɛkɔ yie ama wo a, agye sɛ wode nokorɛdie di w'anim kan. Ma wo nneɛma nyinaa nyɛ pɛpɛɛpɛ. Ɛno na ɛbɛboa wo ama w'akwan nyinaa nso ayɛ ɔdwodwo sɛdeɛ ɛyɛ mmɛbusɛm ti du nkyɛmu nkono ɛka kyerɛ no. Kɛtɛkyɛ ɔbɛma w'adaworoma ma memfa nsi ase meda ase. Me nso meda wo ase paa. Momma yɛnkɔ ahoma no so na simma bɛyɛ sɛ edu aka no afrɛfoɔ no mmra mu. Efisɛ ɛyɛ a na afrɛfoɔ no nso wɔ experience bi a 0551 931 931 0551 931 931 0548 ɛno nso saa 931 931 saa abusua ɔma yɛnhwɛ nea waba ahoma no so no hello hello yɛ agya o. Mo te sɛ. Yɛ ɛyɛ o. Yɛ. Medi de Abdallah mekasa firi Kenya hyɛ abirem. Nyankopɔn nhyira wo paa ne dwuma pa a wodi ma Ghana man ne Asanteman. Ah, mede mbɛbɔ wo so kɛkɛ. Nyankopɔn nka wo ho. Meda wo ase paa. Awurade nhyira wo wo a wotie no. Ah, yo. Moma yɛnhwɛ ɔfoforɔ a ɔba wei so. Hello. Ɛmranteɛ maa yo. Yɛ agya wo dawa kwakye. Dawa kwakye. Ɛɛ mekyia ma so kɔbrasofoɔ nyinaa wɔn na wɔn kɔ adeɛ mekyia wɔn mo. Ɛmranteɛ nsuo ne tɔ tɔ no nyɛ agorɔ o. Wo sɛ? Nsuo ne tɔ tɔ no nyɛ agorɔ. Ah, ɛwɔ fa ɛwɔ. Ɛwɔ aputuo gya ɛne na ɛbi gya nkwampɛ tɔ papapapa. Na wɔ hene paa na wɔteɛ. Ɛɛ me nsɛm wɔ aputuo gya. Na wife so te hene? Ɛɛ yɛ nyinaa. Yo. Ɛba deɛ ah nɔkorɛ deɛ da biara mɛka ɛsɛ nnipa wɔ hɔ a aberanteɛ ma wo ma wo ɛɛ wo nokorɛ nɔɔso nkyɛn wo ɛyɛ dɛ wo bɔne wote aseɛ aha nipa biara ɔsɛ ɔma apapa dɔɔso kyɛn wo bɔne wontumi nka sɛ ɔnyɛ bɔne yɛwɔ asase so deɛ ɔyɛ dɛ wobɛyɛ bɔne sɛ ɔte aseɛ ɛɛ but ma nokorɛ no nɔɔso nkyɛ bɔne no wote aseɛ saa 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 ɛyɛ saa wokɔ w'anim na da bi yɛ nkontompo a wokura wohunu wo ho ano daba kwakye mehyia ma so kwawurasofoɔ nyinaa wɔn kɔ anyɛ asɛ wɔn bɛto aba deɛ a wobɛtu wɔn a bye bye. Hello. Hello, good evening. Yeah, good evening. Tambasa na ho te sɛ. Me ho yɛ paa. Ma 88. Yeah, you sabi me well well. Mekyia abadwafoɔ nyinaa. Abadwafoɔ nyinaa gye wo so. Hwan na ɛkasa yi? Nana Yaw nie, mekasa firi Sɛwi Akɔntɔmmra. Yoo, Nana Yaw, yɛnkɔe. Na mpakyɛw, woyɛ adeɛ paa, Nyame nhyira wo afutusɛm ada ne da de ma yɛn anwummerɛ. Meda wo ase. Metie de bɔ me bra sɛdeɛ ɛyɛ a m'abrabɔ bɛsi me yie. Meda ase. Mede woyɛ me mentor, me follow wo da biara. Mekyia sɛ yɛ akɔntɔmmra man nyinaa. Meda wo ase sɛ hwi akɔntɔmmra. Ɔsɛ wɔn na ɔkasa Yeah, bia. bye bye. Ah yo yo yo. Otie radio wɔ sɛ hwi akɔntɔmmra. Yo. Hello. Yawu. Aha. Yawu. Hey, mmemfoɔ so asom. Bɔne bɛn bɔne bɛn na kɔdwo ayɛ. Kɔdwo space. Bɔne bɛn nana. Ɛte sɛn? Ah. Producer na mɛdɛ na sɛ enyimire yi. Pastor wife ho yɛ. Mami kama sɛ mi nkɛ wia dɛ ɔbɛtɛ ɔdi o jɛ n'aba. Ɔsɛ pastor wife wɔ mɛmu hɔ a. Mɛ mami kama sɛ mi nkɛ wia na fɛn ti mami nkɛ wia mi na mi wia ba kɛ o. Mate mate mɛda ase. Nana. Yɛ kɔ yi. Wɔn nyinaa ba kyɛ. Nana mi ka sɛ papa yɛ wɔ jɛ no mi ka wɔ jɛ wɔ sɛ mi na yɛ nana. Wona me sɛ yɛgya me nua no nti wobɛpɛ deɛ ɛyɛ ama me. Ah, mempɛ bi ma wo. Maka kyerɛ wo. Wopɛ Tyson ba no? Bɛka sɛ. Tyson ba no, Tyson, Mike Tyson, former boxer no, wɔse ne ba ba. Dabi o, mesi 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 nyɛ ndudu o, mbɛsɛ mbɛsɛ wo. Wɔse wɔabɛboa no 10 million dollars. Asomɔ ba, Tyson ba, me ni asomɔ a ɛbɛbɔ ma sumo o. Wopɛ wopɛ deɛ ɛwɔ fam wahu. Ae nana. Nana ɛma me nkɔ m'asɛm so. Nana efi deda mu. Na machine ni me. Yɛbɛ afoforo mu na asɛ sɛ ɛyɛ ayɛ me reject. Mɛsɛ mɛsɛ sɛ boda no mo ka ho. Ae ɛde bi bɛka ho. Nana da bia me kwan. Nana wo asɛm a woka no da bia wokasa wie a sɛ yɛde yɛ adwuma na yɛde yɛ adwuma papapapa. Asɛ wopɛ sɛ onyini kyɛ a Nokorɛ, bɔnefakyɛ, na ne yɛ wɔ asɛm hia papaapa. Obi tia wo ɛyɛ a, o na yɛ kɔ baabi, na sɛ wobɛnyina kyɛ. Sɛ last week a, me wie kyerɛ o. Na nyɛ sa. Ɛteɛ, saa na ɛteɛ. Ah, na ɔba te wosu hu me a wokasa asere hwɛ. Yɛde wobɛto gyam, wonhye, yɛde wobɛto nsuom, wo nokorɛ nti, wobɛsa bɛ abɔnten. Nyame hyira wo. Ɔnhyira wo so paa. Okay, hello. Hello, good evening. Good evening. Ah, mpanyinfoɔ mekyerɛkyerɛ mo nso. Yeah, yɛnkɔe. Ah, na mepatɔ ne kutuo no a mode too fam no, dabi a metaa tie so mpapaa na ɛnɛ afutuo yi ahyɛ me nkuran wɔ nneɛma bebree ho. Meda mo ase, mo ne adwuma. Yɛnso yɛgu so retie mo. Ɛda ase Ɛso ne yɛda wo afutuo ase. Afutuo no obiara da ase wɔ ho. Ah, Bible sɛ monyɛ tiefoɔ werɛfifoɔ na mmom monyɛ tiefoɔ ne ne yɔfo. Okay, hello. Hello. Hello, hwan a? Hello. Ah, Yima na ɛkasa yi ahoma so. Yo, ɔbɔ Yima. Eh, yɛda wase paa ne afutuo ade ma yɛn de biara. Agya asompa deɛ sɛ yɛda ho ɛ ne yɛmfiri ho da. Yɛbɛda ho ara kɔpem sɛ afutuo no yɛde bɛyɛ adwuma na adi so na ama yɛn abrabɔ nso so asi yie. Yɛda wo ase paa ne anwummere biara nkuranhyɛsɛm a woka kyerɛ yɛn. Nyankopɔn nhyira wo. Me nso meda wo ase paa. Awurade nhyira wo a wotie so so. Mo antie a, ka meka gu kwa. Hello. Hello, good evening. Good evening, boss. Yaboa Afɛri, Kɛtɛkyɛw barima the first. Ah. Man ete Wabɔ bɛrima din nyame ma mfie num nka mfie ho. Amen amen ayele ayele Ahuri ahuri ayele. ahuri. Mmeranteɛ mepakyɛ wo yɛfrɛ me Atam kasa fi Asotown. Aha. Nyame nhyira wo paa ne adwuma pa a daa ne daa wode brɛ yɛn yi. Medase. Afutuo nso a daa ne daa wode brɛ yɛn agya mmabunu a aba yɛn nso yɛsom yɛtie yɛtie paa de bi bɔ yɛn bra. Medase. Nyame nhyira wo ne w'abadwafoɔ nyinaa. Na mmeranteɛ hene kakra a meka ne sɛ wadaroma Kɔmfoɔ bi bɛtenaa, nana bi bɛtenaa mo fidie nso bɛyɛ 2 weeks ni, ɛkɔ 2 weeks ni. Wadaoma, menya ne number. Wei deɛ, wadaoma. Ayo, yɛ pɔn a mɛbisa producer why? Meba so mate, mate. Ah, yo. Medase bebree. Nyame Nso nhyira wo. meda Bye ase bye. paa. Okay. Abusuafoɔ obi aba wei so hello. Hello. Yeah. Hello. Hello. Akyɛ nyame nhyira wo paa. Ɔnhyira wo so ma radio no nkɔ Nhyira fam. wo paa. Ɔnyɛ ɔkɛse. Wɔn sɛ futuo a wɔde ma yɛn no aboa yɛn ama nneɛma asisi yie. Hello. Hello. Yeah. Bàjẹ́ tẹ̀. Hwan ni akwadaa? Bàjẹ́. Wadi mfie sɛn? Ɛdi mfie 12. 12 years. Bàjẹ́. Woyɛ ɔbaa anaa bɛrima? Ɛyɛ bɛrima. Waware? Bàjẹ́ dẹ́rì. Wowɔ ba? Bàjẹ́ dẹ́rì. Okay, kama asɛm yɛn kɔ. Ìbàjẹ́ mekyia ɔhene yere. Ɛno nko Ha. ara. Wokyia ɔhene yere nko a? Bàjẹ́. Ei! Akwadaa yi, menka tene sɛ wɔkyia ɔhene yere a, na menka tene. Na ɔhene yere wahunu pɛn? Bàjẹ́. Ɛhene na ahyia no? Kyia no Kumasi. Hey. Okay, yɛda wo ase pa. Na adɛn ne mmarima aka no deɛ wonkyɛ ho? Ɔhene yere nko ara nkyia. Ɔno nko ara na apɛ n'asɛm. Bàjẹ́. Okay, na wɔsan memfa no mmerɛ fie. Bàjẹ́. Na wowɔ sika? Bàjẹ́. Ayɛ asɛm. Ɔko a wotiri yɛ bɛrima a wɔbɔ wakɔ mu fie 12. Okay, ɔhene yere bisa no asɛm. Ɔhene yere no kasa wae. Hello. Akate no. Okay, moma yɛhwɛ ɔfoforɔ. Hello. Yo, abusuafoɔ yɛde afrɛfoɔ no asi ha. Sompa 93.1 ɛna motie no. Nipa no bum ara na ebum. Nipa no bum ara na ebum. Nɔkwasɛm ni. Abusuafoɔ ɛberɛ du sɛ ɔmo prɛ yɛto TV no so. Soon and very soon. Menim sɛ ɔmo bɛprɛ yɛn ato TV no so. Okay, odem, odem, Sompa TV, Sompa FM, everywhere we dey. Kai, wo deɛ du pere koraa wonto yɛ. Yɛkyiri mfuturo koraa wonhunu. Hwɛ! Ha! Aha! Wobɛte aseɛ paa sɛ frequency no na yɛ foforɔ wɔ Kumasi ha na station no deɛ gurus ɛna ɛyɛ adwuma no nti sɛ wo fiefie bɛto Sompa FM a wode a na ade asɛm wɔn a wɔbɛbɔ adwa tɔn yɛ ho dawuro so amanfoɔ rase a na wɔn rase ba ɔbɔ adeɛ pa fii saa bere koe ɛnkyɛ koraa. Mobɛte yɛn nka sɛ yɛbɔ dawuru kɛseɛ paa ma wɔn a wɔbɛbɔ adwatɔndeɛ ho dawuro. Bɔ mmɔden ara na bra ntɛm na akwanya no ansa annya wo. Ah, bɔ mmɔden ara na bra ntɛm. Abusuafoɔ, ah, nnora meka kyerɛ mo sɛ barima bi bɛtena ase ka n'akosɛm. Ɛnnɛ so wasan ba. Ɛnnɛ no n'asɛm no yɛ ma no nwa sɛ nnora. Nnora deɛ wɔkɔ no dito dito, ɛnnɛ deɛ wɔbɔ no tɔfa tɔfa na wɔde ama yɛn. Nnora n'asɛm no ɛyɛ nnipa bebree ya papapapapapapa sɛ uh, wɔnyɛ obi hunu, anka ɔnyɛ obi hunu o. Ɔnyɛ obi hunu. Aboa bi yɛfrɛ no akwaagyedu. Ɔte sɛ kwakuo anaasɛ asoroboa wɔ wuram. Na saa aboa no, na nka ɔnye akwaagyedu o, na yɛfrɛ no obi hunu. Na ne wɔte ahemfie. Na obiara yɛ adeɛ a ɛnyɛ na ɔba ahemfie hɔ a, na ayɛ sɛ yɛbɛbɔ no kaa na akyeame no asra ma no nananom adaworo ɔmo nim sɛ ɔnyɛ obi hunu ɔnyɛ obi hunu na wɔsɛ ei ɛneɛ ehu o na kyerɛ sɛ me meyɛ obi hunu yi sɛ ma ho asɛm ba a ɛbɛyɛ den nti saa na ɛteɛ deɛ a mɛkɔ na efie a na ɔte mu no na ɔhene de ɛɛ nana du ɛna yɛsɛ ei wo deɛ woakɔ agya du woakɔ agya du na ɛyɛ akɔ agya du no nti ɛɛ deɛ meka ne sɛ bɛrima yi nka wɔnyɛ obi hunu nanso ekuro ntu wo a wosɛ nwansa na wɔka aa yɛsɛ ɛda asɛm bɛto wɔ no ɛna abɛhunu mm wo na ba wagya ba Ɔbɛgya wo mu yayayayaya. Bɛrima yɛ mo akɔ aba bio. Ɛte sɛ yo. Wo so wo din de sɛ Owusu. Kofi Wusu. Kofi Wusu. Kofi Wusu. Wo se mo kurom paa no hene. Manso agoro sum. Anyɛ saa. Meda wase. Asɛm bɛn na asie Ɔdaroma? Mpakyɛw asɛm a asie ne sɛ me ne me nua maa bi mu na ɛteɛ na me tuu kwan kakra na me mekɔ no na me gyaa me yere ne me mma wɔ efie hɔ a me ne ɔmo te asomdwie mu nti ɛwɔ mu ara na me nyaa nkra sɛ me bra pɛ sɛ ɛdan no ɔse dan no ɔbɛbɔ so nti me busaa ɔbaa no sɛ deɛ nti na ɔbɛbɔ dan no so Na ɛda no mekɔ no na dan no na enwunu, na dan no nyɛ hwee, ɛna wɔn se ɛɛ baabi kakra enwunu. Na esei no dan no nsuo tɔ a ne mframa ɛfa nti no ɔpɛ sɛ otu dan no so, ɔpa so nyinaa. Na mese oh ɛyɛ baabi kakra bi na enwunu nti no nka ɛbɛyɛ a wɔn ma no nyae. Nti mekaeɛ no wante aseɛ ɛna me deɛ me ne no ankasa bio. Me ne me yere na ɛkasaeɛ nti mante nkra biara bio ɛna mede wɔ akwantuo mu ara. Nti wɔ mu ara na me yere frɛ me sɛ seesei no wɔapa dan no so ama dan no wɔpa soɔ no koraa no wɔammɔ no amaneɛ ama wɔtuu dan no so no ceiling no a ɛwɔ dan no so no abu abɛgu dan mu hɔ ma me nneɛma nyinaa asɛe. Na mesɛ oh na adɛn na wɔyɛ saa na sɛ nipa koraa wopɛ sɛ wotu no a sɛ sɛ ka woma no bosome mmiɛnsa bi na nka wɔde hwehwɛ dan na wɔn nka na wonhwehwɛ dan na wonkɔpɛ baabi ntena na wɔn me nua maa no soso ɛ so ɛdan no a ɛwɔ fam hɔ no me nua maa no akɔtena dan blue no mu na wɔn paa so no wɔnni baabi te ama seesei nneɛma no ne nyinaa asɛe. Na mese seesei wɔyɛ no dɛn? Ɛna ɔse seesei wɔnni baabi a ɛfa. Nti ɔso ɔnam ara na ɔsɛ neɛ ɔrekɔhunu papa bi na waka n'akosɛm de akyerɛ no. Sɛ papa no bɛdom no na wama no Valendem baabi wasesa nneɛma no bi akɔgu hɔ a, na mese mate. Ɛneɛ wɔnyɛ no saa. Nti ɔkɔhuu papa no, nti ɔde n'asɛm too papa no anim na papa no se, Nyɛ hwee, kɔ na kɔsesa wo nneɛma no na fa bla. Na ɔkɔsesaa nneɛma no nyinaa na kyerɛ sɛ ɔde bɛguu papa no dan mu hɔ na ɔte hɔ. Nti akyire na mefrɛɛ no na meka kyerɛɛ no sɛ sesei no wɔwɔ fa he na ɔse papa bi na adom no baabi a ɔteɛ na wasesa nneɛma no akɔgu hɔ na mese mate. Nti maa me nso so mepɛ sɛ meba. Saa berɛ no nso so no na ɔma bɔ dam. Nti mehwɛ din a yɛmmie na mese ɛneɛ ɛte saa deɛ a mɛfa wiram na maba. Na mefaa wiram ara na mebɛsii Dɔmaa na mede nyaa kaa na mede baeɛ. Nti mebɛduruu fie ampa na papa no mede asɛm no too n'anim sɛ saa berɛ yi sei na ɔbaa no frɛɛ me a ɔde too m'anim nti afei na mefiri akwantuo mu aba na ɔse ɛnyɛ hwee ɛyɛ nokorɛ sɛ mebaa na mete saa asɛm no a na ɛyɛ saa na ɛteɛ. Na mese ɛneɛ mate. Mɛkɔ fie hɔ so na makɔhu me nuanom mmaa nom na me nso makyea wɔn ne me maame. Na mekɔɔ fie hɔ. Nti adeɛ kyeeɛ a mekɔɔ fie hɔ no na mekɔhuu me maame na mekyeaa no na mekyeaa me nua mmaa nom. Na mehwɛɛ sɛdeɛ dan no si teɛ. Na kyerɛ sɛ wɔde nnua gu so a wɔrebɔ so. Nti ɛno na mebisaa no sɛ na ɛyɛ dɛn na bla dan yi baabi ketewa bi na ɛnwunu no wɔbɛpaa soɔ. Na me nua baa no se daabi, wɔn ara na wɔaka akyerɛ no sɛ ɔmpa so. Na mese oh, na ɛyɛ sɛ nka ɔgyae na ɔkɔtu kyɛnsee no na nka ɔde foforɔ hyɛ hɔ na ɔse wɔn ara na wɔkaeɛ nti ɛno deɛ ɛnyɛ m'asɛm. Na mese mate. Nti hɔ ara na mefrɛɛ me nua no sɛ bra, afei na mefiri akwantuo mu aba o, na dan no wɔapa so, na seesei no wɔrebɔ so. Nti mesrɛ wo a nsuo nso so retotɔ, baabi a maame no nso so da no nyɛ, ɔhyɛ dan blue mu. Nti nsuo no gu inside no a na ɛsoso gu no so nti no mesrɛ wo a. Meka wieɛ na ɔse ae makasa awie na mese ae na ɔse ae makasa awie deɛ a efie hɔ no ɔsrɛ me a ɛdan no a yɛbɔ so no manya m'adwene sɛ mɛwura dan no mu nti fie hɔ no deɛ ɔnhia m'anim ne me yere ne me mma wɔ hɔ na mese oh bra na adɛn na woka saa asɛm no de kyerɛ me na wo nua kumaa ne me na mefiri akwantuo mu aba a Biribi koraa wɔ hɔ a ɛyɛ sɛ woka ɛho asɛm de kyerɛ me? Ɛnna ɔse, O, daabi. Mebae, mebae na mebɛtoo wo yere no ne me nua maa no, na kyerɛ sɛ wɔnte fine. Na meyɛɛ maame birthday, medii ne birthday no, na meat pie a me, mede, mekɔ tɔeɛ a mede maa wɔn dii birthday no, mekɔmaa wo ba bi, wo ba no koraa mpo no, ɔmannye meat pie no. Nti mahu sɛ wɔn, wo yere ne wɔn nte wɔ asomdwoeɛ mu. Na mese, O, sɛ nkwadaa no deɛ, meat pie no koraa no, wɔn anni a, nka ɛno deɛ nka ɛnsɛe hwee. Na nkwadaa no deɛ, seesei no, Ghana no, ɛyɛ sɛ asetena a ɛyɛ sɛ yɛde tete wɔn no no, ɛsɛ sɛ ɔkasa kyerɛ no sɛ obi ma wo aduane a, ɛnsɛ sɛ wodie. Saa ara nso na ɔnam abɔnten obi de aduane kɔma no a, na ɔkɔdi a, ɛbɛtumi bi a na biribi wɔ mu na akɔha no. Nti nka ɛno deɛ nka ɛnsɛe hwee. Nti na ɛnsɛ sɛ nka ɛndeɛ wogyae akyiri die, wotwe kɔɔ mu. Ɔse daabi, asetena a wɔteɛ no nyɛ asetena pa no nti no, mempɛ sɛ mɛhu ne ɔba no anim wɔ fie hɔ. Na mese oh, ɛɛ wobɛtooeɛ no, wo yere kumaa ne wo sista na anya akasakasa. Na nka saa berɛ no nka woyɛ panyini, nka ɛsɛ nka wofrɛ wɔn na nka wosiesie asɛm no. Na woantumi ansiesie na woagya hɔ na wokɔ yi. Na mebaeɛ na woka kyerɛ me sɛ memfiri fie hɔ yi deɛ, sɛ ɛha adwene? Ɛna ɔse daabi. Deɛ waka ara na waka, nti sɛ meyɛ m'adwene sɛ mɛtena fie hɔ a, ɛneɛ ɔno nso warepɔto case no ato hɔnom. Na mese oh, mate. Nti hɔ ara na me maame nso so yɛ aberewa, na mekɔɔ hɔ na mekɔfrɛɛ no na mese maame, bɛtena ase. Na metwe akonnwa na mede bɛsii abɔnten na ɔbɛtena aseɛ. Nti ɔtenaa aseɛ na meyɛɛ sɛ mede amaneɛ bɛbɔ no deɛ me ne me nua no aka. Na mese, Bla, nsɛm sei ne sei ne sei na waka akyerɛ me, na me nso so no, ɛntɔ aso mu mma me. Nti maame, mede reto w'anim, wo na awo yɛn nyinaa, na wo nso so ma woakyerɛ w'adwene. Nti mekaa saa de kyerɛɛ me maame na maame se, Dabi, me nua panyin no asɛm a ɔreka no deɛ, ɛntɔ aso mu. Nanso so no, menya aboterɛ, na ɔnya no a, ɔne no bɛkasa. Sɛ me nso so mefrɛ no a, me nso so me ne no nkasa. Na sɛ dan no na wɔma mentena mu bio, na sɛ bi a ntɔkwasɛm na ɛbɛsi me ne me yere ntam anaasɛ me nuammaa no ne me yere ntam deɛ a, ɛnneɛ asase no bi da anim. Wɔma mente me ho na menkɔyɛ pie baako wɔ nkyɛn baabi na memfa nkwadaa no ntena mu. Na sɛ yɛrekɔda abɔnten anaa yɛrekɔtena baabi no deɛ, ɛnyɛ fɛ. Ɛna me mese mate. Nti meyɛ na mesan frɛɛ no na mese bla, sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, ɛdan no na bi a mekɔ kɔtena mu na sɛ de ntɔkwasɛm bɛba deɛ a, nka ma mente me ho na asase a ɛda anim no, nka menyɛ pie baako bi na nka memfa nkwadaa no ntena mu. Na seesei gya so gya so firi fie ha no deɛ, menni baabi a ɛfa. Ɔse daabi, ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛte aseɛ ɛnnɛ, ate aseɛ kyena. Nti ɛhɔ ara na mesan bɛka kyerɛɛ me maame na maame se daabi, Asɛm a wɔreka no deɛ, ɛntɔ aso mu. Ɛyɛ yɛn nyinaa na ne mma ne yɛn. Me nso na meyɛ kaakyire. Seesei fie ha koraa a yɛwɔ yi, barima biara nni hɔ. Aka me nua mmaa no mu mmienu pɛ ne me yere yi. Wɔyɛ mmiɛnsa, ɛna aberewa yi na ɛka ho. Seesei me nua baa yi, mebaeɛ no, ɔno yɛrepa dan no so no, wakɔ akɔtena Tema. Yɛ me papa fie bi wɔ hɔ no, wakɔ akɔtena fie hɔ. Ɛna aka me nua baa no nko ara ne me yere na ɛwɔ fie hɔ. Ɛna seesei me yere nso, mapam no afiri fie hɔ. Seesei aka me nua baa yi nko ara. Enti berɛ a mebaeɛ yi, me nua baa yi koraa, ɔkɔ kurom, ɔno ɔyɛ store, wasi store dan mmienu wɔ anim hɔ. Enti ɔkɔpa, ɔkɔfa provisions nneɛma aba abɛgu mu. Seesei aka aberewa yi nko ara na ɛhyɛ dan bruu yi mu. Me koraa mebaeɛ yi na mabɛfra bloɛ na mede no abɛtena anim ha. Ɛna me yere nso kye bayerɛ wɔ anim hɔ. Mebisa no sɛ wadidi? Ɔse ɔnya nnidii. Wadwale? Ɔse ɔnya nnwalee. Ɛna mekorɔkorɔ no ara na afei deɛ ɔsɔleeɛ a wakɔ akɔdwale. Ɔkɔdwale baeɛ yi, Ana masɔ ne mu ayɛ nkakrakra na mede no abɛtena anim hɔ? Ana magye bayerɛ ne nam ama no a wadie? Enti no bla, nya aboterɛ, asɛm bi wɔ hɔ a, ɛyɛ sɛ wohwɛ ne yɛka na yɛsiesie saa nsɛm no. Me bla se daabi, ɛnyɛ adeɛ a Kofi deɛ ɔbɛka biara mɛte aseɛ, mama matena fie hɔ ɛnnɛ ne kyena. Ɛna mese mate. Deɛ woka no deɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛyɛ adwuma, asase no yɛ yɛn nyinaa ne yɛn maame dea, enti no mɛfɔɔso na mayɛ pie baako bi na matena mu. Nti hɔ ara na adeɛ kyeeɛ na mese nɔ mɛkɔ akɔtɔ anwea makɔpɛ cement. Na mekɔtɔ anwea de bi tripu baako na mede bɛguu hɔ. Na mekɔtua cement ka. Nti mekɔfrɛɛ m'akonta bi na mefrɛɛ no, ɔno nso ɔnim blocks twa, na mefrɛɛ no sɛ ɔfa bɛboa me na mentwa blocks na menyɛ dan bi na metaa mo yɛ aso. Nti mekɔfrɛɛ m'akonta yi ɛna ɔbaeɛ, wakɔfa machine abɛsi hɔ na mese ɛneɛ meekɔ baabi a meda no maba. Afei mekɔbaeɛ a me nua baa yi a aka ɔno nko ara ne me maame wɔ fie hɔ yi, ɔne ɔfa yi, ɔne no asɔ akasakasa mu. Ɔse ɔnim na sɛ ɔnim na ɔsɔ anwea no mu sɛ ɔbɛtwa blɔg no a, ɔbɛka ntam agu no so. Na ɔfa se, Ei, mama, nya aboterɛ na ɛnyɛ wo nko na me nso me nko. Ɛyɛ me yere koraa mpo ne wo. Meware wo sista, wo ɔfa ba na meware no. Nti ɛnyɛ nkyɛn. Na fie ha koraa no, wo nua Kofi koraa no, fie ha, ɔno ne nipa a ɔdi nkan bɛtena ha a ɔdodɔɔ ha maa ha yɛɛ yie ansa na moreba. Wo, saa berɛ no na ne wo kunu mote Soame. Wo kunu wu gyaa woɔ na wo ba ketewa na wode no baa ha. Nti ma manya aboterɛ, sɛdeɛ ɔsi kasa kyerɛ me no, m'ani nnye ho, meyɛ panyini. Ɔse daabi, ɔfa deɛ maka ara na maka. Ɛna ne bo fuiɛ na ɔgyae adwuma no, ɛna ɔbaeɛ. Nti ɔbaa na me ne no da kwaa mu na mehyiaa no, na mese ɔfa, na adɛn, worekɔdidi anaa? Ɔse daabi, asɛm a me nua baa ka kyerɛɛ me no, sei ne sei na waka ntam agu me so. Na mese daabi, wanyɛ adeɛ, ɛnsɛ sɛ ɔka saa asɛm no. Nti ɔfa bɛsen meɛ nkɔ, na ɔse ɔnkɔ, ɔkɔ a ntɔkwa a ɛbɛsiiɛ no, Ɛyɛ ntɔkwa ketewa nti ɔnkɔ. Na mese mate. Na mesian ne ho na mese ɛneɛ merekɔ hɔ. Nti mebaeɛ na meka kyerɛɛ no sɛ sister, na adɛn na ɛdan yi, mose deɛ ɛdan yi a yɛrebɔ so yi, yɛreba abɛbɔ so. Yɛde nnua agu so, yɛreba abɛwie. Bla se wɔma menkɔ dan anim, memfiri fie ha. Mabɔ maame amaneɛ. Maame nso so ama me kwan sɛ dan no metumi yɛ pie baako na me ne nkwadaa no atena mu. Na ɔnhwɛ mma ne nananom ne ne ba nkɔda abɔntene saa. Enti no, wama me kwan na meretwa blɔg yi na mereyɛ. Adɛn na aka kyerɛ obi masonni na makɔfa no aba sɛ ɔmmɛyɛ blɔg no a adwuma no a wose womma no nyɛ? Ɔse aane, me na maka. Enti no ɛnyɛ adeɛ a mɛmom ayɛ dan no ɛnnɛ ne kyena wɔ fie ha. Na wo koraa wosi dan no koraa de ma wo yere ne wo mma. Na mese ah sister, asɛm a woreka yi deɛ me ne wo nyɛ adwen. Ɛntɔ asom. Ɛyɛ abusua fie na yɛn nyinaa yɛwɔ mu. Seesei fie ha koraa a meteɛ yi, sɛ hɔhoɔ bi koraa ka me ho na mede no bɛwura fie ha sɛ aha na meteɛ, me maame fie ni, na ɛdan a mede hɔhoɔ no koraa wura mu no, ɛdan no koraa wɔ yi. Na kyerɛ sɛ me koraa na m'anim agu ase. Wo so ɛdan yi, ɛyɛ dan bɛyɛ seven, seven rooms na ɛwɔ ɛdan kɛseɛ yi mu. Ɛno mo se mo ma mentena mu. Mo nso moyɛ nnipa mmiɛnsa pɛ na mote dan mu. Wo ba da baako mu, Wo so woda baako mu. Woasan asi store dan mmienu saa wɔ fie no anim. Wode baako ama hann. Wosan tontɔn bi mu nneɛma. Enti ɛdeɛn na woregye no wɔ wiase? Wo kunu nso so asan asi fie yi bi wɔ Koforidua de ama wo a ɛdan wom nson. Enti seesei deɛ paa na agye no wiase a wo nuabarima baako a maka no? Me menkɔda abɔntene na mɛnyɛ saa. Meka biribi a me nuabaa yi se ɔnte aseɛ. Ɔmma me kwan ma mensi ɛdan pie baako no. Ɛna mesɛ, ah, sɛ momma me kwan ma mensi a, ɛnneɛ na ɛdan no a yɛrebɔ soɔ no, ɛdan bebrebe a ɛwɔ hɔ no, momma me ketewa baako koraa na menna mu na memfa mmɔ me bra, na me blɛ so a, ɛnyɛ obi na ɛbɛka kyerɛ me sɛ menkɔ. Me ara na mɛkɔ. Me nuabaa yi se nyɛ adeɛ a ɔbɛte aseɛ dabiara da. Ɔne me de ntɔkwa yieyieyie. Na Okay, m'awofo pataeɛ. okay, wo nuabaa no se ɔnte aseɛ dabiara da. Ɔne ɔde ntɔkwa yieyieyie deɛ ɔrefɛre no nyinaa no anconvince no anaasɛ ansesa n'adwene. Ok, uh, abusuafoɔ yɛkɔ akɔfa dwatɔndeɛ bɛyɛ sɛ sima baako bi. Uh, yɛkɔba a bɛrima yi ɔbɛtoa n'asɛm so afiri baabi a ɔduru yɛ no pɛpɛɛpɛ. Moma yɛntie adwatɔndeɛ no. 21st Clinic se ɛba sciatica, sciatica no wahu, ɛfiri wo sisi mu kɔ no ara, wo to ase hɔ no ntini no ara fa wo srem ɛkɔsi wo nan ase hɔ no, ɛmu bɛtumi atutu ama wo ankasa wogye wo ho baabi a ɛnyɛ. Enti 21st Clinic wɔn na ɛyɛ sciatica expert ɛwɔ Ghana ha. Wɔn de abibiduro. So wahu? Abibiduro ankasa na ɛbɛsa wo yare no. Wɔasan de machine aka ho. Yɛde abibiduro ka ho ne yɛasan de wo ato machine so. Yɛasan yɛ wo massage bi. Yɛwie a herbal treatment yi, yɛde awɔ no ama wo. Ɛyɛ sciatica. 21st Clinic na ɛyɛ expert a wɔtu aseɛ. Ghana ha baabiara wɔn wɔ hɔ. Wɔ Ɔboase, wobɛhu 21st Clinic wɔ Ɔboase Council Quarters wɔ Ɔboase Court Junction hɔ ara. Ɛna Kumasi nso, Ahwia, woduru Sahwi nso a, wɔn na nie. Dwabo so, wɔn wɔ hɔ. Sunyani ne Wenchi ne baabia Nkoranza frɛ 0540 311 311 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic wɔn yɛ sciatica expert. Chale, it's drive time today again, and our callers are telling us how they feel about club beer. Call in on our number and describe the taste of crisp and refreshing club beer. We have a caller on the line. Hello, caller. Chale, I, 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 drink beer, oh, but but this club beer, chale, I, I, I want to describe them. You, you really listen, hello, bro. Ah, chale. So okay, the, the taste no, they like. Oh, the, the taste no. How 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 I go describe them? The taste they the taste the taste they like. Chale, taste the deep. Charlie, you talk all. Taste me deep. Some tastes are simply indescribable. With premium ingredients and master craftsmanship, the taste of club beer is beyond mere words. Charlie, grab a bottle of club beer for just 7 Ghana cedis and tell us how it tastes using the hashtag TasteNewYearDeep on all social media platforms. Drink responsibly, not for sale to persons under 18 years, not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Sompa 93.1. Ok yɛasan aba yɛda mo ase sɛ moanya abotra ma yɛn na yɛasan aba. Bɛma atoa w'asɛm no so ɛfiri baabi a woduruiɛ no. Ah mpakyɛw na metoa m'asɛm so a. Nti me nua baa no ɔse ɔma me ntena fie hɔ no a kyerɛ sɛ ɔne me de ntɔkwa no me ɔmo pataa me a na metwaa asɛm no so na me kɔɔ baabi a me da no. Nti na adeɛ kyeeɛ na me san baa bio na mese mente aseɛ na meba na masan ne me maame maba abɛhwɛ no. Nti mebaa fie hɔ na mekɔ frɛɛ ablewa no na mekyea no. Ɔka kyerɛɛ me sɛ wadidi na ɔse ae wanom koko kakra. Ɔka kyerɛɛ me sɛ deɛ ɛkɔ no nyinaa mentwa so na menya aboterɛ na memfrɛ me bra na na mensan ne no nkasa. Na ɛsɛ sɛ dan no deɛ metumi yɛ bie na me ne me mma no yɛda mu. Na mese mate. Nti meyɛɛ no na mese nɔ ɛneɛ mepie na maba anim hɔ. Mepieeɛ a me nua baa huu me wɔne me de kasa gyegyegyegyegye wasɔ me Ɛ, menim. Wopieeɛ a wonwa metwaa blɔg no koraa no. Mentwaa blɔg no. Wasɔ me menim sɛ ae menku no, adeɛ bi a ɔbɛyɛ ama maku no biara no a mɛpira no biara no, ɔbɛyɛ me na makɔ akɔda police station ɛberɛ a menhunu me mma no ne me yere no m'anim Sompa bio. Nam sɛ oh 93.1. sister, ɛnyɛ sɛ memɛku wo o, seesei no adeɛ no a mepɛ sɛ meyɛ no womma me kwan ma menyɛ. Asase no nso so nyɛ wo dea, obiara nso so tumi yɛ ne deɛ, ha nso so yɛ abusuafie. Wo nso wose mesi dan a mede bɛma me mma, ɛnyɛ saa nso so na ɛteɛ. Me nso seesei menni baabi da. Me nso me ho rekyere me. Obi na ama me baabi a seesei mede me tiri toɔ. Enti mesrɛ wo, gyae deɛ woreyɛ no, na woyɛ saa a, wokɔfa asɛm kɛseɛ na ade aba. Seesei no, makɔ akɔtɔ me Schnapp de aba abɛtoɔ. Enti blɔs no, mɛstate a mɛtwa. Seesei wonnim, na sɛ wonim, na sɛ mekɔtwa blɔg no na obi bɛbubu no anaa metu foundation na obi bubu no deɛ a, ɛnneɛ mɛbɔ dua ma nnipa awu wɔ fie ha. Enti gyae nneɛma a woreyɛ no. Ɔse daabi ɔnte aseɛ ɔno deɛ deɛ waka ara na waka na me bla se ma ɛnyɛ adeɛ a fie ha koraa no mɛba ha sɛ mebɛtwa blog biara metwa blog a warepɔto sɛ nkurɔfoɔ mmɛyere me na ɔmu mmubu adeɛ no ngu na mesɛ ɛneɛ ɛba saa deɛ ɛneɛ ko kɛseɛ na ɛbɛsie ɛna deɛ ɛbɛsie bɛsi nti nyɛ adeɛ a mɛte aseɛ nnɛ ate aseɛ kyena nti mese mekɔ a na wasɔ m'ataadeɛ mu ayere me na mese ɔnyɛ me mu wanyɛ me mu a mɛpa n'aso mu Ɛna me nso me yeree ne bo. Nti me yeree ne bo ara, hɔ ara na ɔyii phone no ɔfrɛɛ ne ba, ɛyɛ me me wɔfaase a ɔde no baa fie hɔ no. Ɔfrɛɛ me wɔfaase no na me wɔfaase no baeɛ. Nti me wɔfaase no ba no na me gyee no mu na me kɔ kɔ tenaa ase, na akonnwa bi wɔ na me kɔ tenaa so. Me kɔ tenaa so ara na me wɔfaase no baeɛ. Ae wo wɔfa, ɛdeɛn nti na ne me maame reko? Na me se, wo maame deɛ me ne no reko sɛn? Adeɛ a merebɛyɛ no na mese ɔnnya akyire die. Blog no a merebɛtwa no a ɔse ɔbɛma nkurɔfoɔ abɛsɛe no no na mese ɔnnyae. Wo maame so ɔnte aseɛ, ɔba abɛholdu me na me ne no reko ho. Nti woaba a, ka biribi kyerɛ wo maame na maame nnyae nneɛma a ɔyɛ no na ɛmfata. Oh me kasa yi a na ɛda me sum wom. Na me sɛ ei, me wɔfa ase Kwame, wo na wabɔ wo wɔfa ani so saa no? Na ɔse ae, mabɔ w'asom. Na me yere no, nti meyɛɛ sɛ meto no twɛdeɛ ara na mmaa bi baa hɔ na wɔbɛpatɛ no, ɔse ɔfa Kofi gyae. Ɛna me sɛ mate, magyae. Moahu sɛ me wɔfa ase no wabɔ m'ani so deɛ? Na ɔse ae. Na me se yoo, mate, magyae. Nti hɔ ara na ɔmaame san frɛɛ police Sufulaifoɔ sɛ wɔn mmra na me mesi me kunu. Na mese mate. Meretwɛn polisifoɔ no. Nti mete hɔ ara na kyerɛ sɛ apolisifoɔ no nso so mma na metu teneeɛ na mefaa Sofulaa kwan no so na mebaa kurom. Nti mebaa kurom no na ɛduru no anwummerɛ na mesan kɔeɛ. Mekɔeɛ no na yɛse wɔn aba hɔ na kyerɛ sɛ wɔkɔ. Na mese mate. Adeɛ kyeeɛ na medwaleeɛ na mesan baeɛ. Na me yere nso tɔn bayerɛ wɔ hɔ, na mede ne nneɛma bɛsii hɔ na mebɛtenaa aseɛ sɛ meretwɛn sɛ apolisifoɔ no ba a na agya me so me ne wɔn kɔ na maka m'asɛm wɔ hɔ. Nti metwɛn wɔn ara three days, da biara mekɔ hɔ na makɔkyea me maame, apolisifoɔ no amma. Nti mehwɛ da biara mekɔ hɔ a na ɔbaa yi na ɔrekasa, mekɔ a na ɔrekasa, amanfoɔ se ma mensɔ so. Nti medwene ho ara na mese dabi, asɛm yi Sɛ mampɛ mpanimfoɔ anim amfa ankɔ ankɔto na yɛammusabusa asɛm no, yɛammuebue mu ne yɛanhunu obiara ankyerɛ n'adwene ne yɛanhunu deɛ yɛde bɛto a, ɔbaa yi ɔbɛyɛ ama akɔdane asɛm kɛseɛ. Kɔɔ so kwan a wɔde me refa soɔ no, mente aseɛ. Nti hɔ ara na meyɛɛ m'adwene sɛ ɛneɛ mɛba ha na mede aba abɛdan mpanimfoɔ. Ɛne sɛ mede baa ha a mede bɛdan mo na m'amanneɛ no no. Abadwafoɔ ne atiefoɔ ɛsɛmpa. Eh, momma yɛnkɔ eh, producer hɔ na yɛntie mmɔden a wabɔ afa asɛm no ho. Okay. Kasa. Ma ne Tate meda ase. Papa yi de asɛm no bɛdan yɛn ante ana? Na mebɔɔ mmɔden kɔɔ fie hɔ nom. Ɛm sɛ nnora yɛde fie no koraa too so. Ɛne n'aberewa tia, ɛyɛ papa yi ne maame di nkɔmmɔ no. Na nipa a na merehwehwɛ no ankasa na ɛyɛ ne nua baa no a wabɔ ne ɛɛ ɔreka n'asɛm yi. Ne wɔfaase na ɔpaapaa n'ani so, ne maame na mekyerɛ. Ɛm sɛ ɔno nso nya nteeɛ sɛ yɛaba hɔ nom. Me ne wo kasa bɛsi nnɛ, manhu no wɔ fie hɔnom. Ɛnnɛ koraa anɔpa mekɔɔ hɔnom ansa na mereba adwuma. Mabɔ no abɔ no abɔ no abɔ no a manhu no. Na ne phone ɛ? Ne phone nso so adum. Ɛna ne nua bɛrima no a ɔwɔ aburokyire no, ɔno nso so phone adum. Ne phone adum. Wofrɛ no a, ɛnkɔ. Na machine apeke no. Nti meyɛ sure sɛ ne nua baa no, wabɔ ɛɛ ne ɛbɛ deɛ ɔwɔ aburokyire no amaneɛ. Okay. Na deɛ ɛwɔ hɔnom no nti yɛsrɛ atiefoɔ sɛ yɛabɔ yɛn ho mmɔden ara sɛ yɛbɛnya busu nanso so wɔn anya nteɛ sɛ papa de asɛm no aba abɛdan radio station foɔ na mmeranteɛ no da bi aka asɛm bi sɛ sɛbio sɛ um, MP anaa minister anaa assemblyman bi wɔyɛ ade papa no hu sɛntwerɛni pɛ na ɔno ankasa koraa pɛ sɛ ɔbɔ ɔbɔ pin no na wɔka deɛ wayɛ de ɛkyerɛ no ɔsɛ ɔka asɛm bi sɛ sɛ wode adwumadie bi hyɛ obi nsa na ɔyɛ ne yie a na sɛ ɔyɛ ne yie a wofiri kɔ abaeɛ a na ɔpɛ wo baeɛ a na ɔno aba aba abɛkyia wo nti wɔn ankasa nim deɛ wɔn ayɛ no nti wɔn mpɛ sɛ yɛbɛhu wɔn na wɔn fon so so yɛfrɛ wɔn a wɔn mfa meda wo ase nanso so na abere watia deɛ n'ano asɛm ɛwɔ ha sei wada Roma meda ase ɛɛ yɛate sɛ maame no wɔyɛ store ɛɛ menim sɛ obi a ɔyɛ store deɛ nka bere biara wɔ hɔ store no nyinaa ɔmmie obie store no ɔde ama ne ba baayewa ɛna ɔtim sɛ Mekɔɔ fie hɔnom, ne babaa no nso so, n'ani afi kakra. Ɛm sɛ ɔhuu sɛ nsɛntwerɛfoɔ na ayɛ dɛn aba hɔ nom. Yes, nti na neɛ ɛteɛ no no. Meda wo ase. Badwafoɔ producer so mmɔden a wabɔ ho amaneɛ na ɔde abɔ yɛn no. Wayɛ biaa. Graphic foɔ sɛ all efforts to get the defendant did not go through. Okay. Um, ɛneɛ na moma yɛntie uh, n'aberewa atia no. Saa aberewa ɔwɔ fie, ɔno na ɛyɛ principal witness ɛwɔ asɛm yi nyinaa mu. Aberewa yi ɛna plot no ɛyɛ ne dea. Mpakyɛw bɛma ɛyɛ dɛ na wo maame onyaa plot no? Mpakyɛw ɛyɛ me nana ɛna tɔɔ plot no. Wo nana baa? Aah ɛna me nana no ɛdeɛ maa me maame. Yoo. Ɛna me nana no afiri. Yoo yoo. Ɛɛ mpakyɛw si so bio wo sɛ wo hwan wo nana baa? Mpakyɛw me nana. Yoo. Ɛbaa ɔno no na ɛtɔɔ plot no. Okay. Ɛna ɔde ama me maame. Yoo. Na ɛsɛ deɛ me nana no so wafiri mu. Yoo. Nti ɛyɛ efie agyapadeɛ. Mpakyɛw ae. Yeah. Ɛnyɛ wo nua baa no anaa wo nua ɔwɔ aburokyiri no na ɛkɔtɔɔ no plot yɛɛ so nkrataa. Mpakyɛw daabi. Mmom ɛyɛ wo nana dea Me ɛna nana ɛbaa wo dea. maame hɔ Ɛna ɛbaa me ɛna maame hɔ. aba mo hɔ. Mpakyɛw ae. Nti woyɛ obi a wo so wo kyɛfa wɔ saa plot no mu. Ok, momma yɛntie aberewa tia so nea ɔkaeɛ. Ntsi yɛbɔ no abɔɔ bɛyɛ 5:30 to 6 mu hɔnom no, nna maame no a ɔaba hɔ no ne ba boy baako baa hɔnom, pɛ sɛ ɔde kofi Mɛsrɛ wo mute hyɛ aseɛ ma yɛ ɛna kakra. ɔbaa baa mu hɔ no. Sompa 93.1. Easter Sunday no ne yɛrebɔ jazz wɔ baa mu hɔ no. Ntsi yɛbɔ no abɔɔ bɛyɛ 5:30 to 6 mu hɔ nom. Mpamokyɛw, yɛsrɛ mo a momfa nkyɛ yɛn. Sɛ wo nuanom no, wɔayɛ ntɔkwa bi wɔ ha, efie no mu no, efie no, ɛnyɛ baakofoɔ deɛ o, ɛnyɛ baakofoɔ dea. Mo nyinaa me mma no mo, ɛne me maame mo mo nana atɔ na ɔde ama me. Ɔde ama me na ɔno nso asɔ de agya hɔ. So asɔre agya hɔ koraa. Ɛnni kwan sɛ ntɔkwa ne ade ɛbɛba so. Mempɛ saa, mempɛ saa koraa. Nti sɛ mo bɛgyina hɔ ntɔkwa mmaa no ne ade ɛbɛkeka wei sise wei sise. Ɛsɛ wo na wogyina hɔ pintinn ka kyerɛ sɛ wɔn nyɛ saa nneɛma no. Wɔmfa ho nyim. Wo so wo na woyɛ bɛrima. Yɛ a wo nso wɔka no ho, wo ka kyerɛ no no, ne kwan sɛ moyɛ no basabasa. Wo sɛ sɛ wo wɔpam no a, ɛhe na wɔnkɔtena? Nti woka si so sɛ ɛdan no wɔ ho kwan sɛ osi wɔ asase so a? Ɛnti asase no deɛ ɛnyɛ baakofo. Wɔka ho wosi bi na adeɛ wopa ma ne sika wɔ han bi ɛma ne yere. Wɔ ho kwan sɛ ɔno wɔsi ne deɛ na ɔno nso tena mu ɔnka sɛ obi na nsi ma no. Ɛne sɛ mebɔ amaneɛ ma wo so woyɛ bɛrima woyɛ panyin. Ɛmfa ayi biara, deɛ ɔgyina gya nkyɛn biara, ɔka asɛm a memfi. Na Kofi deɛ ɔpɛ sɛ ɔno ɔsi ne deɛ na ɛntɔ wo deɛ no so. Meka akyire ɛno no, ɛnyɛ sɛ meyi no ato atwene bɔɔla so. Nti wɔn wɔn nso wɔnhwɛ n'adwene, wɔnsesa. Sɛ sɛ mawu a, na sɛ sɛ anka hene ɛne wɔfa. Wo nua no no, wo nua kumaa no no, sɛ obi bu no abɔntene a, wo na abɛkɔ akɔgye no. Enti sɛ aba sɛ adeɛ bi ɛwɔ me a, Yɛn maame a, ne mo nyinaa mo dea. Menyi bi nto ntwene. Sompa FM. Ok, atiefoɔ ne abadwafoɔ sɛ yɛtie aberewa yi, maame yi wanya 91 years, sɛ yɛtie ne ne a, asɛm yɛ ne ya. Ɔbaata biara ne ka akyire wɔdi ne ho agorɔ. Ɔbaata biara ka akyire wɔdi ne ho agorɔ. Enti maame yi, Wotie asɛm a wɔreka a, n'akoma yɛ no ya, ɔresu gu ne yam paa sɛ, Na womma no nsi na ɔnkɔtena hene? Na aberewa yi, wa, waka nimdesɛm paa. Wɔse, sɛ kyere so pae so koraa a, ne yere na wobɛka sɛ, Ebia wo yere no, deɛ ɔreyɛ no, yɛntumi ne no nsene. Enti kɔpɛ baabi ha ma ɔbaa no. Ɔbaa no, ɔdware wie a, ɔmmɛda. Anɔpa, ɔnsɔre nkɔ. Kyerɛ sɛ, ayere so koraa a ɛpia to baabi a ɛnyɛ yie no, saa na ɛsɛ sɛ ɛba. Na mmom, aberewa yi kyerɛ sɛ, ɛdan no deɛ, plot no yɛ mo nyinaa mo dea. Wei deɛ, ɛnyɛ ɔno aberewa yi koraa na ɛgyeeɛ o. Ɔno no, ɔno so ne maame. Nti wohwɛ a plot no yɛgye yɛ no it's about 80 years 60 80 years between 60 and 80 years now. Sisi aberewa nya 91 na sɛ ne maame na gye yɛ di ha. Abusuafoɔ. Sompa 93.1. Mɔdaroma aberewa yi wakasa awerɛhoɔ so paa. Me wɔfa akwamhene a wanya ne baabi korɔ. Efie hɔ, sɛ obi te wo dɛm na osisi wo na akɔbɔ no amanneɛ sɛ, Nana, me deɛ, mempene ma no ntena dɛm, wɔsɛ dɛ wɔnkɔtena hene. Bɔntensoni koraa o, wɔsɛ na wɔnkɔ hene. Wotu no a, ɔhene ne wɔnkorɔ. Na wei deɛ, twotwo mu twɔ paa. From one womb, yafunu baako mu adeɛ paa ɛna ɛda hɔ no. Me deɛ aberewa no kasa na megyina so sɛ ade no bɛrima yi sɛ akonnwa na atɔ a wɔdi bi a ɛyɛ yie. Nti plot no wɔse mo nyinaa mo dea. Efisɛ ɔno ne maame na ɛgye maa no, enti ɔno nso apaase ama ne mma. Enti mo nyinaa mo dea. Enti adampɔn so no koraa no, sɛ ebia barima yi rebɔ so no nti, ɔmpɛ sɛ ne nua benya baabi de no ato, na wompɛ sɛ wo nua benya baabi de wo ne tiri ato koraa no, enti me meyɛ Boafari, me dan na ɛka akyire yi, wɔmmɛda mu. Ɔse baabi a ne yere, obi hu no mmɔbɔ sesa nneɛma gu, obisa, ɔtaa bisa sɛ, na da bɛn na mobɛkorɔ? Efisɛ ɔno nso daa no, ebi a ɛnna hɔ kwa. Bere tiaa bi mu na ɛda no ada hɔ a wɔde reyɛ biribi. Wadane ama ma papa yi ne ne yere ahummɔborɔ nti, na aberewa tia sɛ ɔnkɔ hene. Okay. Ɔmono brɛ mo ɛ. Kyɛw. Meda ase bebree. Ɛɛ yɛsan kyerɛ atiefoɔ biom. Sɛ deɛ ahwɛfoɔ no aba. Nti ahwɛfoɔ a mohwɛ yɛ yɛda mo ase. Kata kyɛw, ɛɛ megye die sɛ nnora aberanteɛ kaa n'asɛm no mmerɛ no nti no yɛde awerɛhoɔ na ɛkɔɔ fie. Ba ne yɛbɔ mpaeɛ sɛ aberanteɛ nka Wɔreba akura anaasɛ anka ɛnnɛ nka wɔreba akura bi a n'ano rebɛsan abɛsesa. Nanso wotie ne nsɛm a firi nnora a ɔkaeɛ ara bɛsi saa mmerɛ yi a, na kyerɛ sɛ ɛɛ nsɛm no pɛpɛɛpɛ. Na ɛwɔ kura dɛ ɛɛ maame no koraa yɛannya no koraa no a, anaa yɛanyɛ wɔ biara koraa no a, Sɛbe, maame panin mu a ɔwɔ fie no, a adeɛ no yɛ ne dea, ɛna waka sɛ, atiefoɔ montie no yie paa. Nti sɛ yɛ koraa no, sɛ ntorɔ bi na yɛretwa a, nti maame no nso ntorɔ na ɔretwa anaa? Katakyɛ wohu sɛ, da biara yɛka asɛm bi sɛ, ɛɛ, sɛ wokɔ asɔredan mu a, mmaa na ɛdɔɔso wɔ hɔ. Wɔn ara na yɛde ɛbaa wiase. Nanso kwan bi so no, yɛ a na ɛduru mmerɛ bi a wɔtumi yɛ ebinom yɛ nneɛma bi ma no yɛ ya. Ɛɛ, ɔbaatan biara ne ne ba ka akyire deɛ, sɛbe mprɛ aduasa, ɔmfa no nni agorɔ wɔ Asanteman mu ha. Na kakra na nka mebusa sɛ, yɛnim sɛ. Ne nkumafoɔ tena. Hwɛ, ɛdu ma yere mo ne ne nka da no, mesrɛ mo, aduru time a yɛbɛsrɛ o. Sompa 93.1. Yɛbɛsrɛ o. Naano yɛkaa saa asɛm wei ara bi a no nkumafoɔ bi. Nkumanfoɔ bi ɛna nnɛ ɛnɛ the same thing but deɛ ɛkɔ so nyinaa ɛbɛbusa sɛ hwan na ɛne aberanteɛ nya ntɔkwa deɛ ɔte aburokyire deɛ ɔte n'aburokyire na hwan ɛna ɛne aberanteɛ nya ntɔkwa kata so aberanteɛ asɛm a ɔwɔ ka no mekura mehu deɛ wayɛ o Mehu kwaadu bi a wayɛ o, nti me asɛm no koraa no. Ɔse ne yere. Ɛna mekyɛ sɛ, ɛno no, ɛno no koraa, bɛrima yi, deɛ bɛn na wayɛ? And disqualified. Wo deɛ ɛmfa no sɛ, maame no ka asɛm bi na ɛyɛ me dɛ paa, ɔse, sɛ mo deɛ ne yere no koraa na mosusu sɛ fie a ɔntena ha a, ɔmpɛ sika bi ha dan ma, na mmom bɛrima yi deɛ ɔka fie no ho. Na nnoɔma bi rekɔ so yɛ Asanteman mu a, yɛbɛsrɛ. Yɛwɔ kasa bi, saa word no amma first na ɛnte saa. But ama ɛnnɛ nnipa bi nso asua nya kɔdane sikani deɛ a, na sɛbe na sowanom de kanto ka abusua ho. Ɛna nnipa so masi ba ni o, o wei koraa me anam tete na ɔte fie ara yɛ o, ne yɛka no saa. Na megye di yie sɛ yɛn nua yɛ ɔteɛ ne yere nso sɛbe mprɛ aduasa. Ɔnyɛ obi a ɔno nso so ɔmmerɛ saa wɔ kwan bi so. Menyɛ sure. Na yɛnhwɛ baabi asɛm no firi ba. Wɔse ne nua no firi aburokyire baa no ɔbɛyɛɛ party wɔ fie hɔ. Anaa birthday meboa. Ɔbɛdii birthday wɔ fie hɔ. Ɛna ɔbɛdi birthday because wo nua nketewa wɔni ha ɛna wagya ne mma nketewa ne ne yere hɔ. Ɛduru mmerɛ bi wɔ hɔnom a yɛ a na yɛbɛsrɛ yɛ a na nipa bi mennim deɛ Nipa bi tu kwan na kakra bi bedi nipa bi nsam a, mesrɛ wo, wotwe wo mu tann, wotɔ fam a, wo nua na ebepagya wo. Nti yɛ a yɛnhwɛ nneɛma bi yie. Aberanteɛ asɛm a ɔkae ne ne maame asɛm a ɔkaeɛ no, maame no asɛm na yɛgyina so. Because ɛkɔɛ na maame aberanteɛ yi wayɛ bɔne bi a, ka ne maame no bɛka sɛ, meka akyerɛ yi, n'aso den, yɛtaa hyia bi saa. Kakra bi na watwe sekan. Kakra bi na watwe sekan, kakra bi. Ɔn, nneɛma basabasa na ɔyɛ ne fie nti na ne nua no ɛreka saa. Nanso, kasaeɛ mu no, amma saa. Maame no anim tɔn saa, wɔka ho. Na mmom maame no te o. Maame no wanyini, nanso wotie ne kasa na watra akasa. Maame no nso, wɔn anhwɛ yie a maame no, na wɔn teetee akwadaa yi saa na akwadaa yi efirifiri hɔ. Maame no, Asante ahwɛ a maame no koraa wɔnkyɛ. Yeah. Ahwɛ a maame no wɔnkyɛ. Because ade a wɔn de yɛ aberanteɛ yi, ɛba na wɔwo mu nyinaa no, ɔmpɛ. Maame no a ɔwoo ba no nyinaa no, ɔmpɛ, ne kra mpɛ saa. Nsono esini. Ɛnna nkowie sɛ wɔnkaa biribiara nso sɛ maame yi, aberanteɛ a ɔte ha yi, efie no anaa asase no ɔnka. Maame no se ɔka ho bi, na mmom ne yere na mompɛ ne fie hɔ a, Mommie mpɛ sika ma no na ɔnha dan ma ɔbaa no. Na mmom ɔno ne deɛ deɛ, ɔka ho. Yɛnyini fii fie hɔ nyɛ yie. Ɛnyɛ yie. Sɛ mprɛ aduasa, wɔse, wo deɛ wo dan na wapa so no mpo na wo deɛ wose ɔmpɛ a, wɔse, Asase ma na no ɛda hɔ no. nhyehyɛ bi. Oh. Ah, Katakyɛw, Ɛyɛ a tɔrɔ adeɛ bi na a ɛkɔ so wɔ yɛsɛ Asante obi de man mu asɛm ha ba sei. ha yɛtaa n'akyi, Ah. yɛtaa n'akyi. Na asɛm sei. Ah, yɛntaa wɔ bi akyi o. Asɛm bi wɔ hɔ a wokɔtaa nipa bi akyi a na sɛbe mprɛ aduasa wonnim deɛ wɔpɛ sɛ ɔkyerɛ because ɛtaa si wo a wotie wohu bi. Yɛn nyinaa saa nnoɔma yi bi atoto yɛn. Asɛm Na ni. me no deɛ ɛkɔ so no baabi kakra a ɛyɛ me ya sɛ aberanteɛ wɔte wei menim ebi a taama ne nua no katasɔ na woka asɛm bi sɛ ɛdeɛ na ɛbɛba ɔbaa bi bɛkɔ mese bɔ me mese bɔ me ɔkɔ gyina ɔbaa bɛrima anim se bɔ me na ano na katakyɛ ɔde yɛ afutuo na ebi ebi a apɛ no abufuo asɛm a na yɛka na ɛno no o eti megye di yie sɛ aberanteɛ hɔ no ɔno nso bɛto ne nsa ɛwɔ kwan bi so because eduru mmerɛ bi a twɛdeɛ yɛ a na yɛto n'ani nti aberanteɛ ɔbɛto ne nsa wohwɛ situation a na aberanteɛ ɔnam mu sɛ ɔnam nwura mu firi baabi a ɔbaeɛ na ne mma egu baabi na baabi a ɔkɔkɔ tenaeɛ no ɔhɔ no nyame kasa kyerɛ sɛ nka oyi no afiri fie hɔ ɔsɛ baabi ɔse yɛma na ɛdan bi ne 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 yere no n'ase ne nyame kasa kyerɛ sɛ nka ɔnka fie hɔ nanso anyɛ amma saa koraa nso a Sɛ na berɛ ɛnyɛ watia wɔ hɔ nti saa obɛdidi ma no bi di ɛyɛ. na Yesu Kristo ɔsɛ mɛbaa me deɛ mu na me deɛ nso ayɛ dɛn anye me. Okay. Katakyɛw me deɛ mede m'ano si no yɛbɛsrɛ yɛn nua no a ɔwɔ aburokyire no sɛbe mpɛ aduasa mehwɛ maame ni age a sɛbe ɔno nso ne mfie kɔ anim kakra na mɛsrɛ sɛ ɔretie yɛn a sɛ ɔto ne nsono gu na sɛbe mpɛ aduasa ɔkɔfa ahaban hyɛ menyɛ yie. Yɛn nua baa no nso mpo deɛ nka wo ɛna bɛrima a ɔwɔ fie yi sɛbe mpɛ aduasa mo biribi reba mo hɔ a anaa obi reba abɛbɔ mo a Nea enti wohwɛ Nyame anim katakyɛw ade a kasa no deɛ ɛwɔ mu paa ne sɛ papa yi ne mma no saa mmerɛ yi ɛhefa na nkwadaa yi nam nsuo kɛseɛ tɔ a na wɔda he na sɛbe mprɛ deɛ mapam nkwadaa yi na ɔno no baeɛ a na ɔno nso sɛbe ne wɔ faase hwɛ katakyɛw da bi a meka saa asɛm wɔ sɛ mesɛ ɛduru mmerɛ bi a montie ne yie paa wo maame ɛne wo wɔfa sɛbe ɔmu di ano baabaeɛ a Ɛba wo nka ho o. Tie saa asɛm wɔ yie paa o. Ɛba wo nka ho. Sɛ wo nua baa ne bɛ nyini yɛ a. Yɛsɛ ɔne wo ka. Ebi ni o. Yɛn saa na waba na wowɔ fa ne wo maame wo kura wo baeɛ no according to wɔ fɛ sɛ wɔkyerɛm sɛ kasa kyerɛ wo maame no deɛ ɔyɛ ni kyɛ sɛ yɛafrɛ wo sɛ na menyɛ sure sɛ wɔfrɛ no na na ɔka kyerɛ wɔfrɛ no ka kyerɛ sɛ kwadwo abom yi o na deɛ meni o papa wakum yi o wakum yi o ɔno nso baeɛ na dwaadwaa masa Panin, Schnapp ne kosua na ɔkɔfaeɛ no, o deserve sɛ ɔfa because n'ahoɔden no wɔ. O deserve sɛ ɔfa, ɔno nso ɛno na ɔbɛtumi de aprevent ne ho. Wɔse sɛ obi bɛsom, meretwa ne obi bɛsom a, ɛneɛ ɔno nso bɛbɔ dua. Ɛna mpempem mempɛ saa de no, mekasa mempempem. Wo deɛ meka duabɔ asɛm a, gya ma menka m'asɛm. Ɛduru na ade ɔbɛfa akɔ so na ɔfa akɔ so. Ɔn, enti deɛ mepɛ sɛ meka ne sɛ, Woahu sɛ aberanteɛ yi, sɛ nka ɔtena fie hɔ a, menim sɛ yɛbɛkye wo. Anaa wei deɛ ɔma anya wo. Ɔpɛ baabi fae. Gye sɛ aberanteɛ yi, sɛ nka yɛbɛkye na sɛbe deɛ yɛne yɛdii kan kɔɛ, deɛ yɛkɔka too no so no, ɛnna yɛrefa sɛ mɛkum. Nti nka aberanteɛ sɛbe ɛkwan ne yɛfa so yɛpɛ sɛ yɛpam no firi fie hɔ no, na nka ɛyɛ nkye ntom sɛ yɛde no bɛkɔ, sɛ yɛsɛ ɔbɛkum nipa, na nka afei no, efie agya dum. Ayɛ dɛn? Na afei adwo. Mɛsrɛ, yɛn sista no wɔretie yɛn a, Obiara nni n'atam, na mmom nnoɔma a ɛkɔ so no sɛbe ne nua barima ni. Tie deɛ wo maame reka. Wo maame sɛ, Asase no, ɔbarima yi, ɔka ho. Ɛdeɛ bɛn bio na wopɛ sɛ ɔkyerɛ? Meda wo ase. Kakyɛkyɛ ɔma mfa nhyia. Wo sɛ wɔ bia wobɛ biaa. Woka sɛ ɔka kakyɛkyɛ ɔbɛka akyɛ sɛ asɛm no ne kɔn ne na yi na wodwene ho a wanhwɛ a wobɛka deɛ ɛni kwa sɛ woka. Ɔhene yere brɛm. Ɛnwom wei kura hwan na ɛbɔɔyɛ? Is it Owura Eric Agyeman anaasɛ efie mpo ni? Efie paa nea ayɛ me sɛ yei oo ei efie mpo ni. Okay. Eh, Dr. Dr. Pabobo. Dr. Pabobo. Ah, ono bo sa. Mepacho me da se paa. Eh, twɛn. Efie mpo ni. Wanya wanya bɔ dwom no so de atwɛn. Ɛnwom ne deɛ. Asɛm yi deɛ. Ai, me voice ɛnyɛ koraa ma so. Sompa FM. Sompa FM. Sompa FM. Sompa FM. Sompa FM. Abayifo de nnadewa sisi ne nkonnwa so, wɔtena ase ɛnyɛ yie. Wɔapa adeɛ mi o, wɔapɛ biribiara mu a, wɔama m'ani aka fie, adan mi akubɔni, akɔfa biribiara mi ayi. Sompa FM. Apa adeɛ o, apɛ biribi o, wɔapa adeɛ o, akɔfa biribi o, wɔapɛ biribiara mu a, wɔabɔ mi kahyi bɔne, medi dwa ɛnyɛ yie, metɔn kɔkɔ Okay. yɛntɔ. Abusuafoɔ wɔsi yɛbɔ me kɛse bɔne. Dr. Paabobo no no. Ah, nneɛma yɛ hwanya hwanyan. Okay. Ɔhene yɛ toa so. Ɛsɛ ɔbɛrima meda ase mo apiafo. Efie mpo ni Dr. Bo, eh, Paabobo wanto nnwom ne kwa. Na bere biara yɛ na meka sɛ nkɛ nnɛ mmaa yi yɛrekɔ yɛn nkyi ama nananom kasa wɔn ka sɛ sankɔfa yɛn nkyi no ke yɛrekɔ yɛn nkyi na tete nnwom no yɛrefa na yɛabɔ atie na ke yɛrefa mu aba a ɛnɛ nsɛm bi te sɛ sɛ nkɛ nsi. Ke yɛbɛnya afutusɛm de afiri mu nanso ɛnɛ no yɛayɛ biribiara sɛ abɛɛfo abɛɛfo suatrɛ nti. Monhwɛ baabi a papa yi n'abrabɔ deɛ ne nuanom de yɛ no. Daabi mente nsɛm bi ase o. Na nka yɛde kɔ mmara mu koraa mpo na maame no sɛ seesei no wɔnni hɔ a me nana Adwoa Donkor Nyankopɔn fa ne kra nsie. Ɔgye ɛserɛ so abusuafie hɔ nso ɔkɔgyee plot. Wɔte ase no ɛna ɔkaa sɛ ne mma no wei die ne wei die no baabi a yɛnsii dan baabi a ɔsi dan no wɔkyɛ maa ne mma. Ɛna baabi yɛnsiiɛ no nso no wɔn akyɛ kaa ho. Papa yi wɔnyɛ maame no ne obi wɔnyɛ hɔhoɔ ma no o. Ne ka akyire no no. Ɛna ka akyire abrewa tia ka akyire. Na nka ɛnyɛ nnɛ koraa mpo na biribi ayɛ biribi a nka wo ne hwan sɛ abrewa ka akyire wode wo nsa rekɔka Bɛka no. no. Nana yɛ a na moka ayi abɛbusɛm bi ɛ wo wopɛ deɛ bɛn hunu ana wopɛ ayi adomankoma asɛm ate a. Woboro abrewa no ana na ate adomankoma asɛm. Na nka wei deɛ abrewa ba o abrewa no ɔte ase ne ba. Waa wo nua ɛnɛ sika nti no sika sika ma nnipa nya authority bi a na wɔde reyɛ sɛbi nsɛm a ɛnhia ɛnsɛ mfata. Na nka waa wo nua nka wasi dan koraa a ɛdan no asase no yɛ abrewa no deɛ ɔmo nyinaa mo maame no no ɛna Nyankopɔn ahyira wo Nyankopɔn yɛ a na wɔhyɛ da wɔyi obi wɔ abusua mu na wapagya no de no akɔsi nkonkɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn a wɔwɔ aseɛ no wɔbɛtumi ahwɛ wɔnom. Wo na woyɛ panyin, bɛn panyin a ɔno wɔ abusua no mu ɛna Nyame ama wo so woakɔ akɔduru amanɔne. Biribi kakra ba wo nsa wobɛsi dan asi asase a ɛnyɛ wo dea so o. Na metee ya koraa ɛno a ɔbɔ ne nkurom ayi ɔsɛ ɛyi ne nua baa no se bɛɛma no wɔde ne maame nkrataa no anaasɛ nsase no ne nyinaa wadane akɔ ne din mu. Ebetumi aba saa. Illegal way, sɛ yɛampɛ a asɛm yi asɔ mo yi, menim sɛ yɛbɛwura mu, yɛbɛdɔ mo sukɔ. Sɛ yɛ saa mpo na ɛteɛ a, ɛwɔ sɛ bɛɛma no koraa wɔda mu. Kyirikra. Ɛwɔ sɛ wɔda mu. Adɛn nti na wo maame te ase na ɛnyɛ wo nko ara, asase no nyɛ wo deɛ o. Wo maame no nni hɔ a, ɛyɛ mo nyinaa mo dea. Ɛdeɛn nti, right bɛn na ɔwɔ sɛ ne maame no mfiri mu na watumi fa akyire akɔsesa nkrataa no anaasɛ ɔkɔyɛ nkrataa de ɔno nko ara ne din ɛyɛ so? Na ne nua mmaa mo deɛ, mensu wɔn mo papa. Motaa mo nua barima no akyi. Mo, moka akyire no ɔpɛ da, ɛda baako bi de ne mma ne ne yerenom agu mu anaasɛ hɔhoɔ ba a n'anim aba nyam kakra a, morepamo no. Adɛn a ɔwu a, na adɛn wo deɛ wonim da a wobɛwu? Wonim sɛ ebia wobɛwu agya no anaasɛ ɔno bɛwu agya wo? Ɔwu a, ɛbɛyɛ ne yere ne ne mma dea. Na mmaa no a mogu fie, onua mmaafoɔ no, monim sɛ panyinmu no nso no, wɔde ne din ayɛ no, mo koraa, ɛno koraa na ehu. Ɛyɛ very dangerous. Wɔwu a, wo, monim sɛ ɛdan no ne adeɛ no nyinaa ɛbɛkɔ akɔhyɛ ne yere ne ne mma nsa. Yeah. Oh, Nana, it's true. So ne din ayɛ nkrataa deɛ a. So wɔde ne din no Ɛbɛtumi ayɛ aba saa. nkrataa saa deɛ a, ɛnneɛ daakye bi no, sɛ ne, ne, ne bɔfoɔ to ne nsa frɛ no a, ɛnneɛ efie no abɛyɛ ne mma ne ne yere mo dea. Na mo koraa moadane anyi bi na mogugu hɔ. Moadane sɛbea so mmoa bi na mogu hɔ. Fisɛ moreboa mo blada no ama daakye ne mma anya agyapadeɛ, na mo mo mma no ɛ? Mo mo mma no ɛ? Mo nkyirimma no ɛ? Moadwene wɔn ho? Nnipa yɛ a yɛnwene nkɔ akyire, nka nneɛma bi wɔ hɔ a nka yɛnyɛ. Waa wo nua barima o, Wo nua mmarima mmienu, woatumi achuusu baako firi sɛ ɔno na ne nsam wɔ bie. Wɔba a, wɔtumi wae bi ma wo. Woayɛ yie, woanya bi asi store dan koraa mpo asi asase no so. Na ɛsono kɔkɔɔ ba na ɛsono dede ba. Wɔn nyinaa nyɛ korɔbɔfoɔ mma. Ana maame yam na ɛbaeɛ. Ɛyɛ a montɔ mo bo ase, asɛm ba a, ɛyɛ a montɔ mo bo ase. Montɔ mo bo ase, na daakye bi no, sa no a wotwa no, Obi de bi bɛyɛ wo. Mo mma no na wɔn ho yɛ mmɔbɔ. Plot no a mode bi asi store dan no koraa no, wo ba, ɛnnɛ oyi producer baeɛ sɛ wonni hɔ, wo ba baa bi o, sɛ wo ba barima na ɛte mu o, n'ani afi. Wo deɛ brɛbrɛbrɛbrɛ o, sɛdeɛ woresi yɛ no, bɔne akatua ne owuo. Sɛ wodi bɔne na sɛ ɛnneɛ kaa de wo pɛ o, ma no susu mmra so, menkaa sɛ biribi saa nyɛ wo. Na sɛ ɛto wo deɛ a, wo mma no, store dan no koraa a wɔayɛ no koraa no, ɛnyɛ wɔn dea. Sɛ wo sɛ wo brada no, so watumi asesa nsase no nkrataa nyinaa de akɔ ne din mu deɛ a, ɛnneɛ mo nyinaa no, mo, daakye no, mo, mommɔbɔ. Ɛnnɛ, deɛ ɛkɔ soɔ, wodwene ho bi a, ɛna abusua, ɛna abusua, wobɛhu sɛ, wo deɛ ma obi nso mfa ne nsa mmɛka aberanteɛ yi a ɔte yɛn nkyɛn ha yi, ka wobɛhu. Ma kaa mmɔ no sesiei. Ka wobɛhu twe a wɔbɛtwe drɔba korɔ no a ɔde kaa bɔɔ no no sɛ ɔntumi nkasa a. Na ma ne mfiri mu nso nhwɛ. Afei na yɛkɔ bobɔ besia akɛseɛ, ɛna me nua awu o, ne ayɛ card, oh wonim me maame ka akyire, wonim me maame, sɛ wowɔ biribi pa yɛ ma obi a, yɛboa no berɛ a ɔte ase. Wei koraa mpo deɛ ɛnyɛ mmoa na ɔhwehwɛ de afiri hɔ o. Ɛyɛ n'asɛdeɛ ne ne kyɛfa a ɛwɔ adeɛ no mu na ɔhia. Ɔnkaa sɛ bia monkyɛ koraa. Wayɛ bi, adɛn nti na ɔno ne deɛ ɔyɛ bi ɛnyɛ yie? Kɛdɛkyɛw, Ɔdawuroma ma memfa nsi ase no, wei sei no, ɛɛ sɛ yɛka sɛ yɛtoatoa a, yɛbɛtoa ama no akɔ akyire. Nsɛm a woanhwɛ yɛnni kwan sɛ ɛpue firi yɛn anum ba no na ɛbɛba. Nti sɛ wɔn nim a, wɔn nyɛ deɛ ɛyɛ na bɛɛma wɔn ma no kwan, na ɔno wɔnyɛ hɔhoɔ. Wɔyɛ abusua no mu nnipa, wɔyɛ wɔn nua, wɔn mogya, enti wɔwɔ ho kwan biara sɛ asase no wɔtumi si dan no bi si so. Nyɛ saa nso so, ɔnyɛ ne maame nso mma a, maame no akasa, ɔse ɔyɛ ne ba, wagye atom, ɛna asase no nso yɛ ɔno no maame na ɛtɔeɛ na ɔde ahyɛ ne nsa nti no, sɛ yɛrekyɛ a, wɔn pɛ nso so a, kɛtɛkyɛw, wei deɛ ɛbɛyɛ tiatia akwadaa no no, yɛnnane asɛm no mma lɔya mfom ne ɛyi lɔya mo na wɔn nkɔ nkɔkyɛ asase no, ɛma no, sɛ wɔyɛ nsia o, sɛ wɔyɛ nson, wɔnkyɛm. Deɛ ɛwɔ sɛ obiara nya no, wɔmfa ma. Ɛno koraa na yɛbɛhu sɛ ebia deɛ wasi dan wɔ so no, ebi koraa mpo a na dan no nyinaa ntumi ankɔdi ne nkyɛn. Me, daabi, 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 daabi. Meda wo ase. Meda wo ase. Sɔfo brɛ mu ɛ. Eh, katakyɛw bɛma yɛda ase. Yɛn nyinaa, me bo afu paa. Eti nɛ atiefo mfa nkyɛn bi a na bɔmbo bi ato. Eh, menyɛ sure sɛ eh, aberanteɛ yi ɔka abusua no ho. Eh, nyɛ ne maame na ɛwoo no. Na sɛ maame no paa na ɛwoo no sɛ abusua anaa yafunu baako mu mma deɛ a, ɛneɛ na nua maa no mo yɛ ti pɔnkɔ soɔ paa. Nua bɛrima woyɛ ti pɔnkɔ soɔ paa. Na sɛbi mprɛduasa, abusua deɛ, ka Onyankopɔn yɛ yɛ adom na nka yafunu no wo mma a, nka yɛka bom yɛ baako. Eti sɛ yɛbɔ yɛn ani kɔmpɔ kɔhwɛ yɛ wura John Mahama a, ɔbɛnya akonnwa deɛ ɔyɛɛ sika no, ɔde ɔhwɛ ne nuanom, ɛna ne nuanom nyinaa wɔn anya sika. Yɛ wura Akufo-Addo ne nuanom nyinaa anya sika. Despite wɔntoto ne nuanom asanko ntɔkwa ankɔpere efie agyapadeɛ. Na mmom yɛn nyinaa yɛka bom ne yɛayɛ baako na yɛyɛ efie agyapadeɛ de asi hɔ. Meka sɛ yɛyɛ de asi hɔ na obiara ɛwɔ no so no deɛ, yɛn funumu baako mu mma deɛ, yɛn nko ntɔkwa o, yɛn nko ntɔkwa wɔ baabiara. Na me nua bɛrima, adi nti na yɛdi w'ani, wonni sika. Wonni kaprɛ. Ɛɛ na nyɛ obiara so na yɛde bɛkɔ no so. Yɛwɔ obi wɔ hɔnom a sɛbe ɔnni sika nso ɔntumi mfa saa nsɛnhunu wei ne nkwasasɛm wei mfa nkɔ ne so. Masa, w'aso baako bɛyi ne wahwɛ sɛ wobɛtumi atare hɔ a. Sɛ anadwo yɛn nyinaa ne yɛgu fie hɔ, ɛne yɛn nyinaa po sɛ nkraman, wuu, wuu ne yɛgu fie hɔ. Na woabɛte bɔbɔle bɔbɔ wɔ w'asom anaa w'aso ho. Nipa bi di nkwasasɛm a nipa no nwene ho. Nipa bi di nkwasasɛm a wɔne na edi ka kɔtena fie hɔ. Ɛyɛ tu ɛɛ ɛɛ damu mmienu asɛ pie mmienu na na wɔn akyerɛm saa twi no nora. Dampɔn mmienu na aberanteɛ kɔtena nwura mu sa emu sakasaka emu awɔwɔ. Wate aseɛ? Ɛna nyame ayɛ adum wɔtumi ayɛ na nnɛ deɛ wɔ baabɛsi a wɔbɔ to brezia ɛna wonam Wɔhyɛ pipa nsa di asɛm wɔgya ogyina park so ɛbɔ bɔɔl ɛna wopɛ wopere mɛɛma ɛna wo nua bɛɛma tumi apere a ne nnɛ efie na bɛyɛ fie na aka se wɔto hɔ no wakɔ akɔpere dampɔn mmienu no a aka wo nua no wɔ aburokyɛ ba bɛdi sika ba bɛyɛ fie no masa sɛ maa so baa so wɔ aka wobɛnya ɛkwan saa wɔn momma yɛmfa adwene Momma yɛmfa nyansa mfa nto ho abrabɔ. Na bɛrima yi sɛ ɔwɔ sika a, ka kwan sɛ party, anka mobɛgu fie adi saa nkɔ asɛm no. Na wɔfa aseɛ tumi anya kokodɔ aba abu anasom. Wa w'ani yɛ mmerɛ. Yɛyɛ deɛ obiara kyɛ ne deɛ o. Obiara abusua, obiara kyɛ ebinom deɛ, obiara deɛ, obiara nte fie hɔ. Ɛsɛ obiara wɔ ne so ne ne deɛ. W'ani yɛ mmerɛ. Na nyame yɛ ado na wonya kotokuro. Fa ma nyame ntira. Eh, nana tɔ da. Oh, nyame deɛ yɛn kɛse memfa ma no. Mhm. Nyame deɛ ɔnka sɛ Yesu Kristo no ɛduru mmerɛ n'ani bere yɛ o. Ah, nti na ɔde ama nyame no. Wɔn mene ne mmere. Wɔn mene ne mmere. Wei, wo deɛ kɔtɔ brantan. Ɛdwidwa ɔbea o, kɔtɔ brantan. Yesu ɔtwe abaa, wototɔ brantan. Sɛ de wɔyɛ bɛn mɔ so ma mi. Ɛpono no wosoro anaa? Ɛpono no yɛwie dan na bu baako ni. Yi wo nneɛma nyinaa kɔgu mu. Ma wɔn anim nyɛ hu. Na kɔtra dan na sɛ wo nua no ɔfiri abukyɛ no ɔmfa polisifoɔ mmɛkyɛ wo. Na polisini biara sɛ ɔbɛnya akokoduru abɛkyɛ no, ka kyerɛ no sɛ ɔnkɔto ne dan mu hɔ na ɔmfa ma wo nam. Abusua no ka ho. Adɛn nti na wɔyɛ mmerɛ saa? Mɛnyɛ mmerɛ. Mma yɛmfa wo sika nyɛ nanka because deɛ anuama no mu yɛ no ɛyɛ nkwasasɛm na wɔn die. Mesrɛ wo bebree kɔ pagya ho. Na abusua binom nso wɔn agye nneɛma bi ata wɔn ani ase. In fact, ɛyɛ na ɛyɛ ɛyɛ na mo werɛ fi sɛ Isaiah kan Isaiah 14 verse 9 ɔsi asɛm anto kanya ne ho bɛhyia ɔtatefoɔ ba na wɔbusa sɛ woso gye wo sɛ yɛn. Hwɛ! Bla ma menka sɛ m'ani abere. Wate aseɛ? Ewiase ne yɛ wɔ no asɛ nipa afum nneɛma agyapadeɛ ɛna obi bia wɔnim nyansa bia wɔyɛ senses man bia anaasɛ woman bia no wɔnyɛ sika ɔboa ne nwia ma ne nwia tumi kɔ so baa na deɛ yɛ maame na apere ɛna wɔnya wɔsom so mpa ɛma ne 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 maame de maa no ɛna yɛ maame so de ama yɛ abɛdiɛ so baa nɛ wowɔ pere ɛde ɛkɔ baabi kwasasɛm bɛn no no ha maame pɔkua deɛ nsɛnwunu na wodie no pɔkua ɛdeɛ nkwasasɛm na wodie deɛ deɛ woyɛ deɛ mfa kwan mu o wɔwɔ wɔ kaa ni berɛ Sɛ wonnim na wotua wɔ wɔdua so a, ɔbɛka wo. Baabi a ɔbɛbɔ so ntu na wobɛwu. Ayi, adɛ yi. Woantumi ammɔ bra. Wɔfa mmarima more than more than bɛyɛ six as eight. Woantumi ammɔ bra ma barima bi ansi fi ama wo. Abusua agyapadeɛ a yɛn nyinaa ba bɛdidi soɔ no, wopere de ama wo ma. Wɔfa ase a wobɔ wɔfa aso mu no, Asomdwoe nka wo. Mesu kosɛkosɛ. Menka sɛ owu afa me kɔ. Nana ma nso mfa wo nsɛm so me bo afu. Yo, abusuafoɔ mo adaworoma, asɛm yi deɛ eh, gya tɔ da bi a mo se obi de asɛm ba ne yɛtaa n'akyi na asɛm wei sei no, wontaa nipa yi akyi na wobɛyɛ no dɛn? Yɛsrɛ, ɛno na akura bi twerɛ sɛ, and they say they are Christians. Yɛ a na ɛyɛ o, Nananom tena ase som abosom no, wɔnim sɛ adeɛ a wɔreyɛ no, nsamanfoɔ koraa nnyina n'akyi. Na wɔn suro nneɛma o. Na wɔn suro nneɛma paa. Ɛnnɛ yɛkɔgu asɔredan mu saa na mpaeɛ yɛ yɛsɔ ho nkurokuma suo ne yee ne koo ka ma nipa nna. Yɛ dede sɔfo se botuo pee botuo Hey, saa tue nyinaa it will come back to you the person. Efisɛ wo ade a woyɛ no, wo na ɛsɛ yɛbɔ wo tuo. Ɛ ɛdene o. Abusuafoɔ, yɛ a na ɛya o. Yɛ a na ɛya paa, Mampokua, mesrɛ wo, Nyankopɔn wɔ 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 wɔntu fo honhom mu mma yɛn. Onyame mmenabɔfoɔ nkasa nkyerɛ wo paa na nyamsɛm dodoɔ a wate na asɔɔdan mu no, fa yɛ adwuma ma yɛn. Ɛha adwene. Already Mampokua wo kunu afiri mu, wagya wo fie adampɔnson. Efie wei nso yɛ adampɔnson, meanwhile nnipa mmiɛnsa pɛ na mote mu, adampɔn no a aka no egu hɔ. Asɛm wei deɛ, wo, wo, nipa biara wote koraa na w'akoma yɛ ɔya. Ɛn, wɔfa ase anya daa dɛm. Na wo wɔfa ase nti wobɛsɔ wo wɔfa bo ataadeɛ mu paa n'ani so yi. It will come back to you o. Wo so wobɛnya wɔfa ase o. Daakye biara sɛ ɔwɔ faase bi de bi yɛ wo na asɛm abɔ wo dua a, na dua no aba wo wo so. Saa nti na yɛsɛ abobɔ nnua na ewuo. Ɔho. Nti Mampokua, Israel Nyankopɔn anim na yɛka asɛm wei sɛ, baabi a mode mo nua yi nam no, ɛyɛ very very sad. Ɛ ɛ very very pathetic. Me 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 dwene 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 mente aseɛ. Ɛɛ Mampokua, enti wo nua yi sɛbi anya ado a, wafom wo sɛ nko ara na wontumi mfa nkyɛ, enti wo sɔfoɔ wɔnka bɔnefakyɛ ho asɛm nkyerɛ wɔ asɔredan mu da? Ɛdeɛn na wo nua yi ayɛ woɔ? Yɛ nti wɔnoa yei, ɛnyɛ sɛ bi a wo store sika ɛna wabɛfa so de kɔsi dan ɛna asɛ na me so menyɛ dɛn na me ne me mma didi. Wei deɛ ɔno ara na abiri ne bogya ani na wakɔpɛn kakrawa na ɔsɛ ɔde bɛsi dampɔn baako na watena mu. Eh? Mo ka akyire nie. Ah, enti wo nua yi, sɛ wadane atɔ hɔ a, enti wobɛsu, wobɛkɔ akɔtena yi ase paa. Ɛdene o, adasamma, Adam nananom, ɛdene o. Ha. Hmm. Sompa 93.1. Na mɛte ase. Ah, ɔhene yere fa social media handles no bra na afei yɛntoa so. Yo, Adaworoma meda ase. Na wɔn a wɔtie Sompa 93.9 FM yɛ no wɔ Kumase, eh, Kumase, Suame, Shell filling station nkyɛn mu hɔ pɛɛ no, yɛda mo nyinaa mo ase. Sɛdeɛ ɛbaeɛ moasi aso yɛn mu no, ɛyɛ yɛ fɛ, ɛyɛ anika, ɛyɛ ahohoahoa. Ɛno nti, abere biara yɛka sɛ Nyankopɔn, wɔnkɔ so ara ntɔ Ne nhyira bosuo no mfa ngu mo so, na ɔmma deɛ moyɛ nyinaa nyɛ yie, ɛfiri sɛ, Sompa deɛ, ɛma akatua pa. Yɛn nyinaa na yɛn nsa bɛka akatua pa no. Na Sompa TV nso no, berɛ yi a yɛrekasa yi no, worehwɛ yɛn. Wo a wo deɛ no, Multi TV decoder no so no, wonnya nkyeeɛ no, pɛ obi a ɛɛ wɔn rescanne no bi, na wɔn rescanne mfa mma wo. Sɛ obi saa nni hɔ a, Eh ɛnora obi frɛɛ me firi Accra eh wɔno koraa mpo deɛ different channel bi na ɔkɔ kyee sompa wɔ so ae ɛkyerɛ mede bɛto dwa eh wɔno nso so kye different channel ɔso ɔbɔɔ soɔ no ara na sompa no ɛtumi bae na mmom no sɛ Silver TV wɔ so a bɔ mmɔden ara na bɔ Silver TV no so wobɛhu ara sɛ ɛbɛdane de aba Sompa TV na woatumi ahwɛ yɛn na social media handles no nyinaa nso no Ɛyɛ adeɛ a yɛtwa yɛn ho de fa hɔ. Ɛno nti no Facebook no, ɛyɛ Sompa 93.1 FM, Sompa 93.1 FM, ɛna afei Sompa TV Ghana, Sompa TV Ghana no yɛ Facebook. YouTube, ɛda biara meka abrɔkyifoɔ no ɛnɛ mohwɛ yɛn so no, ɛnora na yɛda mo ase paa, mo maa yɛkɔɔ yɛn anim. Monkɔ so ara nhwɛ firi sɛ nsɛm no, sɛ mote bi a, yɛ a na yɛyɛ dɛ. Efisɛ mo a mowɔ akwantuo mu no, mmerewafoɔ ne agya saa afutuo wei sei no, ɛyɛ a monnya bi mfiri hɔ. Ɛno nti no sɛ mokɔ YouTube a, Kɛtɛkyɛ Ɔbarima, n'afutusɛm, nsɛm a ɛreba, ɛɛ deɛ mode bi nso so bɔ mo bra no nyina no, na mo nsa atumi aka. Ɛyɛ Sompa TV. YouTube, Sompa TV. Obiara mmra na wɔmmɛhwɛ yɛn na wɔmfa bi nso so mmɔ ne bra mfa mma yɛn. Saa nso so na online no nso no, yɛretwa yɛn ho de fa hɔ. Ɛno yɛ www dot sompaonline dot com, www dot sompaonline dot com, anaasɛ www dot teraonemedia dot com, www dot teraonemedia dot com. Wokɔ hɔ a, Wo nsa bɛka nsɛm no nyinaa no, yɛakrukyire de akɔgu hɔ. Afei wopɛ events ahodoɔ anaasɛ nneɛma a ɛrekɔ so social media yi bi, anaasɛ ebia wopɛ videos ahodoɔ a ahomeka wom, anigyeɛ wom, afutusɛm wom, abrabɔ mu nyinasoɔ wom a wobɛtumi de abɔ wo bra na atumi aboa wo yie wɔ adwensie biara ho a, videos no ni so no, yɛakrukyire de agu hɔ. Sompaonline dot com, sompaonline dot com, kɔ na ɛkɔ kɔbɔ no saa, na afei nso no fa bi nso bɔ wo mu. Saa nso na yɛreka akyerɛ wo sɛ yɛsrɛ wo ada, wohwɛ YouTube na wohwɛ Facebook yɛ saa ma yɛ no, wowie a na wɔ sɔfo atiafoɔ yɛ ayi atiefoɔ ɛyɛ a mo mɛhwɛ sɛ deɛ sɔfo si yɛ adwene wɔ ha sɛ nom no ɔmo no. Abusuafoɔ, aha, efie ha yɛ dɛ sɛ wonim. Ɛyi yɛ mo ntwama wɔn ho deɛ sɔfo yɛ wɔn no ase nom. Ɛɛ yɛka akyerɛ mo sɛ yɛsrɛ mo. Woyɛ ne saa wia wo like ma yɛ Facebook no ɛne YouTube no like na wahyɛ Wo deɛ subscribe sa ka ho fa ma yɛn. Na wo wie a notification bell bi wɔ hɔ ayɛ sɛ adɔmaa kanea adɔmaa krankran no bi no ebi wɔ hɔ fa wo nsa bɔ so. Abere bi a sɛ mpɛ nipa dwumadie bɛhyɛ aseɛ anaasɛ dwumadie ahodoɔ adeɛ akyeɛ bi a ɛnɛ ɔmanhene dwumadie news anaasɛ ɛɛ tɔfeakwa ne dwumadie ahodoɔ yi a wɔdi ne ha sɛ num no nyinaa no wobɛhu ara ne sɛ abɔ wo nkayɛ na biribiara adɔmaa na woso wɔ wo phone no so de ama wo kran na akyerɛ sɛ Sompa, nsɛm a ɛrekɔ so wɔ ha no anaasɛ dwumadie no rebɛhyɛ aseɛ nti no, na watumi ama woahwɛ bi. Yɛ no saa fa ma yɛn. Na yɛreka akyerɛ wo sɛ Sompa app nso no, mpanyimfoɔ adaworoma, Tara One Media mpanyimfoɔ no ayɛ adeɛ papapapapa. Wɔbiabia wokita radio set no, baabiara a wobɛkɔ biabia wontumi mfa mmɔ wo ho. Radio set anaasɛ phone nso so a ɛkuta yɛn yi, ebi wɔ hɔ a wohia hands free. Na mmom no, sɛ wo saa ade no bi nni wo ho a, Sompa app no, Ɛno ara ne sɛ wokɔ Google Play Store, Google Play Store, na wobɔ Tara One Media dash Sompa FM, Tara One Media dash Sompa FM, wobɔɔ so a wobɛhu sɛ app no abɛda wo phone no so. Wode wo nsa bɔɔ so a, na ayɛ sɛ nsɛm no a yɛreka no nyinaa ɛtwa gu te sɛ deɛ woretie radio no pɛpɛɛpɛ. Yɛsrɛ mo, monyɛ no saa mfa mma yɛn. Na mede m'ano resie no, na mereka akyerɛ obiara a ɔhaw, kɔdaanna, adwendwen, akomateɛ, barima bi, Mmarima no a wɔte mmaa koma, mmaa no bi nso sɛ wɔbo mmarima wɔ fie, abusua a yɛretan yɛn nua ni, wɔ bi rehaw wɔ saa kwan no so a, mesrɛ wo mɛmfa ntena hɔ. Woanhwɛ yie a adeɛ bɛkye, wobɛdwene ara na pressure atɔ wo so na woawu. Fa bra Asɛmpɛ Nipa dwumadie yi so na yɛntumi mmoa wo kanuasɛ bi a yɛn ahoɔden ne yɛn nyansa kɛtɛkyɛ ɔbarima di anim yi deɛ, biribiara nni hɔ a wode ba ha sɛ nom a wonnya ano yie. Numbers no nie, ɛyɛ 0546 88 32 87 0546 88 32 87 anaasɛ 0243 58 58 biom na wabɔ 78 0243 58 another 58 78 bɔ ne saa ma yɛn na yɛn nyinaa yɛntumi mu akɔnuasa so na ɛɛ kɛtɛkyɛw Eh WhatsApp platform no ɛnɛ yɛnya eh group 3 koraa mpo asa aka ho. Enti wopɛ sɛ wobɛ join a, ɛno ara ne sɛ woma hi wɔ saa number wei sei so, 0244 56 34 37, 0244 56 34 37, woma no hi, wo deɛ wopɛ koraa mpo a ka kyerɛ no sɛ wopɛ sɛ wo join group yi, kyerɛ no short, mɛnfrɛ no. Woyɛ no saa a obehu. Na ɛnɛ ɛyi producers number mbisae papa bi nso ne number no yɛ 58587 but ɔno deɛ no deɛ 0247 ma obiara mfrɛ no manka Mister James ɛɛ Korsah wɔwɔ Fade ɛɛ Mampɔnten Fade wɔse wɔnfa yɛ dwumadie no nni agorɔ koraa nti no yɛkyea wɔn nyinaa na yɛduru hɔ nso deɛ Maame Kwadu nso wɔ Pankorɔ no dwom Ɛɛ wo nso so yɛrekyea wo ne wo mma no nyinaa no ɛne wo kunu w'ase da fam Nyame yɛ adom a ɛɛ May yi ara na 21st yɛbɛkɔ yɛbɛba abɛgya wo na biribiara nso ayɛ ayɛ kama me nua Meda Nimpɔn wo ase ae wo nua Nimpɔn meda wo ase n'akyiri ba ne wo. Ah n'akyiri ba ne me. Ok N'ase awu n'ase da yayaaya fam. mm ɛwɔ dɛɛma. Sɛ wo kunu yɛ a wɔware woɔ ne dɔ bɛkɔ soro anaa ɛbɛkɔ fam agyina ne maame ayie anaa ne papa ayie so. Sɛ wo yere ɔbɛtena anim ama no wadɔ wo yie paa a, ɛgyina ne maame anaa ne papa yie so. Nti nsiyie no, yɛmfa nni agorɔ. Mɛsrɛ apolisifoɔ sɛ wɔn nni hɔ a yɛnni hɔ. Na ɛtɔ da bi na obi bɛyɛ case a, yɛ a wɔn nto yɛ bo ase kakra. Ɛbɛyɛ yie a yɛntie nipa no mu asɛm ansa na yɛde no ahyɛ cells. Efisɛ ɛtɔ da bi a wotie no mu asɛm no wie a, wohu sɛ ɛnsɛ sɛ ɔde nipa no hyɛ cells. Ɛnnɛ Kumasi a yɛwɔ yi, sɛ obi bɔ osum na sɛ ɔwɔ kaa na sɛ oduru police station ntɛm a, yɛba abɛfa wakɔhyɛ cells. Meanwhile, na ɛnyɛ adeɛ a ɛsɛ yɛde wo hyɛ cells. Mom yɛnkɔ ahoma no so. Sompa 93.1. Yɛfa frɛfoɔ mmienu mmiɛnsa bi na afei asɛm kantinka baako so wɔ akyiri yɛde akɔ. Hello. The great man hey. Ah, wabɔ bɛmɛ di na nwummere yi. Mpatsɔ mam good evening. Good evening ɔhema ho ani. Mpatsɔ madwoa mede wadu bosen. Ei madwoa woyɛ powerful. Yo. Eh, maame baako a ɔwɔ so a mehara mɛka so magye sika no sika no sese ɛdi value paa o abɛduru 20 cedis. Ɛduru me so ana? Ah, wo mmom deɛ ɛnyɛ nnuro so. Wo mmom deɛ bɛma ɔhene Asamoah na adahye wɔ why? Madwo ayɛ nkɔe. Nana meda ase. Nana hmm ɛyɛ asɛm o. Da biara na meka sɛ wahu abusua wɔ hɔ yi yɛdɔ funu kyɛn teasefoɔ. Enti mogya baako paa na motumi dwoodwoo no sei? Mogya baako na moyɛ no sei? Ei! Me me deɛ advice a mede bɛma me nua bɛrima ne sɛ, sɛ ahoɔden wɔ hɔ a, ɔnkɔpɛ dan bi hann na ɔne ne yere no nkɔtena mu berɛ berɛ a ma a amaneɛ mma. Sɛ sika wɔ hɔ nso so a, ɔnkɔpɛ quarter plot bi at least ɔtumi hyehyɛ dampɔn baako koraa wɔ so koraa mpo no a, Ɔhu sɛ ɛyɛ ɔne ne yere ne ne mma dea. Na wei deɛ ano ɔden, woanhwɛ a wobɛdi wei akyi koraa na at the end of the day yɛakɔku wo koraa ato atwene na ahɔ ahaw akɔ akɔda wo yere no so, wo mma nso akɔ akɔto wɔn so. Nti me deɛ sɛ bɛrima no ɔbɛtie advice deɛ a, ɔngyae mu na wɔnkɔ. Na yɛgye firi wo nsam a, ne yɛngye hwee mfiri wo nsam o. After all what? Ɛ yɛka no sɛn? Obi kaa yei aba, yɛamfa hwee amma, yɛbaa no nsapan, adagya mu na yɛde baeɛ, adagya mu ara na yɛbɛsan de akɔ. Obiara nni hɔ a wasi mansion anaasɛ ɔwɔ agyapadeɛ a wɔfa hɔ a sɛbesɛbe yɛatwa blocks ɛfa koraa de ato n'adaka mu ano de akɔ da. Adɛn? Abusua Adɛn? dɔ funu. Adɛn? Ɛya! Nana, Nana ei. Eno. Hɛ, Maame Nkyea, yɛ a na wobɛtena radio no so a da no wobɔ ɔhene bi din ɔho. In fact, menhuu no da. Mepɛ n'asɛm papa. Maame Nkyea me wate. Nana Asɔkɔre, Asɔkɔre Mampɔnhene. Eei. Mennim no da. But Maame Nkyea no anwummerɛ wate. Mepɛ n'asɛm paa. Nyame Pɛ w'ase. nhyira no. Ɔno nso pɛ w'asɛm. Meda Ae. ase. Yo. Wɔntie ɛwɔ amanfoɔ mu. Ɔse wɔmfa dwumadie yi nni agorɔ koraa. Wɔkyea wo papapapapa. Yo. Meda ase. Meda ase. Abusuafoɔ moma yɛn toa so ɔfoforɔ aba wei so hello. Hello. Yeah. Good evening. Good evening master. Akoba. Bɔkɔ ho ani. Ah, that's why I'm not going to catch you Kenya. Ebre kasa. That's what last year I said, man, we first second about display now cost you know. Ese like maame bi frɛ wɔn sɛ wɔn akyi no display bi na ɛkɔ so wɔ akyire no. Wɔn sɛ sɔfo maame akyi wɔn maame no n'akyi wɔn ɛfɛ paa ɛba a ɛfɛ paa. Yo yate yate yɛbɛyɛ ho adwuma. Mo hwɛ ma yɛ. Yo ɔfoforɔ aba wei so hello hello. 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 Mama, yɛn kɔ ne se. Hello. Hello. Good evening. Good evening. Mepacho sɛ obiara ho yɛ. Obiara ho yɛ. Mepacho keesi no hmm ɛdin o. Hmm. Na ɔmo maame no a Ɔwaree a ne kunu wuiɛ na ɔbaeɛ no, saa maame no ɔnyɛ. Na ɔno na ɔdi ne nua ni no. Ae, nea ne kunu wuiɛ wɔ Soame a ɔbɛtenaa fie hɔ no. Ae. Ɔnyɛ. Saa maame no ɔyɛ confusion papapapapapa. Ɔno no na ɛde nsɛm wei nyinaa ba. Ɔno na akɔ so blunder no nyinaa. Ɔno na akɔ so saa problem wei nyinaa. Maame no ɔnyɛ biribi hyɛ n'ani ase. Wei deɛ bra no deɛ monka bi ma no. Yo. Mommoa no. Yɛda wo ase. Na ɛɛya. Yɛda wo ase. Meda mo ase. Obi asusu sɛ ɔnkɔpɛ baabi ɛhɔ a na obesi da no. Ɛhɔ a na obesi no. Hello. Hello. Maadwoɛ Nana. Yɛ sɔ ne wo ho ani. Yɛfrɛ me Nana Ama. Nana ei, bla ne ka ma no nte aseɛ sɛ nɛ deɛ abusua deɛ wowɔ sika na woka abusua ho o. Sɛ nka bɛɛma no na ɛyɛ agyapadeɛ a nka ne nua maa mo sɛ ɔmo bla yɛ agyapadeɛ ɔmo rebɛpɛ bi. Na mmaa no a ɔmo yɛ saa sɛ ɔmo nso bɛkɔ awareɛ ɔmo kɔ awareɛ na ɔmo nua bi yɛ agya bɛɛma ne abusuafoɔ yɛ agyapadeɛ ne amfa ɔmo mma anka ho a sɛ ɔmo ka ho. Sɛ bla yi ɔwɔ sika na ɔwɔ aburokyire a Ɛnka ne nua maa me bɛka sɛ yɛkɔ yɛ bla hɔ ɛnam sɛ ɛnhia no nti wahu deɛ ɔmo yɛ no eti me deɛ da biaa meka sɛ wonya wo sika a na wasie na wode ahwɛ wo mma na wode ahwɛ wo ho because sɛ wo da hɔ a wonnya abusua. Wowɔ sika a na wowɔ abusua, ehia wo a wonni abusua. Nyame nka ne ho na wɔnhyɛ ne den. Meda mo ase. Yɛso yɛda wo ase paa. Momma yɛnkɔ wei so so ɛ. Hello. Ɔkatakyie bɛba. Yeah. Papa mi mo adwo o. Yɛ gya wo hwan ni? Ɛyɛ ɔba no a ɔyɛ gas oven papa no na. Oh, bɛrima no ano yɛ toa mpa ho, yɛ toa mpa ho, yɛ ya paa. Ah, kafra. Ɛhye me sɛ ɛhye me papa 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 papa. Yo. De de akɔ me ho yie sɛ papa mɛto me. Na menim sɛ mmere pam no yɛbɛhyia paa. Oh, mmere papam, mmere papam yɛbɛhyia. Nyankopɔn nhyira wo paa. Mpo sɛ wo sɛ wada agyeɛ kɛkɛ sɛ wo ba bɛhwɛ K-Adu no, nokorɛ mu asɔ m'ani. Nyankopɔn nhyira wo Na w'adwuma no deɛ, w'adwuma no deɛ, wotua sika o, woantua sika o, mɛbɔ ho dawuro. Oh. Fi sɛ adwuma a wɔyɛ no, buroni nsa no paa, buroni nsa no oven paa na wɔyɛ no. Ɛ ɛ nwanwa, nti wo deɛ, wotua sika o, woantua sika o, mɛbɔ dawuro no. Oh, papa, ama wɔ sɛ kura gu. Ɔkyena ɛbɛba hɔ. Mate papa, ɛkyena bɛhwɛ w'anim. Yo. Eh, papa yi, eh, nokorɛ mu ɛnora ne nnɛ no. Papa yi, ɛnɛ wasa mayɛ din na mete hɔ nam sɛ ah. Enti yɛnhwɛ ma nnipa nwie na yɛakɔ yɛakɔfa canopy hmm. akɔfiri nsa ne yɛakɔyɛ na yɛaba abɛyɛ nnipa no ayie. Wo nua mpo hwɛ wo nua na woyɛ no sei. Ba paa. Ah! Wo nua paa o, wo nua. A ɛnnɛ binom nua wasi dan akɔfa ne nuanom firi nkuraase de wɔn abɛgu mu a nnɛ wɔtumi didi mmɛn. Na hwɛ deɛ wo nua ɛyɛ biribi a hwɛ deɛ wɔyɛ. Oh, adɛn? Adɛn? Eh, ɛnyɛ nwanwa o, ɛnyɛ nwanwa sɛ ɛsi ano life loan ɛho ɔden na mmom ɛyi funeral loan na ɛwɔ hɔ. Ɛnɛ woyɛ adwuma papa sɛ woyɛ adwuma hwɛ wo yere ne wo ma no, wokɔ bank a yɛmma wo sika. Yɛsɛ kɔfa wei bra, kɔfa wei bra, bata da wobɛwu kim, yɛsɛ mo nsan na mommɛgye sika. So wahu abibifoɔ? Wahu abibifoɔ yɛ suban? Ah, papa, me yere ɔkɔ dɛ gye wa sɛ ɔkyea wo paa. Na no ɔse mi mu sɛ sɛ ɔkata kyew no ɛno na asɛ no sɛe. Pastor ɔse sɛn? Ɔse na abigafoɔ ne ɔkatakyio ɔkatakyio sɛ ɔkatakyio anaasɛ ɛdeɛ. Kɛtɛkyɛw kɛtɛkyɛw. Aha ɔse n'aseɛ ne sɛn? Ayo bɛrima a wɔyɛ kokodurufoɔ nimdefoɔ paa ne yɛfrɛ no kɛtɛkyɛw. Ɛne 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 ɛsɛ foforɔ ka ho ɔmo nsa nfa nka ho wae. Yo mate. Okay. Uh, DJ PK. Ɔkyena ɛyɛ na wɔda. Ɔna ɔte me nkyɛn ha yi. Uh, Happy birthday in advance. Enya ma wɔkyena sɛ wobɛdi n'adwuma mu ha yi a. Yo, kɛseɛ paa. Okay, ɔfoforɔ bɛtena ase na moma yɛntie n'asɛm ntɛntɛntɛntɛm. Nsɛm ha. Nsɛm ha o. Nsɛm ha papapapapa. Okay. Uh, maame yɛ mo akɔ aba. Uh, wo nua no ne baa no wɔne ne sɛ paa o wopie na mokaa sɛ wo nua no a ɔno ɔyɛ panyin anaa ayo ɔno deɛ mene no a na ɛwɔ fie yi aseɛ mm. yo maame wo de sɛn Pacho me de ama Osaa. Osaa yoo. Maame Isaa, akwaaba, mpakyɛ wo firi hene? Me firi Nnoso number 2. Nnoso number 2. Ok. Uh, maame yi, wahyia nkwanhyia tɛpa. Nkwanhyia tɛpa. Na moma yɛntie n'asɛm. Maame, asɛm bɛn na ɛde waba ha? Mepakyɛw, Easter Sunday no, ɛna man bi yɛfrɛ no Agya Sɛe. Ɔyɛ bi aba a ɛna ɔse ɔɔbɔ so. Na mbaa bla bɛɛmaa bi kɔɔ bi, ɔno nso onim asa. Nti ɔkɔɛ ɔɔsa no ara na wɔn nso video no. Ohui ansa abranteɛ bi efrɛ no this way wabɛto ahɛ ne soɔ na ɔde apasoa awɔ no atete n'ataareɛ mu nyinaa. Nti me ba no baa fie na ɔbɛbɔɔ me amaneɛ sɛ maa menyɛɛ this way hwee, deɛ wayɛ me nie o. Ena mese wate nyɛ hwee gyae. Nti mekaeɛ no akwadaa no annya nteaseɛ ɛna wɔfaa sekan na wɔde bɛtwitwaa this way no moto mu. Nti ne nyinaa akyi no na agya sɛɛ, adeɛ kyeeɛ na agya sɛɛ no baeɛ hɔ sɛ nkwadaa no abɛbɔ ne ka, bi aba awura no. Nkwadaa no abɛbɔ yɛn ka nti sɛ yɛammɛka ho asɛm a ɔbaa abɛkye yɛn atom. Ɛna mepɛɛ dwaatoafoɔ, nnipa no mmienu, this way maame na me, yɛpɛɛ dwaatoafoɔ na yɛde kɔɔ Agya Sɛe hɔ. Yɛkɔɛ, Agya Sɛe se ne biribiara nsɛee, na nkwadaa no, agorɔ no ɔhaa yɛn no, ɔhaa no three days sɛ nka wɔmmɛgoro ma no. Agorɔ no, wɔamma no ammɔ. Ne kalom a ɔyɛeɛ nso, wɔamma yɛantɔ. Ne nsa nso a wɔkɔfaa. Am kalomɔ no. Mepatwo ae. Nsa nso a ɔkɔfaa yɛn nso tɛtɛ mile nkora no ama yɛantɔ. Enti nka ɔkeka ne kra nyinaa bɔ ma yɛn nɛntɛ mile ɛka na ɔbɔɔɛ. Nti wɔkyɛɛ mu mmienu, yɛmfa 45 na ɔno nso mfa 45. Ɛna abadwafoɔ no sɛ wɔn kɔbusa Nana ne yɛpue kɔɔ afikyire na wɔn kɔkaa yɛn ɛbaeɛ ɔse wɔte so a tɛtɛ mile. Ɔnte so biom. Ɛne yɛkaa yɛ ara srɛɛ no ara kɔpem 25 million. Yɛ mmienu yɛntua sika no. Ɛna agya, abadwafoɔ no gye tom. Nti me sister busaa ne yere no sɛ, ne yɛretua sika no na yɛagye nsa no anaa? Adɛn na wɔn se wakɔ akɔbusa? Ne wɔn reteete no agya, yɛtwaa soɔ. Ɛna yɛyɛ na wɔn se yɛaka awie, yɛdaa no ase nti yɛnhwete badwa. Ɛna yɛhwetee badwa, Kyeame ne bɔɔ deɛ yɛmfa mmra, 50 cedi. Ɛna wɔde tu nsa gu wo soɔ. Ɛna ɔyɛɛ sɛ sika no nso, sɛ na yɛde bɛhyɛ mu nkron a yɛbɛtua afanu no mmienu nyinaa na agya yɛsɛ obiara mfa 2.5 ma na ɛnyɛ 5 million na yɛmfa nkyɛ mu nkron sɛ yɛbɛtua. Yɛhɛɛ no bosome na ɔse wate. Enti sika no yɛamfa ankɔ hɔ a yɛnsɛ anummerɛ. Anummerɛ no mokɔ afuom nso obiara antumi amma ntɛm. Nti adeɛ kye anɔpa mehwɛeɛ ara maa no bɔɔ bɛyɛ 8 na obiara mmaa me fie. Ɛna mesɔre sɛ merekɔdi Sue maame hɔ na wɔka akyerɛ no sɛ wɔn yɛmfa sika no nkɔma abadwafoɔ no a yɛne wɔn kɔka asɛm no yɛmfa nkɔ. Yɛkɔɛ na wɔn srɛɛ sika no ɔpapa se wɔntua na yɛka asɛm no ɔwɔ hɔ a anka wɔnnye ntom sɛ wɔn ansɛe biribiara mu n'akonnwa ansɛe no ammobɔ ne ntoa n'agorɔ nso ansɛe na wɔabɔ ka saa 25 million de wɔntua. Ɛna agya me nso mede me sika no kɔ kɔtoo hɔ. Afei na mede me sika no kɔtoo hɔ a mewɔ hɔ a na papa no afrɛ me. Memfa ne sika mmrɛ no. Mamfa ammrɛ no a, ɔbɛba abɛkye me. Ɛna mebisa no sɛ, Agya sɛe, seesei nnipa mmienu na abɔ yɛ kɛ, na baako se wɔntua, na me nko ara na mɛtua me deɛ? Ɔse, Aane, mentua sika no. Ɛwɔ sɛ metua this way ne sika no koraa, 12.5 no ka me deɛ ɔma me me ka no, ɛyɛ 25 million. Mentua na mese, Ah, saa deɛ metua a sɛ ɛnyɛ yie. Nti mewɔ hɔ a na wasoma memmra. Mekɔe ara sɛ wɔka kyerɛɛ me sɛ, sɛ yɛpɛ kar ka no yɛ kɛse a, ɛbɛyɛ kɛse. Ɛfiri sɛ nkwadaa no koraa ko ntɔkwa no, baako tiri bɛbɔɔ ne yere yam, wɔnyem. Ɛno nti koraa no, ne yere no nso, ɛkɔɔ, ɔka kyerɛɛ sɛ ne ho baabi a anka ne ba no ho nso a anka ɔkɔtwaa scan de no. Enti sɛ yɛammɛtua sika no, ɔbɛtumi ne dɔktafoɔ no akɔyɛ baako. 50 million koraa ɔsan de bɛba abɛka sika no ho ama matua ka no. Ɛna agya, wɔbaa yɛ fie na bɛkaa saa asɛm no, ɛna ɔsɔre kɔɔeɛ. Nti ɔkɔɔeɛ no ara na ade kyeeɛ na wasan afrɛ me sɛ memmra. Mekɔ bisaa no sɛ, Awurade, da bɛn na me nsa bɛka me sika? Mese, Agya mpaakyɛw, mede ato me ba baako anim, ɔse ɔbɛboa me nti na mboa a, anɔpa wobɛte ho asɛm. Ɔse, sɛ woamfa sika no amma a, na apolisifoɔ no bi na mɛfa o. Saa da no bɛ, wohu sɛ me ne wo ne me nua Sogyani bi ka sɛ, Mese mpaakyɛw mate. Woka no deɛ ɛbɛyɛ kɛse. Na mese mate nti meda koraa a mentumi nna. Me nso koraa mesan ayare o, madwene ho saa ɛna mebaa me sister hɔ ɛfiri wiase na mede bɛtoo n'anim. Na me nso ɔse me mmea mmra ha. Na mete no monka bi ma me sɛ wɔsɛ sika no metua. Nti mepaakyɛw ne nyinaa akyi nso this way mekɔbusa ɔde too obi anim sɛ ne moto menkɔyɛ ma no na meba no atwitwa ne moto no mu tae. Ɛnna meka kyerɛɛ Disue sɛ, Disue, mepaakyɛw na ade kɔtoo kokuroko anim sɛ yɛnyɛ moto ma wo? Na ɔse, O daabi. Na ɔmaa me se, Na yɛkɔ kaa asɛm, yɛkaa moto ho asɛm? Mese, Daabi. Na ɔse, Ɛnneɛ twa so. Na obiara nkaa moto ho asɛm, na me nso metwaa soɔ. Enti menni anidasoɔ biara sɛ ɔkɔyɛ case ama abɛkye me ba no. Yɛda hɔ da no ara anwummerɛ 12. Metumi prum guanguanguan. Na ɔse mpakyɛw hwan a? Ɔse papa police. Na mese papa police ɔfiri he? Ɔse yɛfiri fun ase. Mese adɛn? Ɔse yɛhwehwɛ Don Mote. Ɛna agya ɔmu bi a me mesɔre na Ɔba no de mebie Don pono a Mote. mepakyɛw ae me ba no ɔde Mote Don Mote. Don go go Nti cement wura no anaa? Nti ɔmu atwa so ayɛ no Mote Mote. Ahaa saa na papa ɛyɛ sɛ ɔyɛ house no nti ɔde no nso de no ama. Saa nti yɛfrɛ no dɔn mɔte. Nti ɔse yɛhwehwɛ dɔn mɔte na mese mpakyɛw yɛne akora no na ɛda nso firi anɔpa nyinaa deɛ yɛnhu no bɛpem saa mmere. Ɛna wɔn wura dan mu wɔbɛhwee hɔ nyinaa gya wɔn mu anhu no. Nti mepie na this way ni gyina na mese hey this way. Nti deɛ wayɛ akora yi a wabo no awɔ no apasoɔ ama n'anim nyinam nti wahwɛ Nyame anim san bɛkyerɛ akora no akɔ akɔto. Wɔse na wasɛe me moto no ɛ. Ɛhɔ ara na me pie anim. Nti me pie anim na wɔn nso gyinagyina fie hɔ ara na wɔn pieɛ na this way no san de me ba polisifoɔ no san kɔ n'adamfofoɔ hɔ ɛkɔ hwɛ wɔn mu dan boy no yɛfrɛ no Akwasi Amoako sɛ ebia me ba no akɔda n'adamfo bi hɔ. Wɔn kɔɛ nso wɔn anhu no. Na wɔn san tuu wɔn kaa bɛka kyerɛɛ sɛ adeɛ kye a, yɛmfa akwadaa no mmra. Nso adeɛ kyeeɛ manhunu akwadaa no, ne yɛmfaa no nkɔ bɛpem saa bere yi. Sɛ Okay. obi aba abɛka mo asɛm akyerɛ sɛ mommoa me. Ah, abusuafoɔ, ee ya na nsɛm bi ɛsere o. Na eh, kyerɛ sɛ ɔba Dombote no wɔne Desue ɛna ɛkoeɛ. Mepatwa ae. Desue na de apa asɛm no ɛbaa m'anim. Na ampa, aberante no beyii ne ho maa mihuu sɛ yɛawowɔ no apasoɔ aka n'akyi ha. Ka n'akyi maa no tɔ mogya mu, ɛnyɛ asɛm ketewa o. Na ɔno nyaa ne ho teteɛ na ɔkɔfaa sekan na ɔde bɛtwaa ɔno nso ne moto tae mu. Asɛm yi nyinaa no no. Na wɔn ati maame yi amene dendendendendenden sɛ gye sɛ maame yi de sika no ba. Na yo momma yɛne eh, yɛn nsa ka Dombote ɛwɔ ahoma so momma yɛne no nkasa na yɛnhunu sɛde si teɛ. Hello Dombote. Hello. Ɛte sɛ? Na ho yɛ deɛ? Ɛyɛ dɛ na ne this way kɔko yɛ ma this way deɛ woka na ɔko dɔ ɔko adɔ this way. Ɛyɛ dɛ na ntɔkwa baa mo ntɛm a moko yɛ. Easter Sunday no ɛwɔ ɛno so bɛtu na ekuo bi bie wɔn ayia no wɔ hɔ ɛna yɛtee sɛ bɛɛ bi nso bɔ so wɔ hɔ yɛduru hɔ no na bɛɛ bi na ɛbɔ ɛnwom ɔbɔ Ana dɛm te sɛ ama dwom no mu na ɔyɛ sɛ mekɔ kyɛnji na mekɔ kyɛnji a na mebɔ ma boys no sɛ kyɛ wɔn na DJ no baa DJ no bɛyɛ na yɛni gyina hɔ ɛnsa ɔbɔ nwom na boys no sɛ mensa mensa na mehu deɛ yɛyɛ mehu ansɛ obi ayɛlɛ me bo ɔyɛ mu na meyɛ sɛ mesrɛ wo nyaa me na ade na ɛdɛ Sompa 93.1. Ɛhɔ ara na ogyee mu a meyɛ sɛ merekɔ no a, na wɔn nso obi abɔ m'ani so no, mehu nipa koraa me ne no rekɔ. Madamfo bi koraa na ogyina nkyɛn na mekɔ so mekɔ so no ma no te sɛ na meresu nso nti wɔmpatapata yɛ na wɔde me too fam hɔ no. Afei wɔde apasoɔ wɔ me nsa na afa sɛ mekyɛw na twa. Me nso mekɔɔ fie nso wɔde apasoɔ wɔ me na me nso mekɔɔ fie. Wotumi ka sɛ obi apira me. No, wɔn nso wɔdi nsa apira me. Ɛyɛ so a, na mehyɛ ataade. Wɔse mema me sika kɔ akɔtɔ ataade. Nti wɔyɛ me de ataade kyekyere me. No, ɛpɛntumi sɛ wɔbɛpira me dada nti me kɔ fie a mekɔfa abekan. Mebɛn na ɔde moto nso twitwa me tae no na mefiri fie. Awia no maame ɔbaa bɛn mu maame no fie ɔbɛtɔ sɛ me so bɔ ɔdi nka apira me fɛn so. Pakyɛ ɔno. Ɛyɛ ntɔkwa no ɛbaeɛ no deɛ menim sɛ nkwankwaa mmienu ɛna ɔno ako. Maame yɛ nso wɔ se fat a fat. Na deɛ meka no sɛ ɛno mpo deɛ wei na pira wei so apira. No, wei apira wei so yɛtwa no motom fa. Na maame yi yɛ a seesei eh, maame, na anka ɛnsɛ sɛ wokɔtena ase kɔdi biribiara no. Hwɛ, meka kyerɛ obiara, Ghana mmara mu no, mmara a yɛde bu ɔman yi no, sɛ ɔba kɔyɛ bɔne a, ɔba no na ɛsɛ yɛkye no. Yɛntumi nkyere maame no da. Asɛm a meka no no. Enti wɔn a wɔkɔtenaa ase buu ka maa maame bi a sɛbesɛbe wɔyɛ no kuro ketewa mu asɛm. Ɛna kyerɛ sɛ agya mempɛ sɛ polisini bie ni hɔ. Ɛneɛ saa polisini no anka wabɔ dam. Sɛ wɔfiri Nkran o, sɛ wɔfiri ayi ɛɛ US polisi kura nti mmɛkyɛ no. Maame yi ma no nyɛ yie. Sɛ nipa koro na maame nyɛ wɔn na otwitwa tae no mu o. Ne ba, ne ba no nso wanyini, he is above 18 years. Nti yɛsrɛ ɛyɛ a apolisifoɔ no wɔn nkɔ yɛn nkuro nketewa no mu na wɔn nkɔ educate public no mmra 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 a yɛde ɛte wɔn yi mu no wɔn nkɔ kyerɛkyerɛ mu nkyerɛ public no. Sɛ me me ba bɛrima kɔnyinsɛn ɔba a, ɛho ka ɛnyɛ me ka. Ebi a me na mɛka sɛ ɛɛ out of leniency, kyerɛ sɛ akwadaa no ebi a ɔsua wasɛe n'abrabɔ nti mɛgye ato me ho so ama. Sɛ hwɛ ma woanhwɛ wo wɔfaase a, yɛnkyew. Wo nana woanhwɛ no a yɛnkyew. Sɛ wo yere kɔnyinsɛn ɔbaa no woanhwɛ no a, mmerɛ biara nni wo Ghana ha. Aboa odi ngo dani ɛmfa mpae aboa foforɔ so. Gye sɛ woanhwɛ wo ba. Mmara wɔ ɔman yi mu o, enti yɛsrɛ yɛ a wɔmma mmara no nyɛ adwuma na wɔnnyae sɛ ɛtɔ da bi a nya ha fo ase polisi koraa na ba bɛkye wɔ Asokwa polisi na sɛ commander so wɔ Asokwa police station hɔ. Ka yɛbɛkɔ ne akɔkyerɛkyerɛ mu akyerɛ commander no. Sɛ polisini bi ma ne homene so sɛ ɔkɔ akɔkyere maame yi a, na bi a wagye biribi, adanmudeɛ bi, ɛna wayɛ n'adwene sɛ ɔkɔkyere maame no. Na commander biara nni hɔnom a wobɛkɔ akɔbɔ no amanneɛ sɛ maame bi ba ne obi ako no a, wɔn awɔ no apasɔ nso akɔtwa n'ayi tae mu. Yɛkɔ akɔkyere maame no anaa yɛkɔbɔ maame no ka anaa whatever. Yɛbɛyɛ adwuma da. Meka kyerɛ sport wura no ɛna afrɔ ntɔkwa ɛbaeɛ nso so kyɛ sɛ wammobɔ ntoa wanyɛ biribi wansɛe hwee wosɔ sɛ ɛmɔsoɔ no wɔnom amɔso nti ayɛ meka meka lomu a meyɛ kalomu no wɔfa hwie gu yanaa wɔhwie kalomu no agu hwan na hwie gu yɛ woba no Ah, ya, bɛɛ wura no se yɛantɔ kalo mu no. Ah, nti ase amena hwie agu. Evidence no wɔ yi. Exhibit no, ɛnam no nie, yɛantɔ. Na nyinya anaa na yɛantɔ. Anaa nkwadaa mmienu, mmeranteɛ mmienu bi ko a, na ɛpata ntɔkwa no, na ntɔkwa no kɔ awieeɛ a, Ne obi a ɔbɛtɔ nam abo n'anum anaa kiriwa sɛ me nɛ ntɔ nam no, ɛno koraa so so aseɛ ne sɛn? Sompa 93.1. Ah, baa wura no moma yɛntie na ɔnso ne ne moma yɛntie baa wura no ɔno so nea ɔɔka kyerɛ yɛn because mesrɛ mo a. Easter Sunday no ne yɛɛbɔ jazz wɔ bar mu hɔ no. Ntsi yɛɛbɔ no abɔɔ bɛɛ 5:30 to 6 mu hɔ nom no, nna maame no a ɔaba hɔ nom no ne ba boy baako baa hɔ nom pɛ sɛ ɔde Kofi Mbote na ɔbaa bar mu hɔ nom. Ɔbae na DJ no koraa a ɔbɔ nwom ma me no na ɔnni hɔ na ɔwɔ fie. Ɛna ne ba no sɛ ɔbɛtumi a operate machine no ama me. Ɛna ne ba no rebɔ. Nti ne ba no rebɔ a na me deɛ ne yɛwɔ inside yɛtɔn yadeɛ. Yɛbɛhunu ara ne sɛ yei yɛ asi na ntɔkwa asi hɔ. Nti me ne me kunu pieeɛ a yɛkɔeɛ no, na kyerɛ sɛ ne ba no da fam ɛna boy baako da no so. Saa boy no yɛfrɛ no Disue. Aane, Kofi Bote no da fam na Disue no da no so. Ahaa, ɛna yɛpataaeɛ. na yɛse obiara nkɔ fie. Ɛmaa yɛpamoo ne ba no ne Kofi a ɛde suee no nyinaa. Enti wɔn no kɔɔeɛ no, ɛna boys no a ɛwɔ hɔ no ba bɛka sɛ sɛɛ ne ba no ne Disue no wɔ ntɔkwa dada. Enti no yɛso yɛnnim. Enti sɛɛ Disue no bɛwuraa sport hɔnom no a ne ba no resa no, ne ba no tiaa Disue no nan so na Disue no hwee ne ba no asom a Wɔwɔɔ no too fam a obutuw ne so. Enti yɛwɔ hɔnom ara bɛyɛ ten minutes ɛna yɛhuu, me mehuu sɛ nokorɛ mpo na Kofi Botie no ntɔkwa no siiɛ no na ɔhyɛ top white. Nti bɛyɛ ten minutes time ɛna mese yɛapam wɔn mmienu a wɔko nyinaa ma wɔkɔ, yɛretoa yɛn nnwom so. Na mese mekɔwura me dan mu alɔɔke door no, na mahu sɛ boy bi hyɛ top black, down black. Yɛ a sɛ Kofi Botie no na akɔ akɔ change ne ho ahyɛ saa top black down black no yɛpam no no na wakɔhyɛ saa ataale no enti boy bi te hɔ nom abɛtɔ nsa yɛ a boy no sweater hyɛ no te sɛ bi sue na na ɔne ne kɔ no so ata ɛhɔ nom a na Kofi Bote no mimi ho sɛ Kofi Bote tam boa na ɔde bɔɔ boy no ti no na boy no ti no paeɛ enti mɛso menyem boy no ti hɔ na boy no wɔɔ me hweeɛ. Ntsi me no mokɔ kɔhwee ase wɔ me dan n'ano hɔ no. Nna boy no tse dɛ na boy no se oewu oewu, ɔmo mfa no nkɔ clinic. Nna ɔmo de no kɔɔeɛ. Ntsi ɔmo de no kɔɔeɛ later na de sue no so moto si baa n'enyim hɔ no. Ɛbaa saa no yɛmaa DJ no pɔnee ma yɛgyaee adwuma no yɛɛyɛ no because ɔde boɔ no saa no wɔn a wɔwɔ hɔ nyinaa dwanee. Nti akyire no yɛte sɛ ɔno de spray no akɔtwetwe sekan ne apasoɔ wɔ abɔnten. Ɛno deɛ ɛntumi baa mu hɔnom. Enti na wobusaa adeɛ no a na ɛte no no. Enti na de suani moto no si baa n'anim hɔ meɛse Kofi Bote no de sekan no ba bɛtwitwaa moto no animu ne akyire kɔba nyinaa de aboba paapaee moto no anim glasses nyinaa. Na saa na asɛm no te. Nti adeɛ kyeeɛ na Kofi Mote maame ne ne wɔfa baa yɛn hɔ wɔ baa mu hɔ sɛ wɔate sɛ sei na asi. Enti ɛyɛ kyɛwpa ne adwaatoa. Na me na ɔmo piaa me no menkɔ hospital na doctor nhwɛ me na deɛ ɛbɛsi biara no ɔmo aba me aka ho asɛm. Ɛna me se yoo. Me ne me kunu kɔɔ hospital no bae na adeɛ kyeeɛ wɔne Distue abusuafoɔ no nyina ba bɛti bɛtwa hyiae ɛmaa me na ma me noa yɛ asɛe ayɛ ka nyina mede kyerɛɛ wɔn. Hospital mekɔe scan na mekotwaeɛ nyina ɛwɔ hɔ seesei a mede kyerɛ ɔmo na mese ɛne mfidie no a mehaeɛ nyina na mese saa na ɔmo ayɛ de a meyɛ m'adwuma ɔmo na asɛe m'adwuma nti ɔmo mmienu ɛnkyɛ kaa mabɔ ntua ma me 25 million wɔn gye tuum etuu so nsa nyina besi nnɛ wɔn mmienu no nyina no obiara mfrɛ sika biara ma ɛne ɛma yɛse de sue no akɔ akɔyɛ keesi sɛ Kofi Bote no atwitwa ne moto ma asɛe no ɛna Kofi Bote no adwane nti na mubusaa ya saa na asɛm no ɛteɛ. Okay. Wɔn ko ntɔkwa no nti no ntɔkwa no baa saa no me menyem wɔn pia a meto konee. Ɛna ɔmo pia me to kɔe, adeɛ kye a ne maame ne ne wɔfa no aka sɛ menkɔ hospital, ɛka a mebɔ nyina ɔmo bɛtua, ɔmo antua. Ne yɛdum light, tie m'adeɛ sɛ na meka ne yɛdum light, ɛno menoa apɔnkye, menoa prako, menoa akranteɛ, ɔmo bae mede kyerɛɛ ɔmo, ne yɛdum light, ɛnam no nyinaa nyinyae. Na mese wɔ ɔmo ntua ma me, ɛna mfidie nso a mehayɛ no, mfidie wura no charge me 6 million, ɔse nyɛ ne fault na saa ka no aba. Ɔmo na aba abɛko nti ɔno deɛ wɔɔgye ne sika. Ɛma me kaa ne nyina kyerɛ no ɛna maame no wosi mo bɛtua bɛsi nnɛ. Ɛs ahaa ɛyɛɛ me ka me so me nyem 7 months boy ne san wɔɔ me hwee me se me mfe ɛna ɛyɛ me ka na me ntumi ntena ase but kotwaa scan deɛ ɔmo se. Okay ɛyɛ. Eh, abusuafoɔ, maame a wonyem yɛ a wohyia saa nkwanhyia yɛ ma ɔkafra. But adwuma a woyɛ no deɛ, eh, saa adwuma wei sei no, megye di sɛ ɛnsɛ sɛ woma wo yere pemfoɔ koraa kɔ anim because ah, adeɛ no a nkwakwaa no nom no, ah, ɛkɔ wo mu a, Ɛyɛ a na ano ɔden nti ɛyɛ ntɔkwa adwuma. Mɛsrɛ sɛ maame no we are sorry sɛ ɔpemfoɔ wokɔhyia saa adeɛ no. Na mmom maame mɛka ama bi a wo ne wo kunu ate aseɛ. Menhunu mo da, mentaa mo, me ne mo nni asɛm. Sɛ mokyere maame yi gye sika a ɛnyɛ yie. Wopa kɔ kɔɔto biara, fa lɔya biara, maame yi wogye ne hɔ. Sɛ wɔka sɛ wɔbɛtua a, it's under duress. So ɔde mekyerɛ no broni sɛ I did that under duress kyerɛ sɛ ɛɛ biribi pressure bi na ɛhyɛ me ma mɛka sɛ mɛgye mɛgye atom na ɛɛ sɛ wɔn bɛkyerɛ bote no a fine mɛte aseɛ bote ne this way ne nyinaa they must be arrested efi sɛ nipa no mmienu nyinaa obi akɔ so damages ɔho na emom. Ɛɛ maame no nso sɛ ɔpirae a sɛdeɛ wɔka a fine ɛyɛ ɔno ka fi sɛ wɔn na wakɔpem no sɛ hwan na pem no na mmom maame yi deɛ ɔmma no nya ne peace of mind in fact sɛ obi atrɛten sɛ ɔbɛha maame wei a na ɔkɔ asɛm na I will spend my last pesewa on this issue obi trɛten sɛ ɔbɛha maame yi a Ok maame yi yɛbɛtumi de no akɔ central police station koraa na wakɔ ka n'asɛm akyerɛ apolisifoɔ mpanimfoɔ wɔ hɔ sɛ mmara bi di maame yi a polisini bi anka me ntie ah na maame yi mo abɔ mo abɔ no asesa mo ɔde hu te baabi basaa no mo ne nneɛma nneɛma no so aseɛ koraa ne sɛn ɛdi mi dɛ me I will advise pote ni sɛ ɛbɛyɛ yi a ɔnkɔ forward sɔɔ dɛ mɛkyerɛ no Ahaa fi sɛ me bote ne saa ayi this way no ɛɛ wɔn nsɛm no ɛɛ ɛyɛ me tae ɔho. Yɛn nkuro nketewa mu no, yɛ a na saa nneɛma wei nom kokɔ kɔ so ara. Ɛɛ, obi nya nkwapea bɛwie anwummerɛ a, nneɛma a ɛmfata nko ara na ɔyɛ. Maame wɔ innocent person. Eh? Wɔtene baabi wɔdwene ne ho koraa. Adɛn na obi asɛm ho ntansane sɛ ne ba no no? Ah! Apolisifoɔ mpanimfoɔ akyerɛkyerɛ mu sɛ sɛ obi di bɔne na ɔdwane a, wontumi nkyere ne maame da, wontumi nkyere ne papa because bɔne bɛn na wayɛ a wogyina so reyɛ akwakye no? Gye sɛ wɔyɛde no akɔ cells na yɛyɛ abei no, na ebi a ne maame anaa ne papa na ɛkɔ bei no na yɛsɛ neɛ mohwehwɛ no mmra. Sɛ ɔmo anhwehwɛ no amma deɛ a, Nyame anim yɛbɛtumi de asotwe bi ama mo, ɛfiri sɛ mo na moama no adwane. Na mmom sɛ maame mfa ntɔkwa no ho wɔnyina hɔ bi tene baabi meka wada koraa wɔdwene ho ne akɔbɔ no pono deɛ ɔba kɔfa bani a, na ho ntansane bɛsan maame yi. Momma no nya ne peace of mind. Obi touch maame keteketeketekete. Wo dɛ mo dɛ mo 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 nya mana mpompon hɔ mo ase. Wɔn no brɛ mo abrɛ. Ohia asɛm ɔya katakyɛw. Ohia asɛm ɔya paa na ɛnɛ. Maame ne nua bi yɛ DC a anaa ne nua bi yɛ MP a wobɛtumi de asɛm ɔya di no. Katakyɛw ohia asɛm ɔya. Maame yi na kyerɛ sɛ wohwɛ no koraa na maame de osi to wabɔ saman. Ɛn ah sɛ yɛ wa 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 ɔmo taataa no na yɛ pɛ n'ate no. Afidie wɔ so wannya abotrɛ a wanhwɛ yie a wobɛka deɛ ne kwa sɛ woka. Na nipa nipa nhwɛ nneɛma bi yie. Yɛnsua mmara. Nipa nhwɛ nneɛma bi yie. Ɛyɛ sɛ maame yi koraa wohwɛ a adwendwen koraa bɛtumi ama kaa koraa bɔ so. Sompa 93.1. Kyerɛ sɛ maame yi wabɔ saman. Ehu atɔ no so. Nyɛ nipa biara na ɛtumi saa pressure no saa no. Na maame mɛsrɛ, ɛno no nyɛ nnoɔma biara na ɛsɛ sɛ mokɔ, nanso ɔbaatan deɛ yɛne Asantea no, sɛbi ɛte sɛ ɔba barima akɔfa obi nyinsɛn na ɔse ɛnyɛ ɔnoa. Ɛɛ maamefo a ɛwɔ fie na ɛhunu amane, yɛkɔ, yɛde kɔto anim na ɔno ankasa kwasea, ɔdi ne nsɛmfo no na ɔnenam ne baabi. Enti ayɛ yɛ ase ade, ase a maame yi kɔtena ase a sɛbi ɔkae no, na ɛɛ Katakyɛ yɛnhwɛ adeɛ bi, ɛɛ menka amanfoɔ yi a, Me knife asɛm a esi wɔ stadium yi, memfa no sɛ wɔn a wɔkɔfaa nsa yɛɛ nnam wɔ saa tam wɔ stadium hɔ no, na ntɔkwa no si yɛ na wɔn nneɛma akyɛ sɛ yɛantɔ no. Mepatwɔ wɔn a na wɔtɔ nsa ne kalomo no, mepatwɔ wɔn de saa nkurɔfoɔ no bɛkɔ police station anaasɛ yɛde wɔn bɛkɔ court. Ana yɛba akɔhu wɔn abusuafoɔ sɛ, mesɛ mo a moma ntɔkwa Hearts Hearts of Oak ne Kɔtɔkɔ, yɛde mo ɛ ɛ mommɛtua ka. Ɔn, nneɛma bi wɔ hɔnom a, woka sɛ woreka a, woanhwɛ a wobɛka ara deɛ ɛnni kwan sɛ woka. Adeɛ wei a papa yi ne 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 yere yi, adeɛ a katakyɛ woka no deɛ me ne wo yɛ adwene ne sɛ, sɛ wɔn pia no hwee fam a, ɛno deɛ. We are sorry. Ɔn. Yɛdi ho ya saa. Na mmom no, bɛka asɛm kyerɛ nam ma wɔbububu akranteɛ nwanwa. Sɛ mode bɔ nkwa a ɛbɛyɛ dɛ ne yɛhu. Akranteɛ, meyɛ prako, meyɛ hwanhwan, meyɛ nti ne nyinaa sɛe. Ntɔkwa na esi hɔ no. Sɛ mo kasa na mo se, saa, mo kasa na mo se, wɔn ko ntɔkwa no, wɔn abɛkeka nneɛma no nyinaa gu fam because ɛnam deɛ kalomo deɛ gu fam a ayɛ ne teɛ. Anaasɛ yɛte adwuma mu hɔ yi, yɛwɔ mmara a ɛbɔ adwuma ho ban sɛ adwuma wɔ ani kwa sɛ company wɔ obiara ko ntɔkwa wɔ mu. Sɛ woko ntɔkwa a, Mmara a ɛwɔ mu ne sɛ yɛbɛyi wo adi anaa yɛbɛpam wo anaa wosɛe biribi a, but wontwerɛ biribiara mmɔ hɔ. Ɛna bar nso deɛ, ɛne ntɔkwa na ɛnam o. Bar, ɛne ntɔkwa na ɛnam because nsa no, ɛnyɛ obiara na n'akoma tumi. Obi nom nsa a ɔbɛko ntɔkwa sɛsi a, obi nso nom nsa a ɔbɛtumi anante akɔ fie. Enti sɛ woasi nkete sɛ woreyɛ bar deɛ a, ka hu sɛ ɛne ntɔkwa na ɛnam. Na ade a woyɛ sɛ wokɔ ha nkonnwa, wokɔ ha ɛyɛ dɛn deɛ ɛyɛ nnwom, ɛna woyɛ kalomo, ɛna nti wɔn ako nti no ɛnyinya. Wɔn de wɔn nsa bɛto mu ɛna ɛnyinya ɛ. Kakyɛkyɛw, kalomo a yɛyɛ ne kurom wa no, nyɛ ne nyina na that day na ɛsa. Ebi wɔ hɔ adeɛ kye a, ne yɛakeka ne hye. Esimusi. Afi gya ase mu wura. Plain rice no wɔtɔn yi o. Ɔroma antɔ. Adeɛ kyeɛ no ɔde gu nsuo hyɛm na ɔyɛ no mutuo. Ɛmutuo no ɔko pempempem yɛ anyɛ yie. Adeɛ kyeɛ no ɔsan de gu nsuo hyɛm na ɔyɛ no rice water. Rice water. Wɔsi esimusi mo bɛ di. Hwɛ a mo abɔ dam. Mo yɛ deɛ nea mo bɛ di mo. Esimusi. Ɛnso ɛsan. Na yɛbɛsrɛ yɛbɛsrɛ saa nnoɔma wei ho. Yɛ papa Dampare ɔbɔ adwuma. Wɔde nkyerɛkyerɛ ne ba. Me da bi a meka o mese. Ɛnyɛ arrest biara na ɛsɛ bia bɛka kyerɛ wo a. Na polisifoɔ koraa ɔmo ntumi nya ɔmo ntumi nkyere maame yi bi. Maame yi asɛm a papa yi asɛm a na ɔka de hurahura sɛ wokaa sɛ me ne wo ne me nua bi sogyani bi ka wei yɛ sogya asɛm wei wei yɛ sogya asɛm yɛ a maame sɛ nyame ampata ohia asɛm a ɛyɛ o ohia asɛm a ɛyɛ o yɛ a maame yi paa sɛbe ne ba bi yɛ defoɔ paa te nka bɛma maame yi sɛbe mpɛ adwa so wabɔ sama ne na anantenante saa ɛdeɛ koraa na ɛkɔ so wɔ wiase Nkurɔfoɔ ho mmienu nkwasiafoɔ mmienu a wɔn ko ntɔkwa wɔn nenam hɔ. Maame yi deɛ deɛ na wayɛ kyɛ sɛ maame yi akɔ wakɔ akɔgye atum eduru mɛ bi wɔ hɔ nom ahwɛ eduru mɛ bi a nipa bi tumi de hu ɛmene kasa oh, ampa mi se ɛyɛ asante asɛm ɛ wɔ ha ampa yee bɛma yɛsi mi mɛn abɛko ntɔkwa na ɛdɛ na wokura no wokɔ wokɔ ɛka a wobubu yi ɛbɛyɛ dɛ ne ehu sɛ ɛka yɛ abubu yi ɛyɛ saa. Yɛ nam no ɛɛ ɛnyinya. Eti wɔn ko ntɔkwa na wɔn de wɔn nsa kɔ nuntu nkwan no mu na enyinyaayɛ. Na first a na fridge ni hɔ nti ne yɛn nka yɛn nkwan hye. Kurom a nipa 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 bebree na ɛwɔ fridge. Ɛso obi wɔ a ne nkwan wɔyɛ a fridge ni hɔ nso enyinya. Ɛdeɛn na ɛma ɛnam no nyinyaayɛ? Ɛdeɛn ntira? Masa, aduru time a ade bi wɔ hɔ na woyɛ a akwadaa ketekete koraa ɔnam abɔnten koraa hu sɛ esisi sɛm na wosisi nipa yi. Kurom a saa na ɛkɔ so o. Sɛ wonni bi paa deɛ w'asɛm a mmɔbɔ wɔ kurom hɔ o. Ɛno nti na na yɛbɛsrɛ sɛ saa yɛ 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 apolisifoɔ no yɛn yɛ a yɛnhwɛ nneɛma bi because wɔn wɔ hɔ ma yɛn nyinaa. Maame yi hwɛ mesi ewuo bi a nipa bi awu no ɛnyɛ ne nkrabea na ɔde awu o. Hwɛ obi tumi twɛ kɔm adwendwen ti pawu. Obi kura tumi dwendwen na ne pressure na wawu. Maame hwɛ o wadwa n'aba abɛtoa yɛn. Mepa mo kyɛw wo deɛ wo deɛ mesrɛ wo yɛwɔ TV so na yɛkasa yi. Ah, ɔkyena ɔkyena Yɛsrɛ wɔn sɛ nkwasiafoɔ no mmienu na ako wɔn ntɔkwa. Ɛna na no koraa mpo no sɛbi ɔmo mienu no ade ɔmo ayɛ ɔmo ɔmo asɛ public because ɛno deɛ ɔmo mienu wei atwe sekan wei nso atwe sekan kotwa wei breach ɛno of deɛ peace. yɛtumi kye wɔn Breach of peace. but wankasa no nneɛma no wokasa no wobi bie no ɛsɛ wo bottle baako koraa bɔ ɛdeɛ nti na mokɔgye saa Abɔ sika koraa firi wɔn ɛko yɛ asɛm maame nyɛ n'asɛm. wobɛbie bia baa deɛ meka kyerɛ wo o ɛne ntɔkwa nanam o meka kyerɛ wo Nnipa bi a wɔasi nkete sɛ sɛ wɔn nso wɔyɛ baa no deɛ a ɛwɔ kurom hɔ anoa kalomo ne saa nnoɔma no deɛ a ɛna wɔn nka ho sɛ wokɔfa agorɔ ba because baabi obi awu no obi nna. Na yɛka koraa sɛ me sɛ bɛrima wɔ yere nyem bosome nso a ɛnsɛ sɛ ɔka kyerɛ no sɛ ɔnkɔ ɔnkɔ gyina sport ma bɔ bɔ ɔde ɔde ne ɔbaa no nyem koraa no na sɛ ɔno koraa no ɔwɔ hene yɛ a ɔpemfo a wanya seven months a ɔkeka kɔ n'awoɔ mu na waka no agyina sport a yɛnom adamaduro yi Sɛ ɔmaame no nyina hɔ ntɔn nneɛma. Ɛno aseɛ koraa ne sɛn? Wo bɛrima no why don't you Ah! Ade ɔbaatan na fu twe fam akɔ gyina dua ba. Wodɛ munyae wɔkyena yɛbɛkɔ central police Bɔsom afidie kyɛ sɛ maame yi n'anim hare Yɛbɛkɔ te maame yi central sɛ police mempɛ aduasa sɛ kookoo sika bi o sɛ bosea no akɔbɔ na maame yi ka da n'anim mepam kyɛw pa girl lady no ɔne ne kunu no wɔn nyae deɛ wɔn yɛ no na ɛtan dodo wɔn nyae. N'adwuma koraa ɛsɛe. Ah ɛdeɛ koraa ni N'adwuma ɛsɛe. ɛdeɛ koraa na ɛkɔ so wɔ Ghana yi. Kyɛ sɛ Ghana deɛ mese kyɛ sɛ kyɛ sɛ obi bi wanwo na obi bi ne awurade. Hwan papa na waburokyire akɔ no? Ɔbaa no. Ne papa waburokyire nti deɛ. Nti deɛ maame. Wɔn mu nim sɛ obi yɛfrɛ no Akuaku Kwaatene. Ɛyɛ wɔ kunu no. Me na na wɔte wɔnkɔ bi nan. Ti sɛ nsɛm deɛ bebree. Wadi ewu maame. Wɔdɛ ɔmo no yi yɛ yɛ ne ne ni asɛm. Ɔbaa ɔpemfo kafra sɛ wɔn bɛ sum wo hwɛ sɛ bɛyɛ ɔdɛ yi o. Me deɛ baabi a wogyina no me am advising you sɛ mɛntɔ nsa no bio. Wo koraa baabi a wogyina ah. wo gyinabea a wode tɔ nsa no koraa is bad. Wo bɛn katakyi a wonyin sɛ wɔba no where were you? Ɛhe na na wɔ a ah. ɔpemfoɔ no ama no kɔgyina hɔ a wɔtɔn nsa. Aseɛ koraa ne sɛ. Adeɛ koraa ni. Ɛnti maame. Ɛdeɛ ho ɔsɔ nka yi akua koko ate nsɛ bi ɔno wɔsua mbrɛ wo ɛdeɛ bɛn ɛdeɛ bɛn a wɔn mmea keka saa wɔyɛ bɛ keka nsɛm te sɛ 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 bi de yare nsɛm ho obi ankɔfifo obi amam obi ankɔfifo obi amam sɛ ne biribi yɛ sɛ ne bi saa nnuma no kora na ɛtan no mmara ne yɛ ka na obi bi wɔ sɛ na obi bu abrɔkyɛ nti dɛ wɔn na ne biribi ne abrɔkyɛ nti dɛn. Maame brɛ mu na yɛn hwɛ na. Meda ase wadaroma ɛɛ na Ɔpemfoɔ no a nkwadaa no ntɔkwa ntiam a ɔhwee hɔ no, ɔnkafra. Na yɛda Nyame ase nso sɛ, sɛdeɛ maame yi koraa no, wɔtuu anammɔn kaa sɛ ɔnkɔ hospital anaasɛ ayaresabea ma wɔnkɔ kyɛke no nhwɛ sɛ ebia akwadaa no ne ho aka anaasɛ ebia ɔno nso anya problem no a, ne kasa no rebɛsi no, Na wɔɔka biribi sɛ ɔkɔɔeɛ nso yam sɛ biribi biaa nyɛ dɛn anyɛ ansɛ kyima wɔ ne ho yɛda Nyame ase wɔnka fra paa na nyinsɛn no mmɔ hɔ deɛ ɛyɛ a na ɛhu na menka nkyerɛ ɛnyɛ ne kunu no nko a menka nkyerɛ Nana ɛɛ ɛnɛ wokɔ bus ahodoɔ no especially yɛn nkuro nkumaa no mu no nneɛma bi wɔ hɔ adwuma bi a woyɛ biaa no ɛwɔ mmara bata ho ɛnɛ woba nkuro kɛseɛ no mu a. Yɛwɔ sports anaasɛ mmeammea nsanombea ahodoɔ bi wɔ hɔ a, na mebisa maame yi sɛ ne ba no wadi mfeɛ sɛn, ɔse ɔwɔ 17 years. Nsanombea bi wɔ hɔ a, Yɛmma nkwadaa akwadaa te a saa wanya nkɔ nnuru hɔ. 18 years no, Yɛma no he nkɔ is hɔ. not allowed. Wo deɛ wo koraa deɛ nko wo ayi bɛtumi akyerɛkyerɛ mu, wo nso bɛtumi akyerɛkyerɛ mu. Ae. Nana, akwadaa a wanya nnya mfirinhyia dunwɔtwe no, wo ankasa ba owner no kɔ, woama no awura mu. Ɛkwan bi so no koraa no, wo se. Ɔmo na ɛtɔ nsa seesei. But sɛ nsa bi ɛse eh, not not recommended for oh, food and drug not recommended for food and drug. Ah, the 18. Food and Drug Authority. Are they are they watching? Ọmọ hwẹ saa deɛ deɛ. Not recommended for people and for for. That has been vetted and accepted by FDA. And it's not recommended for persons under 18 years. Ní aka ní ɛdi egu hɔ. Na ɛɛ sɛ wɔn nim wɔn adwuma na wɔn nsua ho mmla. Fisɛ akwadaa ne koraa no wɔnyɛ nnuru bla ɛwɔ sɛ wɔn ma ne kwan ma ne wura hɔ. Ɛna yɛn nsa nka nsi so bie mu sɛ wɔnom a wɔnom tɔn nsa ne ade no, wɔyɛ bars no, wɔn wɔ nneɛma bi a wɔn ankasa no wɔde hyɛ nsa no bi. Ɛno ɛyɛ secret. Yɛnim. Ɔnyɛ laka laka yai. Wɔn ba no wɔn de apaase ama wɔn ma ɛka asi so. Ɛ bars no bi wɔ hɔ a wode sene ebi kora tɔn wii. Ebi tɔn saa laka ne adeɛ no a ɛnni kwan sɛ wɔsɛ wɔn de ma obi ma ne nom. Na wotɔn wii, wotɔn nsa a yɛde wii ahyɛ, laka ne adeɛ de ama obi a, wosusu sɛ ade pa bɛn na wɔmɛyɛ no wɔ spot hɔ ma wohu? Wotɔn, wogye wo sika, ebi tɔn sigaret na motɔn wii ka ho, na wɔnom no, wofi sɛ ade papa bɛn na wɔmɛyɛ wɔ wo baa no mu hɔ? Ntɔkwa na ɛbɛsie. Ntɔkwa na ɛbɛsie. Na meka biom no na meka akyerɛ Baona no ɔse ne ɛyi ɔbaa na ɔkasaɛ no yɛse ne papa wɔ abrokyire ɛna I know this man I know this that man eti deɛn eti wo papa wɔ abrokyire nti nka 25 million no ɛyɛ sika bɛn ma wo adɛn nti na wo sa aha maame yi a da bia ɔma n'asom nwono. Maame innocent person yɛ ha no. Sɛ sɛ wɔn wɔn nim mmla a wɔn nfa mmla nyɛ adwuma. Na merefiri Baalfoɔ no so no, na na wɔada Roma wote adwa so. Nananom bi a wɔwɔ yɛn nkuro nkumaa mu no, asɛm bi wɔ hɔ a wɔnom nka no yie. Nyɛ asɛm biara na yɛkɔtwetwe ntoma, sɛ mo na mowɔ ntoma nti no, ne yɛakɔtwetwe ntoma tɛɛwa bi. Ɔsɛ sɛbi sɛbi. Sɛbi, nana, wɔn a wɔwɔ nkuro nkumaa no mu Ah, no, meme ɛtɔ wɔ da ha. bi a, sɛbi ɛsɔn, sɛbi ɛkorɔntɔ. Wɔn na ne ntoma no wɔ wɔku wɔtutu agu so na wakɔ akɔtena ase na maame wɔ ne bie na nka ɔwɔ bɛrima bi a ɛyi Ah. ɔmo no kasa wɔse nka ɔwɔ obi a ne nsam wɔ sika sometimes ɛnyɛ sika nko ara o wɔwɔ bɛrima bi a ɔwɔ mɛtire akentene a wɔmmɔ ne fie a ka yɛmfa nsɛmfo wɔ esie ni no sɛbi yɛnoa ne sɛn na ame wɔn ne biafo asɛm a ɛya ɛno nti na asɛm pɛ nipa so mpa deɛ ɛɛ dada nyame nhyira baabi a wɔ biara no nyame nhyira o wɔde ɛyɛ afidie wɔ sɛ yaba ama nnɛ wɔne biefoɔ kɛtɛkyɛ ɔbɛrima adaworo ɔbɛwura mu nso no ɛne mpanyinfoɔ ahodoɔ bi a wɔyɛ adwuma wɔ saa afidi kɛseɛ wɔ so no ama wɔne biefoɔ mo asom dwu wɔn ba maame ti ɔte hɔ koraa ɔnyɛ mɔbɔ ɔsɛ me yale koraa me ntumi nna wosan si ne so ɛna sɔgyafoɔ na ɔsɔle a obi te nkuro kumaa mu ɛna ne nua yɛ sɔgya ne sɔgya kura fa wei ho bɛyi. ɔn wo wo nua yɛ sɔgya nti deɛ eti wo eti eti maame no wɔ wɔ ɔsɔle ma ɛmɛ wiawia wɔ nimu anaasɛ ɔnyɛ ɔde daabi mɛ nti ase o wo nua yɛ sɔgya nti deɛ wo nua wo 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 papa yɛ lɔya wo papa te aburokye nti deɛ eti wo nko na wo busuani wɔ aburokyire anaa wo nko na wo busuani bi ɛyi sɔgyani na sɔgyani no kora maame nkansi so amamla na etintim yɛ wɔ afi apem ahankoro 92 no edi wɔ bia o president koraa no sɛ ɛto na edi no eti obi yɛ sɔgya a wɔn mu bla so yɛ a mo nso nfa nneɛma bi hunahuna nipa na uniform na ɛhyɛ wɔn mu no ɛno nkyerɛ sɛ wɔn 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 boro mmla no so eti mo nya mo nya saa adeɛ no na nkwadaa no so wɔn yɛɛyɛ no sɛ wɔrekɔ ba a na wɔrekɔ akɔdi sɛ bi nkwasi asɛm a ɛyɛ adwene wo fie Mo. na wo sɛ wo fie no wɔakyi ne wɔnim ebi ni hɔ woyɛ atɛntɛwuo atɛntɛwuo tuato so si mi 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 wura atere gya wonim wano yɛ a wonam ana wokuta wo kola eti yɛ wɔn a wɔn ɛyɛ n'ahiafoɔ ma sɛbi ɛsɔ sɛbi ɛkɔntɔ yɛ Wɔn na yɛ di ne bie no ma atitire asɛm. wɔn na saa tuturu asɛm ne adeɛ no wɔn gye sim kɛseɛ hwɛ na wɔn de kɔdaa na abɛto ma hwɛ maame yi ahopeprɛ ɛne ayɛbɛhyɛ ɔbaatan wɔde ɛ wakɔgye kaa atɔ ne ho so. Ɛnso baa hɔ na ɛsɛ menka nkyerɛ wo maame wei sɛ nyɛ ɔna ɛbɛtua ka no. Oh, So dabi ɔmo dabi pa ɔno deɛ ɛdeɛ wonim sɛ ɔkyena ɛyi ɛbɛkɔ no central police ɔyɛ station. ne ba no ɛna ɔbɛyɛɛ saa adeɛ no wɔn bɛtumi akye no atom na mmom wɔn kyɛ no nso so a ɛwɔ sɛ wɔn de no kɔ court wɔn de no kɔ court a baabi a yɛde nkwadaa gu no wɔn pɔ wɔn fa no kɔ na mpanyinfoɔ mmra nso ntumi ndi akwadaa nti ɛhɔ na mede sie Na wada na Meda ne wo ba no ase. kura deɛ na wayɛ. Meda wo ase. Ɔto Nkwa akɔko deɛ na wayɛ. akɔko watwitwa obi moto mu nti Oh, deɛ ɛno na ɛsɛ yɛtumi ɔmo kyerɛ na baa wura no deɛ wɔnka ho saa koraa. saa saa. Yo, meda mo ase. Ɛɛ, na nwanwasɛm ne sɛ adwuma yɛ wɔ mu yi koraa so panyin nso koraa so yɛhunu deda o. Panyin a adwuma yi atiefo a yɛ ana mo bi sɛ sɛ na adwuma no ho adeɛ no yɛ yɛhunu deɛ ne deɛ o. Ɛno asɛ adwuma no yɛyɛ kwaa. Wɔ boro. Tɔfe dea, tɔfe dea. Tɔfe. Tɔfe akwa. Tɔfe akwa. Yɛ tɔfe dea. Tɔfe no, tɔfe no. Dabi, tɔfe no kɔ kase si ɔbɛ kase yɛ nyame deɛ nyame deɛ o. Eh, na ɔmo no yɛ yɛ adwuma yi a yɛ hunu adwuma wura yi. Yɛ a yɛ a na yɛ yɛ kɔ yi. Okay. Ɛbɛ pam yam sɛ ne wura no bɛyɛ. Saa ɔbɛba o. Anti ɔmo nya abotire. Ɛsɛ ɛsɛ adwuma wura se bɛyɛ 2 years korɔ ɔmo yɛ hu no. Ɔmpɛ problem bia. Adwuma adwuma ni sɔre a wasɔre afei abɛsi ne so sɛ. Ɛda ase. Wawi ada korokoro ɔba ha wakɔfɔ korokoro a ɔsɛ wudi no. Yɛ ɔsɔfo brɛ mu short na yɛ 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 nkenya Wei deɛ yɛnka ntenten ne ntetea yi bia. Na mpanimfoɔ ka asɛm bi wɔse kraman di bɔne a ɔde ne wedeɛ na ɛgyeɛ. Nanso yɛka no sei no, kraman kɔdi bɔne, ne maame da hɔ, yɛboro ne ba, ne maame nso bɛsu kakra, uu kakra. Yɛbɛsrɛ abaatan nom, mesrɛ, 17 years a wɔbɔ awura apɛtɛhye bi aba adeɛ. Menim sɛ nkora no nyinaa, yɛn nyinaa yɛntumi ntu wɔn nyinaa fo deɛ, nanso yɛmmɔ yɛn ho mmɔden. Abaatan no ma wɔtie yɛn, mom yɛmmɔ yɛn ho mmɔden. Na wo sese wo ba gyina tibom ho a wobɛhu no. Nana, agya wobɛn dɛn nso agya. Dabi o, nkwankwa no wɔduru stage bi a na wo kora wobɛda na wobɛhunu baabi ɔnam. Ɔyɛ aberanteɛ, wo bra na ɔnte. Ɛyɛ asɛm o. Yɛbɛka no saa, ba yɛbɛsrɛ, yɛbɛsrɛ. Momma yɛmmɔ yɛn ho mmɔden. Yɛnim sɛ Nyankopɔn nko ara na ɛsesa nnipa adwene. But yɛkɔ so ara ka a, ɛɛ, menim sɛ Nyankopɔn nso bɛhyɛm krana. Maame bi, ɔkaa sɛ osua no, ne papa de no kɔ asɔre ara. Osua no. Ɔkɔ asɔre ne papa de no kɔ nti ne papa wuiɛ no ɔntumi annyae asɔre no. Ɔhu sɛ deɛ ɔde bɛ start ɔde ɛka asɛm anaa deɛ ɔbɛsere ɔbɛsere ɔhu because the beginning deɛ ɔbɛyɛ no ɛtumi to aso mu. Wasɛm biara na agye sɛ asɔre ba mu ti na ɛyɛ na ɛyɛ na asɔre deɛ sɛ ka wada wɔn ka nyɛ tan kɛyɛ kɛyɛ nanso wɔn bɛ kɔ asɔre nneɛma bi a wɔn yɛ nso so ɛtae. Meyawɛ pa na sɛ Yesu Kristo na ase kora na obi Ɛ ɛ nom nsa wɔ ɛ asɔrdan mu. Maame yi a ɔse wɔma ne nua nsi da yi, sɛ ɔse ɔyɛ Kristoni. Bɛkɔ koraa na ɔyɛ mɛkuo mɛkuo. Nti starting no menim sɛ ɛɛ baatan no ebinom bɔ mu mmɔden nso still na ne mma no ebinom nyɛ. Ba yɛka ne sɛ yɛbɛka sɛ abaatan yɛmmɔ yɛn ho mmɔden na yɛntumi ntu mmɔfra no fo sɛ bio wokɔ asɔre na sɛ wɔbɛdi w'akyi a Ɛnsɛ me mpɛ dɛ sɛ nyɛ mu nyinaa na ebetumi aka sɛ asɛe. Ɔn ne mɛkyɛ no. Wo ba pa a, wo so wonim ba hyɛ wo. Hmm. Ah, wo ba pa. Dada ne nyinaa so agya yɛntumi mfa nhyɛ mo nsa. Oh, mate mate wafutuo mɛgye tum. Nyame asɛm. Mɛgye tum. Ti yɛbɛsrɛ mpanimfoɔ ne abaatan nom because ɛmu ɔya. Sɛ ananɔpa young girl about 12 years na sɛbi o wodi bɛrima akyi wayere ɔno na yere bɛrima. Ah, yee ɛmu ɔya. Na na ɔnu 13 years. Yɛn ni ayɛ bu akwa ɔnu 13 years. Na wɔyere bɛrima kɛtɛ. Wɔn deɛ monyere mo ano baa mu na monka nyamsɛm no yie o. Na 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 ɛka deɛ ɛbɛka ɛna mesrɛ sɛ nyame na ɔhu yɛn mmɔbɔ na abaatafoɔ so mmerɛ mu na wɔn so ntumi mmoa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn mma no because baabi a wɔkeka kɔ no ano ɔdene wobɛhu wɔn boy na wakɔtwe sekan ebi kura kudaturo Na na obi di akyi obi m'akyi saa na sɛ kɛtɛkyi na akɔ yɛ wɔsi masa mekɔ baabi si kɔ na mi wɔ tuo hyɛ butu mu ɔho saa nneɛma wei nyinaa ha adwe small boy ɔbɛteta wɔ wɔ nyame anya adom. Wotu wɛn. Na sɔfo nyame sɛ mo se nyame na nyame honhom na ɛbɔ mo ho ban ɛnso na sɔfo bi a asɔfo bi wɔ mɛtwo ebi wɔ tuo ebi wɔ mo so se nyame honhom na ɛbɔ ho ban. Aboɔ ne ho hu na ɔde tɛnɛ afuo. Ayo mate. Nti wa wa hu anyɛ hu a. Ayo. Obi abɛyi akankyɛ bɛyi. Ni tuo bi ama mi. Ɛna nti abaatan no ɔmo mmoa. Meda wo ase. Momma yɛnkɔ ahoma no so na yɛmfa afrɛfoɔ mmienu mmiɛnsa bi na afei yɛmfa dwumadie no mmrɛ awieɛ. Obi aba so dadaada. Hello. 88. Yeah. Mpakyɛw m'adwoa ne bo sɛn? M'adwoa wasan awura mu. Ah, okay, deɛ ɛte kaa mu no arrears no na wɔ clear no. Yo, yɛnkɔe. Me deɛ kakra a meka ne sɛ baa wura ne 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 sɛ wɔne ne yere ne yere ne ne kunu no ɔmo ntumi nfa pressure ɛmmɛto maame no so sɛ akora no na akɔdi ne nkorabɔnesɛm a akora na ɛwɔ sɛ ɔmo twe n'aso na maame no a ɔmo de saa pressure ɛbɛto no so sɛ wambetua sika na ɔmo bɛma polisifoɔ akyɛ polisifoɔ akye no maame no deɛ deɛ bɔne na wadie. Sɛbi sɛbi yɛ ana sometimes ɔn sɛ ɔmo kɔ ɛɛ some ɔmo ɔmo ɔsɛ ɔmo kɔ akɔ report wɔ ɛhene police station po ɛɛ. Asokwa ɔsɛ ɔdo ɛkɔ asokwa. Jurisdiction wise so ne asokwafoɔ na ɛsɛ bɛyɛ saa yɛ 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 security services foɔ no nso kakra sɛ. Ɛnyɛ asɛm biara na sɛbisɛbi obi bɛbɛ report a ɛwɔ sɛ wɔn di akyire, ɛwɔ sɛ wɔn hwehwɛ mu because maame yi deɛ bɔne na wadie, ɔngye obia sika, wɔndi awu, ɔnyɛɛ biribiara nti abɔfra no a ɔkɔyɛ saa adeɛ no ɛwɔ sɛ wɔn twe n'aso sɛdeɛ ɛbɛyɛ a next time ɔnkɔyɛ saa adeɛ no bio na maame no a mode saa ehu abɛto no so na me papa yɛ Eh yɛka no me bra yɛ sogyani ne papa yɛ lawyer ɛnna ɛyɛɛ dɛ ɛno deɛ ɛnka hwee o ɛnka hwee maame no deɛ mmara no bɔ ne ho ban sɛ ɛni kwan sɛ motumi yɛ no biribia a moama maame no atu no fie a wɔde da ntɛntɛntɛntɛ saa no ɛno ɛkyerɛ sɛn moabɔ mo kaa adɛn ɔ maame no na ɛkaa sɛ nkwadaa no bɛko wɔ mo sport no ase anaasɛ mo baa no ase anaa Dabi da. na ɛndeɛ ba asɛm koraa no. Yɛda wo ase, yɛda wo ase Madwoa. Hello. Hello, mmeranteɛ Madwoa ɛ. Megye wo so paa ma radio no kɔ fam koraa na biribi yɛ kunkum wɔ akyire. Ah, wei deɛ. Ɛkaa sɛ sama koraa na afrɛ. Ah, wei deɛ Peter ni o, Asakumu line. Mate wo nka, nansa amanfoɔ aka gu so kakra. Ah, mmeranteɛ me phone no sɛe nti a. Ayo, yo, yo, yo. Ah, mesrɛ ɛyi sista Madwoa no, wɔyɛ adeɛ papa, wɔba a wɔntwa ne ntiantia na obi nso gyina akyire. Oh. Yɛsrɛ no a, mante ɛ asɛm yi a ɛkɔ soɔ deɛ, wei asisi sɛm na wɔsisi maame no. Maame no ani kwa sɛ ɔma n'akoma tuo. Na me menim sɛ abɛdi mu hɔ yi deɛ, wɔnka n'akoma nto yɛn kwa. Wei yɛ nkotommire case. Ah, nkotommire case. Mmara biara ni hɔ sɛ sɛ ɔba akɔdi bɔne a, wo na ɛsɛ ɛbɛte hɔ. Na asɛbisɛbi akɔyɛ kuro ketewa mu asɛm na wɔde yɛ papa yɛ hwanhwa, yɛ papa yɛ hwanhwa. Na asɛbisɛbi mpɛ aduasa, aban no koraa no, mmara bi na yɛde no bɛfa mmara kwan so. Ne papa yɛ yie nti ɔyɛ dɛn? Meda ase. Bye bye. Meda ase paa. Awurade nhyira wo. Okay. Hello. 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 Yo, wogyina so nso. Yɛnte wo kasa. Hello. Hello. Hello, good evening. Yeah, good evening. Ayo nkɔkɔ nkɔkɔ wohwɛ Sompa TV wɔ ho. Yo yɛn kɔ. Maame o deɛ maame deɛ ɔmo yɛ maame yi deɛ ano ɔden papa. Hmm. Mm, deɛ ɔmo yɛ maame yi deɛ ano ɔden papa wei deɛ. Yɛapam no afiri ne fie obi da moto bi na wakɔhyɛ bi na wei kura aseɛ wei kura aseɛ de sɛ. Ah. Nti yɛsrɛ mo a wei bɛdi mo nsɛm yi deɛ momma mo nhwɛ nkama. Yɛda wo ase yɛda wo ase. Na ɛda mpɛsɛ meka mepɛ wo namba no na afrɛ no mo ne wadi nkɔmmɔ. Me a? Ah, okay. Me ade anka mede nɔmba bi ma wo. Uh, frɛ 024 no 0548 0546 88 32 87. Obiara a ɔpɛ sɛ ɔne mmeranteɛ hene di nkɔmmɔ biara, ɔmfrɛ 0546 88 32 87. Sompa 93.1. Ae, wofrɛ a wobɛtumi ne mmeranteɛ hene adi nkɔmmɔ. Meda mo ase pii. Abusuafoɔ, yɛde dwumadie no asi ha. Nyankopɔn pɛ a, ɔkyena yɛbɛhyia. Ɔkyena asɛm nso so wɔ hɔ. Ah, na yɛka kyerɛ eh, Wadaroma, wɔn a wɔn annya program no bi antie anhwɛ no, eh, wɔn nkɔ YouTube, YouTube Sompa TV, wɔn bɛnya asɛm no nyinaa mfitiase akɔsi tire, na wɔn nso Nyame yɛ adom a wɔkyena da no yɛnnya ntwaaso yi deɛ, ɛyɛ dɛn a yɛbɛtoa so, nti wɔn anya bi aka. Facebook no nso yɛ Sompa 93.1 FM, ɛna Sompa TV Ghana, Sompa TV Ghana, wokɔ hɔ a wo nsa bɛka. Wopɛ eh, asɛm pɛ nipa dwumadie, producers no ne wɔn adi nkɔmmɔ a, ɛyɛ 0546 88 32 87, 0546 88 32 87, ɛna 0243 58 58 78, 0243 58 58. 78. Yɛda mo ase. Yɛkɔ Sompa app no nso no, mokɔ Google Play Store hɔ a, ɛyɛ Tara One Media dash Sompa FM, nsa bɛka yɛn. Chale, it's drive time today again, and our callers are telling us how they feel about Club Beer. Calling on our number and describe the taste of crisp and refreshing Club Beer. We have a caller on the line. Hello.